Ɔse ɛka da hɔ. Na ɛyɛɛ dɛn? Mepakyɛ mmerɛ a mehyiaa Waidu Ahmed. Waidu Ahmed, okay. Pakyɛ ɔde awareɛ sɛm too m'anim. Okay. Ɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔware me. Mmerɛ mu hɔ a mede dii kan to me maame anim na me sɛ ɔdaabi. Sɛ sɛ me mede to me sɔfo anim na ɔhwɛ mu ma me sɛ awareɛ no a mɛkɔ akɔwura mu no ɛbɛboa me anaa ɛmmoa me. Adɛ wo sɔfo aben? Wo sɔfo aben? Mepakyɛ ɔyɛ ade. Na wohunu adeɛ ho. Patrɔ saa na mehu no. Oh. Nti mede to yɛ sɔfo anim sɛ aberanteɛ bi aba m'abrabɔ mu na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔware me. Na ɔse saa na mese ae na ɔse ɛne saa na ɛteɛ deɛ a ɔbɛbɔ ho mpaeɛ ahwɛ. Nti mehwɛɛ na ɔma me solution biara na mekɔ nso ara kɔka kyerɛ no sɛ sɔfo ɛdeɛ na ɛkɔ. Nti Eh, boy no, Ahmed ne maame baa me maame fie bɛka kyerɛɛ me sɛ ne ba Ahmed se ɔpɛ sɛ ɔne me tena na ɔware me, na aka nneɛma ketewa bi a ɔmpɛ sɛ wɔde yɛ me ho adeɛ. Enti meyɛɛ m'adwene sɛ nka mekɔhaa dan. Enti saa dan no a mekɔhaa no, mengyae na me ne ne ba no mmɛtena na yɛnhwɛ yɛn mmienu sɛ ɛbɛtumi aboa yɛn a, na nka wɔntotɔ nneɛma no a aka no mfa nyɛ me ho adeɛ. Nti ɛmaa me deɛ na meyɛɛ sɛ menkɔ ɛna me maame yɛɛ sɛ mentie na menkɔ na obi a mawo baako deɛ ɛnyɛ obiara na ɛbɛka sɛ ɔbɛware ɔba a wawo baako ɛna metie me That maame. time na wo ba no anya sɛn? Me ba no na afei na ɔwɔ afe. Na ɔba no wɔ Ɔboa na afe bi ɛmmae na mmɛn ho baabiara. Sese me ba no me ba no anya. Na ne ba no nya afe. Wanya afe ne fa sese. Afe na ɔnya afe ne fa na ne ba no na ɔnya nya afe. Na ɔwɔ sɛn? Me nsam na ɔbɛnya afe no. Wo nsam na ɔbɛnya afe? Ɛɛ. Ɔnti wo ware no wohu sɛ ɔkuta baby? Me me hui paa. Sɛ ɔkuta baby. Mm, nti na ɔba no wɔ sɛn? Me ba no ɛmmerɛ a me se afe ɛna na me ba no wɔ. Ɛmmerɛ a ɔne me nanteeɛ no, ɛmmerɛ a ɔne, 8 months sɛ ɔne me nanteeɛ na na awareɛ no hyɛ aseɛ. Yɛ yɛ nanteeɛ afe mae. Me ne no nyaa afe. Nti mmerɛ a mede too sɔfo no anim a nhyehyɛeɛ no ɛbɛto no ɔkaa sɛ memfa boy no mbra ɛwɔ fie. Nti mebɛka kyerɛɛ boy no sɛ, Waidu, woyɛɛ sɛ ɔwɔ sɛ woba abɛware no na wo ho nsoeɛ, na sika. Na na bɛrima no a ɔne wo woo 8 months no na ɔno ɛ? Bɛrima no maame se mammɛtena ne nkyɛn anwo nti ɔmma menware ne ba no, ɛna mede abɔfra no baa me kurom. Nti mede baeɛ no ara na mede bɛhyiaa Waidu no. Akwadaa no yɛ 8 months no? Na ɛɛ akwadaa no yɛ. Ɔbɛtwa ntorɔ sɛ boy no se ɔde no bɛgye sikaduro, ɔboa, ɔtwa ntorɔ na ato boy no so. Ɛno deɛ ɛhɔ nyɛ w'asɛm na waka kyerɛ me sɛ metwa wa ma metwa kontompo akyerɛ wo. Ɛhɔ nyɛ because ɛhɔ na meyɛ m'akwantu na makɔbɔ me bra. Mebɛka kyerɛ wo ɛno nso sɛ nka w'asɛm ho. Nka w'asɛm sɛ ɛno no na wɔde consider Dabi wo o, ɛnyɛ ɛno na ɔde consider me because me mewɔ mewɔ makɔfa makɔnyem na maame no sɛ ɔmpene ɛma me ɛnware ne ba. Ɛhɛ but wo bɛka kyerɛ no sɛ boy no sɛ ɔde wo kɔgye sikaduro nti ɔhuu mmɔbɔ sɛ ɔmpɛ sɛ yɛde Ɔmaame wo nea gye ɔmu sɛ ɔmaame sɛ asɛm na meka no Awareɛ no ɔboa. saa tam na mefiri mu dadaada o ansa na barima yi bɛhu me. Wo firi mu na wo ba no wɔ sɛn? Na me me ba no mefiri hɔ na me ba no wɔ 4 months ɛna mede no firii hɔ nti me bae bɛtenaa kurom hɔ bɛyɛ 4 months kaa ho ansa na Waidu Ahmed no bɛhu me sɛ ɔbɛ sɛ ɔware me. Enti, seesei deɛ ɔne maame bɛsrɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ me ne ne ba no tena no, amunum hɔ ara mesesaa me nneɛma de kɔeɛ sɛ ɔse menyaa me dan ne hann na memmɛtena na wɔmmɛware me. Enti mede too yɛn sɔfo maame anim na ɔse daabi, ɛnyɛ ne saa. Na ɛyɛ mprantweɛ deɛ wɔn wɔmfoa so saa. Enti ɛnu nkwa sɛ nka mesesa me nneɛma de kɔtena barima no so. Enti saa na ɛteɛ deɛ a, ɔnyɛ me ho adeɛ. Ɛna mebisaa boy no sɛ sesei ɔse ɔpɛ sɛ ɔware me na n'ahoboa aduru sɛn? Ɛna ɔse ɔkuta 15 million. Ee, woboa. Ɛyɛ 10 15 million. Meme million. ka sɛ 10 million. 10 million, Ɔse that 10. thousand Ghana Meme cedis. ka sɛ 10 million no, 10 million na meme ka. Meme ka Thousand kyerɛ Ghana sɛ, cedis. ɛhɛn, meme ka kyerɛ sɛ saa ayi no a aba no. Meme ɛhɔ no meme ka kyerɛ sɛ ayeforɔ no menyɛ dɛn? Menyɛ biem. Ee, Ɛfiri sɛ ɔboa da ma mema ma wo kɔgye ma adeɛ. waboa ma ma Mema ma wo me ma kɔgye adeɛ. menkyerɛkyerɛ mu Adeɛ no nkyerɛ no ɔmaame na ɔboa. ɛgyeeɛ. Ɔmaame na kɔgye ɛyɛ mo ana mema ɔmaame kɔgyeeɛ. Nti ɔmaame gyeeɛ no, Ɔboa ma ma ɔmaame yɛnkyerɛkyerɛ asɛm ɔmaame no kɔkɔ nwie. gyeeɛ no, ana Ɔboa meka nsɛm kyerɛ na no sɛ ɔka no ɔboa. ɔmaame Ɔboa. kɔgyeeɛ no, ana meka kyerɛ no sɛ sɛ saa na ɔka deɛ deɛ a ɔmaame ɛmo no Saa yɛ 30 tam cedis. Nti 30 cedis no na me meyɛ sɛ sɛ na wototɔ ntoma bi. Nti me wei meka kyerɛ nyinaa. sɛ ntoma no menya sika no bum ɛnyɛ dɛn ɛmma wo. Nti sɛ wode wogye a na Ntoma a mode bɛyɛ dɛn? ɔde bɛware no. Anti Wɔde bɛwa na ɛmo ɛhɛn no nso so mode yɛ dɛn? ɛmo no ɔno gye sɛ ɔno ba fie no abɛyɛ dɛn? Ɔba fie ano ano a nti Wei ɔmaame nyinaa ɛna ani ɔbɛgyeeɛ. hwɛ he. Nti ɔmaame bɛgyeeɛ ɔmaame gye maa no no ɛna ɔbaa hɔ. Nti wobaeɛ na aka kyerɛ me sɛ Nyabotrɛ, wobɛkasa bi na mese ɔka asɛm no ɛnyɛ a na ɔdeɛ. Wate wa challenge no na watwɛn na na. Ɔsɛ asɛm na ɔka Ah, ɔde ma nwan ɔpɛ sɛ mepɛ ɔbɛka sɛ deɛ mesi ɛhyɛ mu. point no so Na bɔ ɔno si nso de point na point point na mehia. ɛna mehia. Baabi a ɔde nwan no. Aha, Round enti about no. dabi sɔfo maame no yɛ sɛ dwama ɛyi no nyɛ no nti no ɛne boy ne mmra boy no ka sɛ ɔwɔ 15 million na ɔsɛ ɛne sɛ saa na 10 ɛteɛ million, deɛ nka a 15 okay million. 10 million ɛna wo so wowɔ nti 10 million no deɛ ɔbɛboa wo nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ bosea deɛ a Na ɔbɛtumi am saa wo sɔfo maame na ɔka sɛ ɛyi wo na aka kyerɛ bɛrima yi sɛ mo asɔre deɛ mo obi ware a sɔfo maame ɛ asɔre no boa no. Sɔfo maame no na ɛka kyerɛ me sɛ ɔno ɔboa nkurɔfoɔ ma ɔmo ware. Ɛwɔ kwan ɔboa nkurɔfoɔ ma ɔmo Ma ɔmo ware wɔ ware asɔre mu. ɛwɔ asɔre no mu. Dɛn na ɔyɛ? Like ɔbɛma wo sika. Ɛdɛn sika? Na sika a wode bɛware ebia wonni bi a ɔbɛma wo sika sɛ nea Ɛɛ gye. asɔre no din de sɛ na menkɔ mentwɔtwerɛ Wise afiafoɔ mmarima din. Wise Way Baptist. Huh? Wise Way Baptist. Wa Wise Way Baptist. Baptist. Patron. Nti mmerɛ a ɔkaa saa na sɔfo maame no sɛ ɛnna why do wo so wɔ sika no deɛ a. Ɔtɔbɔ ɛwɔ fa he. Ɛwɔ Bɔmpata. Ɛhe fa Bɔmpata Asante Akyem. Asante Akyem. Wise Way Baptist. Is it Baptist or Baptist? Baptist. Sɛ Baptist o sɛ. Okay. Asɔre no mɛ mɛ Bɔmpata Asante Akyem. Oh mɛ mɛkɔ bi dodo. Mi asɛ mi firi Bogu. Mɛ ɛne dwa so. Nti mɛkɔ asɔre no bi. Sɔ sɔ maame bɛ ma sika ma ade aware. Ade aware ɔsɛ ɔbɔne nyɛ nti no saa adeɛ no deɛ ɔnfoa so ɔbɛboa ma awareɛ akɔ so wonya wo ho kani na apɛ sɛ ɔware deɛ okay to boy ɔbɛboa. Yɛnkɔ na ɛyɛ dɛn. Nti ɔkaa saa na sɔfo maame no yɛɛ sɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a fa sika no a wo so wowɔ no fa hyia me na me nso mede kawa no bɛhyia mo wɔ asɔre dɛm hɔ. Nti Kwasiada no yɛkɔ asɔre ma ɔde kawa no hyiaa yɛn. Ɛdɛn kawa? Kawa no a yɛde bɛyɛ awareɛ no. Nti ɔyɛɛ na ɔbisaa Na na Ahmed. moayɛ counseling awie? Yɛankɔ council. Moanyɛ counseling? Saturday na yɛkɔhuu sɔfo maame no, ne Kwasiada na ɔde kawa no brɛɛ yɛn wɔ asɔredɛm hɔ. Sɔfo maame na ɛkɔtɔɔ kawa no brɛɛ Ɔde mo? kawa, Na wayɛ ɔde dɛn wɔ kawa wo no side? nyinaa deɛ ɔde. Obi ani hɔ nom sɛ me wɔn frɛ me to bɛyɛ four times. Okay. Wo gay na wankasa na Ɔboa, abɛfrɛ me sɛ mama sɔfoɔ me ne se frɛ me. wɔboa. Mama so ɔdi so ɔdi atoro a sɔfoɔ no Me se mɛtumi de ne wɔboa. namba ma mo na mo mfrɛ no. Me se wɔboa. Ɔdi wɔn frɛ me bɛyɛ Maame four se times. Bie ni hɔ wɔboa, a meyɛ abɛɛmoa dɛ ne boa. mekɔɛ. Ɔnka Eti nokorɛ. ɛtoa so bɛyɛ three times na wo ankasa wokɔ mo ba mo kɔ mpae mo wuku ada. Eti mo yɛ na ase sɔfoɔ no se menhyia mo. Na mo nka saa asɛm nti na me mempɛ sɛ mɛkɔ nti mo mo pɔn asɔre Sunday no ana me na me gyina efie bi nkyɛn wɔ mo hɔ nom ana meka ka kyerɛ wo sɛ meka kyerɛ wo sɛ wo se sɔfoɔ no se me mmra deɛ deɛ a menim asɛm korɔ nti ɛna na ma me mmra ana mekɔɔ hɔ nom nti mekɔɛ no wɔn de me tena hɔ nti me kura na sɛ wɔn mo pɔn asɔre nti na mempɛ sɛ mɛkɔ saa asɔre Na wo mɛwura nkɔ hɔ asɔre? me me mekɔ Muslim bɛ mɛ sɛ menhɛ da nkɔ Wo Muslim so nkɔ? Ne menhyɛ da nkɔ Adamu sa. Nti ɔkaa saa na me mempɛ sɛ mɛkɔ asɔredan mu hɔ. Ana me deɛ megyina hɔ na ɔmo frɛ me. Nti ɔmo frɛ me no, ana mekɔɛ na mekɔ tenaa ase. Nti metena ase no na maame no busa me. Nti ɔbusa me no na ɔwieɛ no na ɔde me kɔɔ ne kun hɔ nom na meyɛ nam so sika no deɛ nka mɛyɛ dɛn menya ama no. Bɛyɛ saa sika no me nso mede kɔ kɔyɛ ade nti hɔ no me meka kyerɛ sɛ awareɛ no menyɛ dɛn menwale biom. Mama wɔboa. Me ma Maame mefa pakyɛ sɔfoɔ no sɛ ɔyɛ wɔboa. akyinya ma mefa Mese sɔfoɔ no namba ma. wɔboa. Sɔfo Ma mefa maame no sɔfoɔ no ɔsɛ namba ɔyɛ ma. mɛtumi afrɛ no ɔboa. Ma mefa sɔfoɔ no namba ma Ɔboa na me frɛ mene no. da ne ɛkɔtena asɛm Kwasiada na ɔde kawa ne baeɛ yɛma yɛsusuu yɛ wɔ asɔre dan mu Ana hɔ. mekyɛ Aha, sɛ nti mimi nda na ɔkɔhu sɔfo no kɔte da na Ɛna mo ɔde ware. kawa ne baeɛ dabi ɔde kawa ne baeɛ sɛ ɔde nneɛma bɛba. Ɔse mese Kwasiada Kwasiada Meme fɔɔ so, maa fɔɔ so no, ɔno na ɛkaayɛ, ɔno na ɛkaayɛ, na mɛfɔ so bia, wɔn na wokaa sɛ wɔ 15 million, ntwa ntorɔ, wo na so wɔ 15 million, ma no dendenden, mese me me ntumi ne ma ne ɔnka nokorɛ, abɛmoa wei ɔnka nokorɛ, mese wɔnka nokorɛ, me mede bɛduru akyire. Tobo tobo so yɛ yɛnkɔ asɛm Enti ma ɔde kawa no bae na ɔse yɛnsusu. Nti yɛsusu wie Hwan na na ɔse monsusu? sɔfo maame no. Na sɔfo maame onim nsa na onim aberanteɛ so nsa. Wɔtɔn kawa, tɔn jewelry, wɔtɔn nneɛma bebree, awareɛ ho nneɛma nyinaa wɔfa. Hey! Awareɛ ho nneɛma nyinaa. Na ne kunu nso yɛ Hey! MC. Wo ba no koraa teɛ mu bi. Hey! Ne kunu no nso yɛ MC. Ne kunu nso yɛ MC. MC. Eti wɔyɛɛ yɛsusu yɛ no. Wote asɔre no di de sɛn? Wise way. Wise way deɛ? Battles. Battles. Oh, the last one na bɛ ne kunu yɛ MC wɔ asɔre. Ɔyɛ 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 ayeforo ɔyɛ MC. Nti wɔ charge. Wɔ charge. Ɔyɛ MC ma wɔ charge. Patro ayi. Ɔbɔ wɔn charge. Ɔno owia owia na sɛ owie wie no. Me patro yɛ n'adwuma a wɔyɛ. Na de na wɔde ama no ɔboa. Wɔ charge. Ɔno wayɛ ne sɛ wayɛ ne saa sɛ asɔre ni. Na wo yɛ kramoni. Woyɛ kramoni ɛyɛ dɛ na akɔma. Dabi ɔno ne me saa yi na ayɛ no wɔn charge wɔn charge wɔka so ɔcharge. Masɔre nipa ne mɛ ɔsɔ ɔngye mi sika. Masɔre nipa ne mɛ ɔsɔ ɔngye mi sika nko ɔyɛ akyɛ mɛ nso ɔsɛ ɔbɛgye mi hundred cedis ɛno kora yɛ sɔfo maame na eyi hyɛ envelope mu sɛ ɔde kɔma papa. Ɛna dɛ ɔfiri na mo nyaeɛ no ɛkɔdi ma mama ka wasɛm no ma me na sɛ woko ntɔkwa sɛ woyɛ ama awerɛ firi asɛm aberanteɛ no wɔnka n'ano ntu na menkyerɛkyerɛ mu ɛnea woka no anyɛ nokorɛ deɛ wɔ right sɛ ɔsɛ wɔba mu ɔnso woka no anyɛ nti mepakyɛ ma yɛ susu kawa no ɛna ɔyɛɛ sɛ waidu sika no aka sɛ ɔde bɛba no ɛwɔ yi ɛna ɔso ne papa agye sika no na ɔsɛ ɛnɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔngye sika no ɛmmra Nti ɔyɛɛ no ɔsɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a sika no a ɔno bɛde bɛboa yɛn no date a ɔbɛtumi de ama yɛn yɛ aka 2 weeks, that was 26 June, ɛna ɔbɛtumi aboa yɛn ama awareɛ no akɔ so, nti yɛnkɔbɔ yɛn abusuafoɔ amaneɛ. Nti yɛnkɔ, nti mekɔɛ na mekɔbɔɔ m'abusuafoɔ amaneɛ. Boy no kɔɔeɛ no, ɔkɔbɔɔ n'abusuafoɔ amaneɛ na ɔmo sɛ why do bɛware na wowɔ sika a ɔde ware, nti ɔno koraa wanka nkyerɛ ɔmaame sɛ mese wanka nkyerɛ ɔmaame sɛ Maame mu asɛ wo. Wadu anka nkyɛn ne maame sɛ ɔno na ne. Hwan na kaa sɛ Wadu bɛware wɔwɔ sika ɔde bɛware? Maame mu na yɛn fɛ nipa korɔ no. Abusuafoɔ no se Wadu. Abusuani bɛn? Ne maame kumaa se Wadu. Ɔka kyerɛ wo. Ɔka kyerɛ me. Maame kumaa bɛn na ofie hɔ? Maame kumaa wɔ ne maame mu maame mu wɔ hɔ nom me maame ɛna ɛyɛ ketewa wɔ hɔ nom maame kumaa bi. Wadu wɔ how many years? Mepatwa mo wɔ 32. Ɛna nso wɔ sɛn? Mewɔ 25. Maame maame na ɛyɛ Enti ketewa. boy no anka ankyerɛ ne maame sɛ ebia asɔfo maame na ɛyɛ dɛn, ɔreboa no. Enti akyire no a me mebɔɔ me maame mu amaneɛ no, ɛna asɔfo maame ka kyerɛɛ me sɛ menkɔbɔ me papa amaneɛ sɛ merebɛware. Nti mekɔbɔɔ me papa amaneɛ, me papa se adɛn mɛtutu akokɔ ho de akyerɛ no because ɛsɛ sɛ ɔno na ɛhyɛ Wo date. papa yɛ right. Ɔsɛ sɛ ɔno na ɛhyɛ Wɔnim date. amammerɛ. Ɛsɛ sɛ ɔno na ɛhyɛ date, ɛnyɛ sɛ yɛn na yɛde bɛhyɛ Asɔfo date de maamefoɔ abrɛ bi no. aba. Ɛsɛ sɛ yɛn na yɛhyɛ date, ɔno na ɛhyɛ date, ɛnyɛ sɔfo maame na ɛsɛ sɛ ɔhyɛ date. Nti mekɔka kyerɛɛ sɔfo maame na sɔfo maame sɛ ɛnneɛ yɛntwa no mbɔ na me maame mu nkɔpɛ o. Montwa wo papa mo mmɔ? Mbɔ. Ɛno ase kyɛ sɛn? Sɛ ɔme asekyɛ me papa wanhwɛ me nti no yɛkɔka kyerɛɛ no ɔse ɔngye awareɛ na ɔmo sɛ nɛ saa na ɛteɛ deɛ yɛntwa no mbɔ na me maame mpɛ obi. Yɛntwa no mmɔ no ase kyɛ sɛn? Ah, ɔse yɛntwa no mbɔ. Na wo na wote ase sɛn? Yɛ ɛkyɛ sɛ wonyini mfiri mu. Yɛnyini mfiri mu. Ɛno na mesɛ pɛ sɛ ɔba fam to my level. Mepatwo yo. Enti me me maame nso kɔpɛɛ obi bɛtenaa awareɛ no mu. Sɛ wo papa? Me papa. Woyo, woyo, ala yɛ aka o. Enti Waidu de too n'abusuafoɔ anim sɛ ɔbɛware na wɔn se date no a Waidu de aba no ɛbɛn. Ɛbɛn dodo. Enti saa na ɛteɛ deɛ wɔde 2 weeks ayɛ dɛn aka ho yɛmfa mmoaboa yɛn ho. Enti nneɛma no nyinaa bae, awareɛ no ho nneɛma Ɛdeɛn no. nneɛma ne nneɛma? Ɛɛ ntoma a yɛde bɛpempa, me maame ntoma, me papa ntoma, bag, kawa. Hwan na ɛtotɔeɛ? Sɔfo maame no na ɔde ne nyinaa baeɛ. Ɛna ɔde pepa too ho nti. Ɛɛ fiafo mmarima mo so awadeɛ ei, mo nsa line mmra oo, na awadeɛ donkomi ɛwɔ wise way. Sɔfo maame no na ɛtotɔɔ papa ntoma. Ɛtotɔɔ Ɔtɔɔ maame biribiara. ntoma, ɔtɔɔ wo so wo deɛ. Mepatwo you. Wɔwie o. Enti ɛbɛduruu tam no a date no rebɛn no na ɔfrɛɛ abarimaa no sɛ ɔmfa sika no a ɔkaa sɛ ɔde bɛba no Thousand no. mmra na yɛnhu deɛ yɛde bɛyɛ. Na abarimaa no kyerɛɛ no sɛ ɔnnya sika no. Enti ma sɔfo maame frɛɛ me sɛ ɔno nso akɔfa nneɛma abɛgu store mu. Enti saa sika no a ɔkaa sɛ ɔde bɛboa, ɛso ate. Enti sɛ mɛtumi aboa no a, anka memma no sika na yɛyɛ program no wie a, na wayi me 5 million no de ama me. Enti 5 million nso na mede maa sɔfo maame sɛ nka yɛyɛ wie a, na ɔyɛɛ sɛ ɔnka nkyerɛ abarimaa no sɛ maboa no. But deɛ mehu yɛ ara ne sɛ waboa, wa, wa, waka kyerɛ abarimaa no sɛ me mede 5 million de aba abɛsɔ sika no so sɛ ɔmfa nyɛ me ho adeɛ. Nti ɛmaa abarimaa no ba abɛka kyerɛ me sɛ, ah, ɛsɛ sɛ wo na aba abɛware me. Ɛna mekaa sɛ, ah, adɛn? Nti awareɛ no akyi no nyinaa no, ɛka bae. Bɛɛ. Ada, monya sika sɛn? Wɔde 36 million na ɛyɛɛ ayeforɔ no ɛmaa yɛn. Ayi, sɔfo maame de invest 36 million wɔ wɔn awareɛ no mu. Mepatwa. Na monya sɛn? Yɛnyaa 27. Oh, okay. Mokɔ anim. Nti ka sɛn na ɛbaeɛ? Nti ɛka a ɛbɛdaa hɔ yɛ 1001, 11 million. Ah, okay, 1001. Okay. Nti boy no, mmerɛ a yɛware wieɛ na ɛkɔtena efie hɔ no, na meyɛ boy ne fie no, na meyɛ m'adwene sɛ ɛsɛ sɛ waware me nti ɛsɛ sɛ yɛte yɛn ho. Boy ne maame sɛ ɔnte aseɛ ma ne ba ntu mfiri fie hɔ because ɛdan si hɔ. Nti me meka. Na adɛn nti na apɛ sɛ ɔte wo ho? Because ɛɛ nneɛma a na ɛkɔ so wɔ fie hɔ no ma na meka sɛ Like ɛdɛn nneɛma? Me awareɛ no wieɛ no a yɛkɔ tena fie hɔ no, maame no mmom na ɛnoa aduane na ɔde aba. Nti ɔba a meka kyerɛɛ no sɛ Ɔkasa a sesei no ɔboa. waware Ɔkasa a nti ɛnu ɔboa. kwan sɛ wɔde Ɔmpɛ sɛ aduane kyɛ ba. sɛ me nsa bɛtɔ maame aduane mpo koraa. Mepakyɛ wonnim ne kurom? Mepakyɛ yɛn nyinaa yɛfiri kuro baako mu. Wɔ wɔ wɔkɔ Kremo? Mepakyɛ mehu sɛ mehu sɛ wɔkɔ asɔre. Maame no wɔ wɔkɔ ɔfrɛ Maame no Nyame? nso mehu sɛ ɔfrɛ Nyame. Na mpakyɛ woyi chop money ma wo maame? Me maame, sɛ ɔhu sɛ mema me maame sika, bɛɛ sɛ ɔhu sɛ mema me maame sika koraa no a, na ada ne asɛm, ɔne me ko ho, sɛ adɛn nti na mama me maame sika, ɔhu sɛ me maame yɛ Na didi adɛn na koraa wo maame yɛ aduane ma no? Sɛ, ɛnyɛ sɛ ɔyɛ aduane Wɔyɛ ma no, aduane bra mede ne bɛɛmoa sika ma no. no, bɛɛ so ɔhu sɛ me maame ama me aduane koraa, me maame didi na sɛ ɔma me aduane bi sɛ menni a, ada ne asɛm. Ɛɛ, na woaware, Ɔ, adɛn nti na ɔsɛ ɔkɔdi wo maame aduane? Me maame aduane, nyɛ sɛ da biara na mekɔkɔdi o, sɛ in case sɛ sɛ ebia mekɔ na sɛ sɛ ebia ɔredidi a, Ɔboa de na da madi. biara ɔde ba. Enti sɛ Maame ɔde, ne sɛ noa ɛda a bɛ wɔammɔ nsuo fufuo no, tɔ koraa wopɛ no a wopɛ maame ne fufuo, noa de ba. wopɛ Nti ɛno na fufuo. meka kyerɛ wo sɛ aduane no a sɛdeɛ wose yɛ no woaware no ebi wɔ ha na watwe me deɛ asi nkyɛn na wapia Wɔboa. ɔmaame deɛ asi Wɔboa. na wadi. Nti ɔdi W'aduane wie a nyɛ w'aduane nyɛ dɛ ɛɛ anaa? me Wɔboa. menim sɛ ebia Saa ɛnyɛ asɛm ne no a dɛ wɔka no deɛ nyinaa a ba ho mese kura ni ɛyɛ oo. nokorɛ. Ɛno na ɛma mekaa sɛ a deɛ wɔreyɛ no awareɛ no m'ani ngye ho. Ɛna wantu a boro na ɔbo. Hwɛ. Wantu a na ne bo afu na ɔboro nti asɛm no kɔdaa police station. Sesei mekasa yi apolisifoɔ rehwehwɛ no. Polisifoɔ rehwehwɛ me. Apolisifoɔ rehwɛ no. Polisifoɔ rehwehwɛ me. N'asɛm da police Asɛm no a station. wɔka no, asɛm no a wɔka no, mama, eh, ma, So mɛtumi ɔbɔ akyerɛ na obi. ɛyɛ dɛn na wo ɛyi wo wo suitcase kɔdii sɔfo maame hɔ? Mepakyɛw, deɛ ɛkɔdi hɔ nsɛ ɔse sesei no five mil eh, ten mil 11 million na ɛwɔ hɔ no me me five million na mede brɛ no ɔde ate nti memfa bag ne ne agya ntoma no ɛne me maame ntoma no mmerɛ no na meka sɛ me maame deɛ no wapam. Na wo so wopere ɛ ɛ ɛ ntoma a ɛda ka so wode mmirika kɔfa. Because ɔse sika no ɔkɔgyee wɔ baabi nti ɔmo nso dan ne ka. Aha na agya ntoma wo me wo so papa ma wabɔ wabɔ no adi na adɛn nti na ɛwɔ sɛ wode ntoma ba. Ntoma no da hɔ na ɔde ɔbɛtena awareɛ no gyee sika pɛ wamfa ntoma no. Deɛ ɔbɛtena awareɛ ɔyɛ busuani ɔyɛ hwan busuani na wɔfa no ɔgyee sika adɛn nti na ɔsɛ ɔgye. Wɔgye wɔn na hwɛ no sukuu. Mmɔdeammɔ. Nti sɛ sɛ ɔka bra w'anim bra w'anim. Ɔka kyerɛ me sɛ ntoma no ne baage no mhm. memfa mmerɛ ne baage deɛ he ɛyi suitcase mpatwa na kyerɛ sɛ ka ne so ɛnte mhm. na kyerɛ sɛ wɔhu sɛ sɛ aka na aka sɛ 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 aka 1 million 1 million ɛna ɔda me ka sɛ sɛ mamfa no ɔba abɛgye 100 Ghana cedis mpatwa Ɛno nti. Nti hundred Ghana cedis na wagye suitcase no? Mepakyɛw, wagye. Ɛna deɛ nti a ɛmaa me nso mede kɔɔeɛ ne sɛ, boy no maame bɛka kyerɛɛ me sɛ ne ba ho nso awareɛ, ɛna me maware no, nti saa na ɛteɛ deɛ, ka no a aba no, ɔmma ne ba no ntua, nti mentua. Nti ɛno nso maa me nso meyɛɛ dɛn, mede nneɛma no kɔɔe sɛ mempɛ ka biara. Na nneɛma no a wode kɔɔeɛ ne ka no, deɛ he na ɛso? Sese wɔno gyee me 5 million ɛna ɛyi nneɛma no nso ɛkɔsii 4 million, nti ɛkɔkaa ho a nine, ɛna asɔre nso bɔɔ me afɔdeɛ, ɛno nso 1 million, ɛna ɛno nso ɔfa kaa ho. 10. 10. Nti kyɛ sɛ wɔaware aware mpakyɛ yɛ kom na menka masɛm aware aware no woanya hwee wɔ Mepakyɛ, manya hwee. Wadɔfoɔ no ɛbae woanya mfasoɔ Manya biara. hwee. Masa ana pa adeɛfoɔ saa. Ɛne sɛ asɛm no wɔn pɛ sɛ wɔbɛmia no ano ama maka nokorɛ no a ɛwɔ mu no. Me me ayi ne ɛba no foforɔ no ana saa tam wo ne me ko ho sɛ ɛfa ɛmo no deɛ no a mekɔ kaeɛ no wo ne me ko ho ɛti wo ne me koeɛ no ana woyɛ na obi adwuma wɔ me hɔ nti onipa korɔ no de sika brɛ me. Adwuma bɛn na ayɛ? Meyɛ kapenta ni ɛti wɔde sika no brɛ me no ana meyɛ sɛ wo sisi nkyina nkye a mefa sika no ma anyɛ dɛn nkonkotua mo wura ne Adehyema ma ma menka wo sɛ brɛ nhyira 104.5 bra yɛn Facebook hɔ na bra na sisi awareɛ asɔre bi aba wonni sika koraa a yɛbɛ invest wɔ awareɛ mu. Ring a wobɛhyɛ koraa yɛde bɛma wo. Yɛbɛma wo atade, yɛbɛma wo tie, woyɛ ɔbaa wo kente, wo lace, wo suitcase, ntoma a yɛde bɛgu mu, gya ntoma, nna ntoma, ne nyinaa yɛbɛde bɛma wo bam. Ewie a drinks a wobɛkyɛ ama adɔfoɔ, meat pie ne nyinaa. Nti mo a moaso awareɛ no a mo ho nso no, atwa ɛno ara ne sɛ woma wo nsa so mafa Yesu abɔ me bo. Momma me ba Kwasi Nyarko nnwom no ma me. Mafa Yesu abɔ me bo. Na kyerɛ sɛ yɛayɛ w'ayeforɔ de ama wo. Ɛyɛ nhyira nko ara ne ɔbra nko ara ɛna abɛnya saa platform wei a awareɛ free. Hey, the marriage has collapsed o. Mpakyɛ yɛnkɔ. Nti ɔyɛeɛ a ɔkɔgyee mo no, ɔmaame na ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmaame nye. Nti ɔka kyerɛɛ no saa no na ɔmaame. Ɛmo no wɔde yɛ dɛn? Ɔso ɔba abɛnoa nti me deɛ me hɔ no. Ɔba abɛnoa sɛ ayeforɔ no ase? Daabi, ɔbɛnoa adi. Yɛnhwɛ ayeforɔ no asɛm na ɔbɛnoa adi. Sɛ ɛno na ɛnam ho maa saa asɛm wei nyina kɔbaeɛ no nti wo maame gyee ɛmo no ana wobaeɛ na wose saa week no na me yɛkɔ adwuma ne yɛntua yɛka yɛtua yɛka week week nti wobaeɛ no na ase kyinkyina memfa sika no nyɛ dɛn ɛma wo na fa kɔma no na meyɛ sɛ na mmom yɛnyɛ dɛn yɛntua yɛka nti meka kyerɛ wo sɛ mekɔ master na mene ne yɛ adwuma no hɔ akɔ akɔgye sika no aba nti mekɔɛ no master no nni hɔ nti mamfa sika no amma wo saa week no. Nti week no san soeɛ no, ɛna ɔse memfa sika no nyinaa ma wo na fa kɔkɔtua. Ɛna me a mese obi de sika bi ayɛ dɛn abrɛ me, bɛ Ma mentumi mfa asɛm ne a nyinaa. ɔka no, ɛmbɛn ayeforɔ Meyɛ no na wɔ mese, mea baabiara. ɛnam Asɛm ɛno a so, ɔka no, ɛnam ɛnam ɛno wɔ so, ɔn sɛ ɛno deɛ mmerɛ ɔmpɛ a sɛ mɛka. awareɛ no Ɔɔbu nhyehyɛeɛ agu so, ɔpɛ baeɛ sɛ no, medeɛ ɛnyɛ mɛka, nanso ɛnyɛ no. mentwe m'ano ma no mu nsu Ɛno da. deɛ, ɛnyɛ ɛno Mentwe koraa m'ano nka ma no awareɛ no. nkata Ɛno saa nso asɛm no bɛgye so da. atom sɛ wotwa ntorɔ wɔ sɛ Menkata, mewɔ menkata sika. so ma ɛma ne Daabi, menyɛ ɛhɔ saa no a no woka da. no, ɛnyɛ awareɛ Mpakyɛ, asɛm. mpakyɛ, mpakyɛ, ma, ma ne nkasa, wama Eti, kwan ma wakasa. woyɛeɛ a mede ɛmo, ɛɛ, wei sei no, saa 50 cedis no maa wo sɛ, saa deɛ deɛ a, gye na fa 20 cedis yɛ dɛn? Ɛkɔkɔma, ɛkɔkɔma ɛmu wura no a woka no. Ɛmu wura no wode kɔkɔma no a, na kyerɛ sɛ aka 10 cedis, wose mo no yɛ 30 cedis. Nti woyɛɛ na meka kyerɛ wo sɛ saa deɛ a, mede ma wo a, na week no ɔba a, na mede 10 cedis no ayɛ dɛn? Ama wo, na wode akɔ akɔyɛ. Eti hɔ a na mede 50 cedis no hyɛɛ wo nsa. Nti mede hyɛɛ wo nsa no, na wo sɛ wonyɛ dɛn? Wonte, wonte aseɛ. Kyinkyin akye a wode wei no kɔ na, me koraa agorɔ a na medi na mesɔɔ nsa sei na meyɛ na mese ya, wei deɛ mesrɛ wo a, fa 50, ɛɛ, 20 Ghana no a aka no, ɛyɛ dɛn? Ɛma me na memfa nkɔkɔyɛ nipa korɔ adwuma. Na ɛsi a nipa no ba ɛsi ano nso ka sɛ manyɛ adwuma no a, ɔnte aseɛ. Nti saa deɛ deɛ a, fa ma me. Ɛna mekaa asɛm sei kyerɛ wo. Nti mesɔɔ wo nsa sei no, hɔ a na wode wo se sii ma ha, ɛna wokaeɛ. Nti woka, wodi kan kaa hanom, ɛntwe, ɛna wosan yiiɛ na wosan de bɛsii ha. Nti hɔ na meba bɛka kyerɛɛ wo maame sɛ, adeɛ sei ne sei ne sei na wayɛ dɛn? Wo ba no ayɛ. Nti ɛna wo maame, nti me koraa deɛ metwaa so ɛna mebaa fie. Nti mebaa fie, mede sika no nyinaa maa, ɛyɛ dɛn, ɛma ɛmo ne sika no ne wo de sika nyinaa maa wo maame, sɛ wo maame mfa ma wo. Ɛna me deɛ megyaa hɔ no na mebaa fie. Nti na mehyɛ dɛm na mehwɛ sɛ ɔne wo maame baeɛ na wɔbɛfrɛɛ me. Wɔfrɛɛ me na mekɔeɛ na wɔse wobɛdwan atoa ɛna me nana mo nyinaa te hɔ ɛna modwan toa na medɛ meka kyerɛ wɔn sɛ me ne wo nni asɛm biara bɛ ade no a woyɛeɛ no ɛna ɛhyee me nti na ɛmaa mekaa saa asɛm no nti medɛ me ne wo nni asɛm biara ɛna metwaa soɔ nti matwa so medɛ mewɔ hɔ nom ah yɛwale wieɛ na ntɔkwa ɔkyena ntɔkwa. Na adɛn na wokɔ ware ɔbaa na woamfa torɔ Ma sɛ meka ba nti wode tie nti me meyɛɛ no Ah, na ayeforɔ no wo sɛ woware wie ɛna ntɔkwa kyena Ana me nso mekyerɛ sɛ mepɛ. sɛdeɛ nam so maa ne ba no na me nso mekyerɛ no nti wɔyɛɛ no wɔse ayeforɔ no ɛbaeɛ a mekaa sɛ saa sika no menyɛ dɛn nipa no a mede maa no no ɔno ayi so nti mentumi nyɛ dɛn ɛnyɛ ade nti bɛtumi a wɔn yɛ ngyae ana wode me kɔɔ sɔfoɔ no anim me meka kyerɛ sɛ sɛ ayeforɔ no wɔfɔɔ so meɛ ɛka sɛ yɛyɛ a menyɛ nti wɔnyae Nti wɔfɔse wo. Ah, ɛfɔs Me ma wo. ɔ ba Mɛtumi ma de ma papa no ɔboa naba. Wode me kɔɔ manfɔɔso mpanin, wode me no kɔɔ sɔfoɔ no mama anim. menka Ɛma ma sɔfoɔ no menka ka kyerɛɛ me m'asɛm sɛ, bi sɔfoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ me manfɔɔso no mmom mese sɛ menyɛ ade no deɛ deɛ a, ɔmo de me bɛkɔ police station wei anaasɛ nyina ɔmo de ma me bɛkɔ wei papa sei. na ka kyerɛ Sɔfoɔ no ɔmfrɛ ne ne yere, sɔfo no medɔ Nyame, me menka nsie sɛ me me sɛ me mese menyɛ no ma mo a moatɔ nneɛma na sɛ me mese menyɛ ayeforɔ no deɛ deɛ a, ɔmo de me bɛkɔ police station anaasɛ ɔmo de me bɛkɔ court. Mɛtumi de papa no number ama wo seesei a, na frɛ no na bisa no saa asɛm no a ɔka no. Wɔyɔ! Sɛ me mese sɛ menya ayeforɔ no deɛ deɛ a, Wonya enti ayeforɔ no a, ɛde wo wobɛkɔ wo da police hɔ nom, station. wo na wo da hɔ. Ɛna menyane wo na meka kyerɛ wo sɛ, Ya, ade no deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛyɛ. Ɛma ɛnam so, wo ne me kasakasa saa ade no ho. Wofiri hɔ nom a na asan kɔ sɔfoɔ no fie, ɛna wokɔeɛ. Nti sɔfoɔ no te sei na ne yere te sei na me me nso mate me ho na mete hɔ na wobɛtena me nkyɛn. Ɛna papa no kasa kyerɛɛ sɛ me deɛ menya aboterɛ na menyɛ ade no. Na meyɛ wie a, deɛ Nyame bɛyɛ no, ebia sika no, ebi koraa na aboro so, ɛna meyɛ nam so, me mmom sika no, me mmom de ka ade no ka, ɛnni me tirim sɛ mɛyɛ, because of ne ka no a ɔkaa me no nti bo koraa no, ɛno koraa san Wei asesa nyinaa, m'adwene, na ma nti wo, mempɛ sɛ wonim sɛ mɛyɛ. wɔnyɛ a, ɛdɛn nti na wodi anim kɔ sɔfo maame hɔ kɔka kyerɛ no sɛ, ntoma no, ɛnnɛ ne ne kyerɛ yi a, wobɛtumi atɔ, na wowɔ ta, thousand da wo ho? Ah, ɛnnɛ ne kyerɛ yi a, me mese mɛtumi atɔ Mmerɛ ade, a na afei deɛ yɛkɔeɛ aba me tirim ansa sɛ na mentɔ saa a, sika no mese nkaeɛ ma no use mpo sika no, koraa nti nyɛ ba, adeɛ a mɛtɔ, yɛkɔeɛ akyiri mese ansa mentɔ. na me ne no rebɛkɔ ama saa meka waba. Wɔ baabi mu a yɛnka nka nokorɛ, ɔse ɔno wɔ sika a ɔde bɛware Ah, wɔ me na ba. mese Ne mewɔ me maame sika, nso so mewɔ me ɔwɔ sika sɛ sika, mebɛyɛ ade, ɔmo na atɔ afei deɛ nneɛma ma use nyinaa sika a no, ɔmo mese de ba menyɛ ade abɛyɛ no me ho a, adeɛ. menyɛ Enti ɛyɛ ɛma force, me bo fu me ne nti mese maame menyɛ. sɛ, dɛn nti na. Mpakyɛ, ɔ, Menyɛ wo, ade no wo ɛyɛ haw force. paa ne sɛn? Te sɛ me haw ne sɛ abarimaa no abɔ me dua. Mmerɛ Me ma mefiri bɔ dua. abusua tena ase ka kyerɛ wɔn sɛ awareɛ no menware biom because abarimaa no one two po na ɔbɔ, one two po na Busa ɔbɔ. no sɛ, Enti mubusa no ma me sɛ, mentumi ne ɛyɛɛ no dɛn na nte. mebɔɔ no? Ɛyɛ Ɛyɛɛ dɛn na dɛn? Ɛyɛ dɛn na Ɛyɛɛ ɔbɔɔ? dɛn? Mepakyɛw, deɛ ɛbaeɛ ne sɛ ɔbaeɛ no na ɔkasa me ho. Ɛna ne ne kasa no, sɛnea ɔsi kasa no, ɔnkasa yie. Maame yɛ, ɛna na mekasa ho no, na ɔteatea ho. Nti ɛmaa me sɔre kɔtenaa anim hɔ. Nti mekɔtenaa anim no, ɔfrɛɛ me bisaa me sɛ, mewɔ hefa? Na mesɛ, adɛn, asɛm bɛn? Ɔse, ae, bra. Ɛna mesɛ, ah, bra, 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 memmɛyɛ wo dɛ? Ɔse, ae, mehwehwɛ m'adeɛ na menhu nti bra. Na mese, bra wɔ he? Ɔkasa a ɔnka Sɛnea nokorɛ. w'akoma Asɛm no a aba ɔka no, no ba, tie, eh, ma nipa a na menkasa ɔwɔ hɔ nwie. nom Mfa wo nsa mmɔ table no, no na me so bla kasa. Ma yere wɔ hɔ, me menkasa bla wɔ ba hɔ. Tie, panin, ma ne yere wɔ menkasa. hɔ nom, asɛm no a Eti ɔka no ɛyɛ na nyinaa ɛyɛ ɔfrɛ me ntorɔ na na mese, ɔretwa. memma. Ɛyɛ ntorɔ Memma. na ɔretwa. Eti saa na me, me, mete hɔ na me, eh, me kora baako frɛ me sɛ, Yaa, bra. Na waidu sɛ ɔhwehwɛ n'adeɛ bi nti bra. Nti mebɛduruiɛ no na ɔse, Yaa, ɛdeɛ asɛm? Waidu sɛ wokasa a na adidi no atɛm. Na mese, busa no sɛ ɛdeɛ atɛm didie ɛna medi no because bɛɛma no wanka nokorɛ ama awareɛ no a mabɛhyɛ mu no m'ani ngye ho because ɛntorɔ na ɔtwaeɛ sɛ ɔwɔ sika sei sei Adɛn, sei me na sei mewɔ me bɛyɛ sika me no ho ma use me adeɛ sika na mese a mempɛ wo so a, ɛyɛ force. ɛna ɛsɛ sɛ ɛka no me na Mese ade no matua menyɛ biom, ɛyɛ nti force. no ɛdeɛn nti na wo Adɛn nti wode na ma mese menyɛ ade no so na meka kyerɛ me sɛ mede me kɔ police me station wɛde kɔ? wokɔ police station da bɛn na Ɛna sɔfo no ka kyerɛ sɛ Ha! ɔde kɔ polisi. Ɔboa! Wonka no kora Sɔfo da. no frɛ no ka kyerɛ no sɛ Ma sɛ wɔnim sɛ sɛ mɛtumi a ware no mema memfa wanware ne a number ma no. ɔmfa ne Ma memfa nneɛma ne number mmrɛ ma no. no. Ɛna Ma boy memfa ne no kaa number ma sɛ no. Ɛnneɛma ɔnim no ma deɛ ɛha no wode bag ɛwɔ no mu brɛ a me no koraa meka anɔpa kyerɛ wo sɛ na that day no kyɛ sɛ meka kyerɛ wo awadeɛ no sɛ aba tam n'ani ne so. nneɛma na san fa ne nneɛma kɔkɔma no na ade no menyɛ meka Na kyerɛ wo na pi. na na wode ɛ maame bi sɛ ɔkɔhyɛ wode aberanteɛ kɔ asɔre ɛma wɔde ne ho gye asɔre mu ansa na Mepatɔ Asɔre no wankɔ mankɔ asɔre no mankɔ bi. bi da. Kyɛ wo na mebisa wo sɛ Mepatɔ asɔre no wankɔ bi. wode ne kɔn ma ne wɔde ne ho wura asɔre mu ansa na aware no. Mepatɔ asɔre no Nti kora. ne kɔ ɔkɔɔ yɛ ansa ɔkɔsusu ring no. Ɔkɔɔ yɛ akɔka kyerɛ sɔfo no sɛ ɔpɛ sɛ ɔware me nti sɔfo no. Nti ɔkɔɔ sɔfo no na Wo ɔka na sɛ. Sɔfo wokɔka no w'asɛm hɔ a. nyɛ me na mekɔka Me na sɔfo mekɔka na me ne ne m'asɛm. kasa da menim no koraa da. Sɔfo maame no frɛ Menim me no ka da. kyerɛ me sɛ makɔtena bɛrima bi so na asɔre no yɛnyɛ ne saa. Ɛna me sɛ ɔbɛrima no sɛ ɔpɛ sɛ ɔware me na ɔsɛ memfa Mepatɔ ne mmra. nyabotrɛ sisi a wo haw ne sɛ. Sɛ sɛ me haw ne sɛ mmerɛ a mekaa sɛ abarimaa no nye nsa no ɔse wɔngye, sɔfo no nso se deɛ mede bɛma no ayɛ schnapp ne 20 cedis, abarimaa no se wɔngye ama wabɔ me dua sɛ sɛ mefa n'akyi a. Sɔfo no se wobɛtumi de schnapp ne 20 20 cedis na ama sɛ no wode akɔgya awareɛ. mede akɔgya awareɛ no. Ei. Sɔfo no nso se ɔno a wɔn Mese awareɛ no mama ɔnhu deɛ no. nam so nti a me mese menye adeɛ no Ghana me me nyɛ wo na mekaa sɛ meware o mɛtumi akyerɛ wo baabi a ɔde me faeɛ ne sɔfoɔ no gya wodi gyina hɔ ka kyerɛ me sɛ kyenkyena nkyenya sɛ mema anye wei sei no a mema ka sɛ menwale a wode me bɛkɔ court wo sɛ wode me bɛkɔ police station no ɛma me me saa girl no a mekaa sɛ mebɛware no ɛnɛ girl no ɔno awale ama sɛ sɛ ɔte hɔnom mayi m'ani fine yɛ te hɔnom ɛna woyɛ saa kasakasa no a ɔkaa sɛ meboo no no ɛno no ho asɛm na meka no nti Ɛhefa na ɔde wo faeɛ? Me deɛ ɛyi boy bi koraa wɔ hɔnom yɛfrɛ no Kwasi Agyekum ɔno ara n'adamfo hɔnom na mekɔhyia no a memaa boy no gye boy no gyee ne number ma me ɔno ankasa num tuo koraa ka kyerɛ me sɛ ɔno de me baa hɔnom sɛ ɔnyɛ me me ho ɔnyɛ me me ayi ɛɛ ma no Ɔnyɛ ɛna na Kwasi no ɔyɛ dɛn? ɔno ayɛ wɔ sɛ ɔno na ɛsɛ sɛ ɔsɛ for girls o sɛ dɛbɛ sɛ ɔsan yɛ for boys Nti yɛayɛ wo for boys? eti mi de ɔka yɛ no me Nti wayɛ wo for eti nam boys? so maa me de wɔya me de wɔya kɔkɔ bo no Ɔkɔ boo hwan? mekɔ bo boy na ɔka yɛ no Sɛ wayɛ wo for boys? Ansɛ saa ade no a ɔyɛ ɔbɔ ɔsan bɔɔ me me ama amaneɛ sɛ wasan girl no aba hɔ nom sɛ ɔnyɛ saa ade no ma nam so ma mede ɔyɛ akɔbo no wɔ hɔ nom ana ɔmo kaeɛ na megyaeɛ sɛ ade no ade no na menim tirim sɛ mɛyɛ saa ade no na ɔno ankasa no ntom eti kasa no a ɔka no kasa no a ɔka sɛ meboo no no eti ɔyɛɛ no ɔse that time na meka sɛ sticker ana na mede ɛyɛ obi adwuma ma nti nipa no baeɛ sɛ ɔba abɛhwɛ ade no ana me na hyɛ wardrobe bi ase wɔ ɛdan mu hɔ eti meyɛ anam so Wɔduru ade deɛ mayɛ hwɛ a mehu na nipa no nso gyina hɔ o. Nipa no nso gyina hɔ a ɔba abɛhwɛ adeɛ no na wɔn nso wɔn yɛ rekeeping bi wɔ na ɔkɔgyina rekeeping no ase anadwo no ɛna mefrɛ wɔn nti mefrɛ wɔn phone na meyɛ nam sɛ a na adɛn nti na ɔkɔ akɔgyina hɔ no mehwɛ adeɛ sɛ menya dɛ mehu eti meyɛ me Ɔma wɔtwa ntorɔ na mama tie me meka kyerɛ sɛ ade no mehu eti mesrɛ wɔ ɛbɛyɛ Mama abra menka deɛ pɔ Yɛtwam wɔ hɔ yɛtwam wɔ hɔ wo se waka no Ɛɛm, yɛtwam wɔ hɔ, na yɛntoa so nkɔ Ɛnyɛ anim. ɛka n'asɛm, ɛno nyɛ ɛka n'asɛm na meka. Na dɛn? Eti ɔyɛ a ɛyi wei no wardrobe no ɛdeɛ wei no nhyɛ aseɛ no sticker no hyɛ hɔ nom. Ɛna meyɛ na mefrɛ wo na mebusa wo sɛ esei wei no wɔ hefa sticker no wɔ hefa? Eti mehwehwɛ mehu ɛna ɔyɛ na so sticker bɛn? Eti meyɛ na sɛ kasa no a meka no baabi a wowɔ no ɔnwom na ɔmbɔ no nti wonte ɛna meyɛ na mese a na dedeede yi a wowɔ hɔ nom nti bɛyɛ abla fie. Ɛna mekae, mekae ara, mesan frɛ, frɛ ɛtoa so four times. Meka na ɔtoto paapaa so, asɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛba. Ɛna mbla yere no, w'adamfo a ɛna wo ne no di nkɔmmɔ ara no no, ɛna mefrɛ no. Nti mefrɛ no na meka kyerɛ no sɛ, adeɛ sei ne sei na Yaa ɛyɛ, bɛɛ mempɛ. Nti wɔmfrɛ no na ɔnkasa nkyerɛ no. Ɔbaeɛ, maame nso mɛtumi de na, ɛɛ, girl no number ma no. Wode obiara bɛtumi Na de nɔma ama no, momfrɛ no wobɛtumi musa na no ato sɛ, momfrɛ no musa no sɛ, ɛyɛɛ dɛn ɛna ɛsiiɛ. Atɛm didie, kwaseaseɛ, ɔnkankan, gyimifoɔ. Ɛna nyɛ hwee, forget no deɛ, ɛde Ɛna. yɛ wa saa. Ɛna ɔyɛɛ nti ɔkaa saa asɛm no. Tie, ɛna ɔkaa saa asɛm no nti ɔkaa saa asɛm no ɛna me me meyɛɛ nti me nana frɛɛ me ɔ metee saa me nana tee atɛmdidie no ɛsɛ ɔyɛ me no ɛna me frɛ ɛ ɔfrɛɛ me na me me pie Maame firi. mbisa no sɛ ɔkɔ wopɛ kasa dodo ɛna me nana frɛ no. Dabi asɛm no a ɔka no asɛ ɔpɛ sɛ ɔ asɛm baabi a ɛhyɛ no ɔpɛ sɛ ɔbɛka. 32 years wo woka dɛn? Meka point no nso ɔyɛ a na ɔkɔ ɔkɔ ne nam Point na bɛn nenam point baabi bɛn na a woka. sɛsɛɛ no awareɛ no mese mentumi nware no biom because of ɛborɔ ɛne ne maame de Ɛna mese aduane ba ne wɔyɛɛ maame dɛn nti na nso meboo no se wɔnka ade kokora tie pɔkyee maa ne meboo maame no. nso se ne ba no nduru awareɛ nti awareɛ no n'ani ngye ho Wo suban a ɔmpene. wobɛyɛ no Ɛyɛ ofie hɔ. ɛyɛ nokorɛ sɛ woyɛ no for girls. Wo suban no a Mepatwɔ woyɛ no menyɛ no for girl Boy menyɛ no no ara na for ɛkaeɛ boys o. boy Ɔpɛ no a me ɔnkɔ ba boy no hɔ na mepatwɔ ɔnkɔkɔ bisa nam so ma saa mede wɔyɛ papa no akɔbɔ boy no. ɔno na ɛnam ne so a ɔde boy wei maa me boy waidu Ɔno na na menim ɛnam ne no so na me wo baa hɔ koraa bisa no sɛ Bra me wo no baa na maame to no ofie hɔ. n'adamfo ne boy Maame wei. to no ofie Wankasa hɔ. obi a okuta ba four Maame months. to no ofie hɔ. Obi a okuta ba 4 months. Ɛyɛ dɛn na wasan kɔpɛ bɛrima? Ɔbisa Mepatɔ sɛ na me baa no mekɔpɛ ɔnte fie hɔ. bɛrima. Mekɔduru hɔ na me mekɔ bra no hɔ. Bra no ɔyɛ nnipa bi ɔpa mpaboa nti na mede mpaboa ɛkɔma no. Anadwo no na Nti akɔpa mpaboa. mekɔduru Bisa yɛ sɛ no. time bɛn na ɔbaa fie hɔ a mehu no. Mede mpaboa kɔma na mekɔgye me mpaboa a wo sɛ Anadwo anadwo na bɛyɛ mekɔpa 8 no, mpaboa. 8 no na Wokuta akɔyɛ. baby 4 months. Mepatɔ saa tam na me ba no wɔ four ɔkɔ five. Na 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 yɛfrɛ ne sɛn wakɔ awareɛ ba obi ne wawo edi w'ani 4 months. Ɛyɛ dɛn na wosan soso kɔ wuram? Na bɛrima soso a wo sɛ wokɔ asɔre bɛrima yi nso a wɔnkɔ asɔre no bi. Enti na mede kɔtoo me sɔfo anim sɛ ɔnhwɛ mu ma me na ɛsɛ Ɔnhwɛ sɛ no hefa? ahokyere aba abɛtɔ me so Ɛnyɛ nti. na ɔhwɛ yɛ ɔkɔyɛ MC. Wo se ho nti nti sɛsi a wonware ne bio. Sɛsɛ mese menware bio ma Ana mpanyinfoɔ me nso mese atena sɛ ase. ɔsɛ ɔnware bio mu a me menyina kyinyi. Ɔse Bɛɛ me ma saa waste ayi ne no a time. ɔyɛɛ no Dada. saa force no a aso ɔmo force me ma meyɛ wei no ana Mpakyɛ nipa no sɛ a me nso na me me ne ne ba force wo ware sɛ a ɔmo ware yɛ no. ma nipa no sɛ nipa no firi me nsa no eti me nso so mente aseɛ ma no sɛ saa force no a ɔmo force me ma me na ɛnni me tirim sɛ mɛyɛ saa ade no nti meka kyerɛ ne pi sɛ ade no menyɛ ana ɔmo aforce ama mayɛ saa adeɛ no eti nso mente aseɛ nnɛ ɛnte aseɛ kyena Ɔnti adekyee wo ka deɛ ho. wonnyaa no. Me me de gyae ne de nim tiri me do nyame me ka papa wɔ wuo sɛ me mente aseɛ nnɛ nte aseɛ kyerɛ Ɛnti sɛ wo deɛ ɛti wonnyaa so no. ɔso ɔpere deɛ a ɔso ɔpere deɛ a deɛ bɛsi ka deɛ bɛsi deɛ bɛsi Ayeforo! me nso metwe ma ne nnɛ ɛntwe ma ne Ayeforo, kyena wɔngye mo ɛnsa no brɛ. deɛ ɔbɛdi n'akyi ka sɛ ɔde nsa no ba me fie no Aha. hɔ na ɔbɛte pe. Ayeforo, wato ɛɛ. Sister, Na wo gya bɛmɛ bɛmɛ sɛ wɔn gya what is your problem. Me ntumi nware bɛrima kohwini ɔnka nokorɛ baako sɛ ma ɔnka nokorɛ bɛrima wei tumi kasa n'ano dɛdɛɛdɛ ɔtumi ka sɛ gyina hɔ na meba wobɛgyina hɔ adane nsuo bɛrima wei ɔnka nokorɛ ne maame se ne maame sɛ ware no ɔmpere so ne maame sɛ nsa no wɔɔgye bɛrima wei nso so so ɔma yɛmfa nkɔ wɔ ade bɛkɔ no ɔbɛku wo maame so wɔɔgye nsa no wɔmpere ma menware wo Ɛma sɔ mede to sɔfo no anim a sɔfo no ka kyerɛ me sɛ boy no wɔ spiritual marriage na mesɛ sɔfo boy no wɔ spiritual marriage adɛn nti na ama me waree no because So wonim problem wei asɛm na a ama woka me waree nyinaa boy ɛno no. na sɔfoɔ Asɛm no a wosan kɔka ɛno na kyerɛ sɔfoɔ no no no. sɔfoɔ no nso bua kyerɛ sɛ wo nsɛm a sɔfoɔ no frɛ me wofrɛ sɔfoɔ no ka kyerɛ no sɛ ɔfrɛ wo no ɔɛ tam a yɛbɛhyia no afotuo koraa wantu bi ɛna fa nsi Ɛnso so wamfa yɛ ɛnsɛm amfa a kwan so sɔfoɔ no deɛ tena wamfa ase yɛ ka no amfa sɛ nkyerɛkyerɛ meka sɛ wamma mpa yɛ amfa awareɛ no ho wɔnka ɛna nokorɛ meka nokorɛ wɔnka no kyerɛ nokorɛ sɔfo asɛm no a ɔka no wɔne wɔnka ɔkɔ nokorɛ council wɔn sɛ ɔno wɔne abɛtena wɔne ɔno ɔkɔ abɛtena council hanom asɛm bɛn na wamfa ɔkae yɛ amfa council wɔdi kan ɛsɛ bɛtena sɛ asɛm bɛn na awareɛ no ɔkae wokɔ council afotuo mpo a koraa gɛn no tu a ɛɛ wɔtu ma yɛgyina ne yɛbɔ mpaeɛ ne yɛbusa sɛ hwan na awareɛ wɔ wɔ ho Three months asɛm na ka three ne months na ɔsi nyinaa egyina sɔfo no no afa yɛ three months ankɔ na yɛgyina ne ɛbɔ mpaeɛ nyinaa no wamfa three months na ɔsi eti ɔsi three months na yɛgyina bɔ mpaeɛ no ɛyɛ dɛ ɛyɛ dɛ na afei wankɔ bi kora na deɛ afa yɛ nkɔ meba tie three months na ɔsi yɛnyina bɔ mpaeɛ no three months no ɔno date na ɔkɔ date na nam hyɛ yi o date na odi kan kɔhyɛ sɔfoɔ no sɛsɛ no date no mekɔhyɛ date mo frɛ sɔfoɔ no na wɔn bisa sɛ hwan na Ɔsɔfo na hwan na ɛhyɛɛ de date date no kɔɛ sɔfo maame na ɛhyɛɛ date sɛ sika ɛna no ɔkaa ɔbɛtumi date de na aboa ɔnka no yɛ kyerɛ ne sɛ ɔnka kyerɛ ne sɛ a 26 ɛna mo sɔfoɔ no ankasa saa mo time a sɛ mokɔka mokɔka mo kyerɛ date na w'abusuafo menni na hɔ o wo na w'abusuafo abɛka saa sɛ date no kyerɛ me 17 July ɛna ɔbɛtumi de ama mo Ah, te, na wo date a wohyɛeɛ no ɛbɛn? Wo sɛ wankasa wo papa koraa kaa sɛ date no ɔmpene so. Ɔkɔ Ɛna a wo ɔno nso papa ne wo papa ɔno ka nso kyerɛ wo maame. wo papa ka kyerɛ wo sɛ wɔnye ɔso wɔnye nnɛ ɛnye kyena ɛma ne yi ne namfofoɔ ɛbɛtena hɔnom sɛ ne namfofoɔ ne no nkasa nti wo papa gyaa hɔnom na ɔkɔɛ sɛ wadidi n'atɛm nti ɔno deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛgyeɛ nti wo Maame, papa gyaa hɔnom na maame ɔkɔɛ calm down. Bɛrima no sɛ ɔ ɔ ɔpɛ wo, ɔbɛware mepatwɔ wo. mentumi me nware me de sɛ me de sɛ yɛanwale koraa na me ɛyi no menye nnɛ ɛnye kyena ɛna ɛte sɛ wabɛgye m'ani m'ani because susu a me ɛhu sɛ nso ɔne bɛrima sɛ waka gyina kyerɛ hɔ me sɛ sɛ me mefa n'akyi a nti ɔnya manku me Aw. bosome nie Hwɛ, ɛna me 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 live bosome nie bosome nie na me me ɔkaa bosome saa nie asɛm no Ɔde me wama me bosome IGP. nie Ae. Ɛna Ɔde wama ɔno frɛ no IGP. ka kyerɛ no sɛ sɛ hwɛ nsa no wangye na sɛ ɛyɛ nsa no agorɔ wɔ me wɔ hɔ no w'ani ɔne so ɔbaa kasa a agorɔ wɔ anaa w'ani so wɔfrɛ ɔbaa no ne tena a nti ɔnyɛ ma no nso nku Na no sɛ wɔne ɔbaa kasa meyɛ ɔbaa. Ae, nti ɛnyɛ no nti ɔnyɛ nsa no Hey! wanyɛ nsa no deɛ me nso yɛbɛhwɛ mentumi nware ɛne ne ɛne maame ne ntumi ɛne ne nware deɛ no bɛnya abusua bɔ ne no maame so ɔnte ɛne deɛ aseɛ no ne bɛnya bɔ maame no ɛn ɛda mede nsa no kɔ ne maame so ɔware ne ba ne nnɛ ne kyena okay yɛbɛhwɛ ɔmaame so ɔware no nti ɔnte aseɛ maame nware ne ba yɛbɛhwɛ nti sɛ sɛ metwe me ho firi Sɛdeɛ mu wosi yɛ yi, yɛbɛhwɛ wokɔ na maame no obisa wo sɛ hefa na ogyina kaa saa asɛm no ɔkan a, paa wobɛtumi ayi yɛbɛhwɛ w'ano. mepatwɔ bɛtumi ayi ma Wo no sɔfo no maame nso no a, ɔka wo sɔ to mama bo. deɛ deɛ meka mpo koraa ne sɛ Yɛkɔ tie o yɛkɔ ma mbisa Boy no no question. ankasa no ɔkɔɔyɛ no ɔno ankasa frɛ me sɛ yaa sɛ nneɛma a ɛkɔ so nyina me maame na ɛyɛ busa no Hɛ, ɔno a ne wokasa ka a ɔse wobɛbrɛ ne maame na wokasa a ɛwale wobɛbrɛ no wokasa a wase sɔfo wobɛbrɛ bi aka wo kyerɛ no nso ha maame na ɛwale wo gari ɔsɛ ewudi nyina ni wɔ wo na honhom wokɔ mpaebɔ awareɛ wo na aseɛ ɛsɛ sɛ nyina wokɔ wɔ honhom mpaebɔ wo na awareɛ woseɛ sɛ wokɔ mpaebɔ na mpaebɔ no a wokɔɔyɛ no wobaeɛ ɔse sɔfoɔ se mimi di maame aduane a aduane no a medie no maame de ade no ahyɛ ade no mu na ɔde ma me nti wohu sɛ maame de aduane abɛsi hɔ ɛna sɛ wankasa ebia meni wofrɛ me pɛ sɛ na afei yae wopɛ baabi afa me me wakɔ me me sɔfo me bi me na ɔsɔfo mefrɛ ne sɛ sɔfoɔ bɛ wowɔ honhom awareɛ na wo maame wo na ɛyɛ wo wo deɛ saa wo ɛti wo deɛ womfrɛ wo kyɛn maame na biam wobɛhu ama maame ɔmaame ɛfiri sɛ yɛbɛhwɛ bɛmu a ɛkɔ nkran ɔmaame ɔnte ne nka biam busa deɛ hɛ nti a ɔnka ɔse nokorɛ sɔfo bi aka ɔnka nokorɛ kyerɛ no ɛyɛ sɛ nkɔnkɔnsa ɔsɛ na wɔ ɔwɔ Asɛm no honhom koraa awareɛ maame adwene da me bi a me maame adesima kasa ma to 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 to. Bɛ kyɛ sɛ wo atɔ deɛ me wo deɛ so wo deɛ ama. tena hɔ Mehunu mehunu tena hɔ na keka ne keka ne ɛyɛ wo dɛ me me se Sister, mewɔ honhom awareɛ me me se mewɔ honhom awareɛ yɛbɛfrɛ sɔfoɔ no sɔfoɔ no yɛbɛfrɛ no yɛbɛfrɛ sɔfoɔ no Ah, tobo tobo. Ah, to ɔse ɔse boy no bo apagya de. Mepagya me kawa ne nkɔ soro Na na nyɛ dɛ. ɔmporɔ me Na nyɛ na dɛ. boy no wɔ honhom awareɛ nti sɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛde ne bɛkɔ mpaebom anaa Nti ɔbɛtu sɛ afiri sɛ fie sɛ hɔ ɔbo na ohu nkawa no a kawa no bɛyɛ dɛ. ɔse obi resɔ kawa no menim deɛ Waa, ɔresɔ Anti pagya kɔ waa, soro. wei nyinaa yɛ Na dɛ sɛ sɛ a wo dɛ ne na ne nyinaa nko wokɔ fie a hɔ kawa da fam yi wei nyinaa yɛ dɛ ɔnya na ɛkɔ fie hɔ ɛne onipa korɔ no no kɔnkɔnsa nkoa nso na ɔteɛ no ɔdi to sɔfoɔ no so Eh, ma me Mepakyɛ wɔ sɔfo nɔma. Sɔfo no namba wɔ me hɔ. Fa fa nɔma no ma me na mefrɛ no na asɛm wei deɛ me me nte aseɛ nnɛ nte aseɛ kyena paa sɛ sɔfo a wɔno agyina yɛ MC awɔre ama wo ɛbɛtumi asan akeka nsɛm wei afa w'awareɛ ho sɛ ɔpɛ sɛ ɔgu w'awareɛ Ɔka sɛ kyerɛ fa me sɛ 7 months na wahu sɛ yɛasɔ candle sɛ awareɛ no bɛgu. Na sɔfo wonim sɛ awareɛ no ɛmmoa me a dɛn nti na woma mekɔ saa awareɛ wei mu? Aai ɔsɔfo bra na bɛyi w'ano come and remove your Abadwafoɔ, mask. bɔmpatafoɔ abadwafoɔ, mo a mokɔ saa wise way no, ɛda a wɔhyɛ me nkɔm no, na saa ni nkurɔfoɔ no nyinaa wɔ hɔ. Mɛ sɛ wɔboa asɛm na ɔka no ba wokura nim ɔdi ntorɔ na ato sɔfoɔ no. Hey, adehyema ma ma me mpa bɔ eh, obi si wait oo ɛnwɔre sese ɛnwɔre sese ɛnwɔre sese ɔsi asɛm bɛn ne awurade ɛdɛn koraa na yɛnhu ne sese ei mewura Wo sɔfo a wagyinam ne ne yere apɛ sika ama waware no, ɛna sɛsi a ɔno ara se awareɛ no ɛyɛ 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 ɛyi maame no ware ne ba no wɔ sunsun mu, bɛrima no soso ɛsan yɛ se bɛrima no yɛ se na before awareɛ no bɛba so na ɔsɔfo no wɔahunu. Me na me me Mese nte aseɛ. wɔboa Ɛno na ntorɔ me nko ara na nte wɔtwa aseɛ. to sɔfoɔ no Me so. me ntwa ntorɔ nto Ntorɔ nko ara na wɔtwa to sɔfoɔ no so. Gɛn no wahwɛ yie a wɔbɛbrɛ me wiase kwan a wɔbaeɛ. Brɛ wɔ wiase. Yɛbɛhwɛ. Wotumi ma dɔ me ma brabɔ ma brabɔ nhyɛ Yɛbɛhwɛ. wo nsa. Wate, Yɛbɛhwɛ. w'abrabɔ ɛnhyɛ wo nsa da. Yɛbɛhwɛ. Nyankopɔn wammɔ Yɛbɛhwɛ. amma wo sɛ Okay. wobɛtete Yɛbɛhwɛ. m'abrabɔ. Na wonim na Wontumi deɛ wo sɛ wo mɛtete nsa koraa m'abrabɔ. timi sɛ kura kura Ɛbɛyɛ na dɛn? Woyɛ bɛrima bɛn? Yɛbɛhwɛ. Ɔdɛ gyegye w'ano. Nonsense. Gyegye okay. Yɛbɛhwɛ. Sɛ mo nyinaa mo wɔ ha bi. Hey! Ma wɔse sɛ awareɛ no koraa wɔgye nsa no koraa ɔbɛku me. Saa na Ɛsɛ waka wo sɛ dɛ- wɔbɛku me. Wɔba m'abusuafoɔ Wo dɛ- hɔ ɛbɛdɔme me sɛ sɛ me mefa n'akyi a sɛ anya me metra gɔta metena kaa mu Ɛna a. wobɛfa n'akyi. Ma wo sɛ mɛyɛ dɛn? Wobɛfa n'akyi. Mefiri awareɛ wei mu a, menyɛ sure sɛ ɔkɔmɛfa bɛrima bi. Oh, 4 months koraa de kɔwaree na ɛna akɔda no nya one and half. Wasere. Wow. Adekyema ma mpakyɛ mafrɛ eh, na ɔnya sɔfo nɔma no. Yɛ ma membie phone line bɔ mpatafoɔ. Mpakyɛ fa wo ne nkasa wɔ hɔ. Dum ne mic no ma me. Ma membie line na bɔ mpatafoɔ mmam. Megye di sɛ pensan ayɛ pii so. Mafia Megye di sɛ Pensa nso ayɛ pi soo. Saa nso na Samenk, eh, da, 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 Dr. Mensah hɔ, ɛhɔ nso so ayɛ pi soo ɛma obi etie Nanamo Information Center. Nanamo best friend paa efiri mu o. Nananom, Nanamo best friend efiri mu paa. Nti Sunday one week ɛda hɔ. Eh, ayɛ pi soo. Sister, wogyae bɛrima, wo how many years? 25 years, wonware biom. Me ɛne sɛ awareɛ sɛ bi ma mɛkɔ mu a because deɛ medii kan kɔɔ mu. Ɛɛ na sɛ wankasa wantɔ wo bo. Ɛnna yɛsɛ wokɔ abusua wokɔ awareɛ bi abusa. Wokɔ awareɛ wankasa wantɔ wo bo. Ma ma manhwehwɛ mu Wokuta koraa nwie. wei esia awareɛ na nka woyɛ. Woyɛ ama ayi bɛrima no a ɔne wo woyɛ no ahunu sɛ wanwaa me a obi awaa me. Esia awadeɛ ɛna nka wokɔ mu a sɛsi akɔfa ntawantawa abrɛ wei. Esua w'adeɛ. Woyɛ ara ma baako no ahunu sɛ ae, woanwoa me a, mekuta ba 4 months a obiara aware me. Ɛna seesei akɔfa tawata, woantumi antu anammɔn. Barima a wonyɛ Kristoni, yɛde no kɔgyina asɔredam hyɛ no pɛtea. Wokɔ kɔsusu pɛteɛ Memenda, Kwasiada na woakɔtam ahyɛ no. Ɛrekɔ mamena wo nam waraka fa aba. Twerɛ ho 0322083581. Mpakyɛ sɔfo mo gu so frɛ no. Okay. Hello. Okay. Nhyira FM. Ɛ awuraba no awuraba no na ho yɛfrɛ sɔfo no yɛbisa no na mpakyɛ sɔre gyina na mehwɛ fam Nhyira FM. Sɔre gyina ha kakra masa awuraba yi wohu ne sɛ Mary gyina sei na mehwɛ wayɛ ta twa ho kakra twa 360 sɛ wonim 360 twa twa 360 na mehwɛ awuraba yɛ ayɛ tan wohu na nyɛ sɛ na ɔte Nyɛ sɛ na ɔteɛ. Hyia. Company work me company work adwuma adwuma fo a ɔyɛ no. Maame hwɛ na ho ɔfɛ no a wo wode hu na sɛsi ɔmo na ayɛ tantantan no. Nyame na ɔma na ayɛ tan. Adesima mpa kyɛ bra nhyɛ 104.5. Nyame na ɔma na ayɛ tan. Ne baa bi a ɔkɔɔyɛ ne baa bi a ɔkɔɔyɛ wokɔ sɛ wokɔ akɔyɛ adwuma wokɔhwɛ nkɔlaa ɛna meka kyerɛ sɛ saa adwuma no mempene ɛnam so maa menya saa dan na menyaeɛ no wo na ne bɔy ne kɔɔyɛ maa bɔy ne kɔ keka nsɛm kyerɛ fie wura ne fie wura tam me so of million de maa me. Mpa kyɛ tɔbo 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 ma mehwɛ mehwɛ me wura ba ne fɔm. Ɔde tena hɔ mimi yɛ kɔhwini ɛna nso yɛ dɛ. Wogyina hɔ yɛ dɛ? Wogyina hɔ yɛ dɛ? Ɛmo sakre sakre a metɔ maa ne ba no, ana mefrɛ ɔmaame sɛ ɔmaame no nie. Bisa no sɛ sika nyina mesɛne ma ɔmaame. Sika nyina mesɛne ma ɔmaame. Bisa no sɛ sika mesɛne sika ma ɔmaame nyina. Akwadaa no me ne ɔbaa nso sɛ mesɛne sika ma no. Wode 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 wonim deɛ ɔkeka no ade tena hɔ. Mpakyɛ wo se fɔm yi wayɛ tan. Wo se wasɛe no no. Wo se wasɛe. But ne ho afo. Baabi a ne ho afa baabi a ɔkɔɛ mede sɛ menka sɛ baabi a ɔkɔɛ no na asɛe no. Nyɛ me na masɛe no. Wo se wayɛ tan. Tama me ne ne te wɔ wɔn fata hɔ nom ne se na no ɔteɛ. Ɔkɔ nkran hɔ nom no busa no baabi a ɔda sisi a. Busa no baabi a sisi a ɔda. Baa mu na ɔda busa no. Ɔda baa mu. Baa mu na ɔda busa no sɛ ne sɛ ekuro na tututu no nyinaa fɛs wɔkɔ no na ekuro na tututu no. Ntontom na awe no. Ɛnyɛ ntontom bia. Na na tobo me se 25 years hwɛ sɛ dɛ wo fɔm si teɛ. Adɛn nti na wo sɛ wonware biom? Deɛ wɔyɛ yi deɛ nsɛm a deɛ ɔyɛ yi deɛ mentumi nware because ebi akɔ akɔfa biem no na ɛno nso akɔdane. Na sɛ wanto wo bo wo yɛde 2 weeks ware yɛde 2 weeks Ade no mekaa sɛ menyɛ nyinaa mode pressure gyina me so gidigidigidi kyekyere gyina me Hwan ne hwan na ɛde pressure? Wɔne wɔno ana sɔfo no bisa me bisa ɔmaame sɛ bisa ɔma Menhwɛ sɔfo no ma me ɔmaame mofrɛ ɔmaame na mumu sɛ ɔmaame sɛ meba ne fie mpra he bɛka kyerɛ ne sɛ awale no menwale. Mese tobo awuraba yi wɔkuta form fine sɛdeɛ wohu no. Ɛno deɛ nka hwee ɛno deɛ nka hwee. Form no nka hwee. Ɛnka ho. Akyɛ da da wo ho kakra. Sɛ wowɔ wowɔ Da form na ho kyɛ no. wowɔ form wowɔ form na sɛ na sɛ ɛyi wei sɛ usuban nya a ɛno nkyerɛ sɛ wowɔ wei sɛ o. Ɛno wei ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ wei o. Ɔyɛ kapentani wɔ Bɔmpata. Mo mpakyɛ mo musa Bɔmpata sɛ boy wei ɔne suban te sɛn. Ana mekyerɛ sɛ Boy wei suban te ana sɛn. mekyerɛ sɛ sɛ me suban yɛ m'adwuma Ɔnka m'adwuma m'adwuma mu na sɛ Ɔsesa ma. ana mese m'adwuma mu na menyɛ o sɛ deɛ bɛyɛ onim sɛ mesosɔ ma na afei deɛ nti na ade pressure Sɛ ɛda no a yɛka sɛ Ɛyɛ sɔfo maame no frɛ no ansa na mehu Wode sɛ wode wode ɔsɔ onim ma deɛ no. ɔkeka Nyabokyɛ. onim deɛ ɔkeka na ɔdi agorɔ. Wɔma nan investigation Meme no bɔ ma Rita nan. ɛwɔ Ɛduru sɛ hɔ obetumi akyerɛ me ma nan no. ɛwɔ sɛ wɔyɛ saa investigation no nyinaa yɛmfa 2 weeks nhyehyɛ Sɛ ɛduru hɔ no ma obetumi akyerɛ me ma nan no a mentwe ma no nso sɛ ne me ma nan no a waka no obetumi akyerɛ me. Mpakyɛ yɛnya yɛnya sɔfo yɛnya sɔfo ba kwan biara so yɛnya anya sɔfo yɛnya no. Betumi de ne yere nso no na namba Mepakyɛ ma no. nyabokyɛ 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 wonim sɛ ɔsaa nɔma si nya ɔbaeɛ a na ɔsɛ ɔde ma mbɛtena ha yɛ sɛsi a metie phone wɔ he mentumi nyɛ kɔɔ adehyema ma baabi a yɛfrɛ no sɛ wowɔ a wohwɛ yɛ life bi a eh, asɔre bi wɔ hɔ a wonni sika koraa a eh, sɔfo ne ne yere bɛtotɔ nneɛma na wayɛ wɔ no ama yɛwie a sika Da yi deɛ wonhwɛ mɛgya wo asɛm ketewaa bi. Adeɛ biara a woyɛ biara no yɛ firi wo mu wate? Yɛ no yie. Na ɛtɔ da a yɛn nhyira ɛwɔ nnipa nsam. Ɛtɔ da nso a yɛn nhyira ɛwɔ Nyame hɔ. Na Nyame ɔde bɛfa nnipa so. Ebia na nipa a wokora w'ani da ne soɔ sɛ nipa wei na me nhyira bɛfiri ne hɔ no, na Nyame wayi afiri ne so de afa baabi na wo nhyira no akɔpue afiri hɔ na wo nsa aka. Nti biribi a woyɛ biara no, wofiri wo mu na woyɛ a, ɛmu nhyira no ɛyɛ a na ɛso. Me din de Ɔbaa Adwoa, na sɛdeɛ maka no, ɛnnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Naawɔtwe yi mu nyinaa no ɛyɛ review sane sɛ ɛfiri year 2023 January ɛbɛsi December ɔbrɛ dwumadie yi so cases bebree ɛna yɛatie. Yɛatie 6500 cases yɛ a ɛmu 720 ɛna yɛde aba afidie yi so. Na obi bɛbisa sɛ 720 no wote firi 6005 no mu a nea aka bɛyɛ 3000 nea aka bɛyɛ ɛyɛ 5000 almost 6000 koraa. Nea aka no moyɛɛ no dɛn? Ebiara nso nni ha a ɛba ha a ɛkɔ kwa. Pii no ara na yɛtena fam yɛsiesie a yɛmfa mma afidie no so. Nea ɛsɛ fata sɛ yɛde ba afidie no so no, yɛde ba sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ adanseɛ ama wiase nyinaa. Ebia na DNA wom na obi rehwɛ a ayɛ adanseɛ. Na afei nso yɛbɛyɛ adwuma. Nti yɛ cases a yɛayɛ a ahyeta akɔ akyire no na naawɔtwe yi mu no yɛtena ase na buroni bɛka sɛ review, yɛbɛhwɛ nea ɛkɔɔ yie, nea ankɔ yie, nea ɛde adanseɛ aba. Cases a yɛayɛ nyinaa no bebree no ara bɛkɔ akyire asan aba no na ɛyɛ anigyeɛ. Saa na yɛn nyinaa yɛhwehwɛ no. Yɛnhwɛ sɛ ebia yɛbɛtena asɛm no so na afei deɛ yɛ, wɔbɛduru fie no yɛkɔtwe mmaa ne nkonti mmaa ne sekan. Daabi. Wɔbɛduru fie no na ɛyɛ anigyeɛ, na ɛyɛ sedeɛ. Na ɛnnɛ cases a yɛrebɛhwɛ no, ne nyinaa so aba. Na aba no aso no, ɛyɛ aba papa na asoɔ. Nti ɛnnɛ yɛbɛdɔ mu sukɔ. Na mo a mogu so ara yɛ a na motaa hwɛ yɛ program no deɛ, case bi a ɛbɛkɔ soɔ biara no, mobɛhunu case korɔ a yɛreka ɛho asɛm. Nti mɛkae wo sɛ ebia na wo nso wowɔ asɛm, biribi ha wo, sɛbesɛbe obi de wo sika adwa nanka, obi de wo nam kwan bɔne bi so. Mo se nhyirafoɔ mommɛboa yɛn, Mama Efe ne n'apamfo, mommɛboa me. Ebia na baabi a wotie mu wa, wopɛ sɛ woba. Frɛ yɛn namba yi sesiei. Ɛdeɛn na ɛreteetee wo? Fa bra na yɛmmoa wo. Adwoada yɛabue kwan no ato hɔ anɔpa paa na wɔ ha. Yɛbɛtie wo na yɛadi akyire kɔpem sɛ wo ho bɛtɔ wo. Ɛyɛ 0532 0532 974 078 0532 974078 yɛ number a Nhyira FM yɛde di dwuma. Obi wɔ hɔ ɔsɛ mepɛ Mama Efe number, biribi ha me, number no ni, ɛyɛ 0532 974 078, 0532 974 078. 8 na yɛ number ɛno no. Na me kae mo sɛ Nhyira FM yɛn nnwumadie baako nso ɛyɛ sika oo sika oo ɛɛ firi nnɛ ne nansa nnora nyinaa mede too dwa sɛ wobɛtumi atwa bi bia na Nyame ayɛ wadom wadi sika botwoo na w'ani nna nnoɔma bi sɛ ni a na w'ani nna wotwa yi w'ani na hwɛ adeɛ Obi wɔ hɔ otwa koro ɔbɔ mpaeɛ ansa. Sɛ Awurade boa me yoo na menni. Metwa 5 cedi pɛ menni sika. Boa me na menni. Wobɛtumi atwa 5 cedi kɔsi 100 cedis. Code no a wobɛbɔ no ɛyɛ ɛyɛ star 281 star 281 hash. Star 281 hash All networks All network Network bi a ɛkuta woɔ biara wobɛtumi de atwa sɛ ɛyɛ MTN, Vodafone, phone bi a ɛkuta woɔ biara ɛyɛ star 281 hash na wa select section 2 no Section 2 no no Ah yoo eh, obi na adi kaa no o. Ɛyɛ kaa na obi adi no o. Mm, wode tena hɔ. Mo a moanya akwanya a mohwɛ TV no, bra Nhyira FM 104 point ɛyɛ 5 sɛsiaa yi ɛwɔ Facebook live no so. Dwumadie no ɛtwa gu wɔ so. Yɛ a wobɛhu sɛ sika o sika o bɔ kaa no ho. Obi na adi kaa no. Yɛde bɛma no. Enti wode twa. Nea wobɛtumi atwa bi atwa. Na ahokyerɛ nti na Nhyira FM de dwumadie wei ɛde aba. Na ɔbɛyɛ dwuma ne nkwa nna nyinaa. Kaa koro ntumi ntɔ da. Ɔbaa bɛsia na ɛdii kaa no. Awurade Nyankopɔn. Ɔbaa bɛsia. Wate, obi wɔ hɔ sɛ nneɛma sɛ mmarima na atwa. Tena hɔ. Kyɛ bi sɛ siaa yi. Ɛyɛ star 281 hash. Star 281 hash. Ɔho, yɛ programs manager, Kuku Seku, ɛna wakɔ bie kaa no. Wate aseɛ. Watena mu no, kaa no ɔbaa no dea. Yɛde rebɛma no. Wadi. Sika o sika. Sika o sika o na otwaeɛ. Ɔhunu mfasoɔ a ɛwɔ so. Mfasoɔ a ɛwɔ so. Meka sɛ kwa 5 cedi na otwaeɛ. Wadi kaa. Na anwummerɛ nnɔnson, Kofi Dwuma nkoa na ɔbɛtena so. Ae, wɔbɛtena dwumadie no so na ɔde draw, draws no wɔde aba. Mo a moadie ne adeɛ, yɛde first one bɛba na nea ɛdidi soɔ nyinaa yɛde aba. Ɛnɛ hwɛ ne fɛ. Bra Nhyira FM sɛsiaa yi. Woba Pemsan T, wokɔ Pemsan TV a, wobɛhu sɛ dwumadie no twa gu wɔ so. Ɛna afei nso so Nhyira 104.5. Ɛno wɔ Facebook no so. Na hwɛ ne fɛ. Ɔbɛyɛ nea yɛde no atena kaa no mu no. Kaa no nso, ɛnyɛ kaa ketewa o. Ɛyɛ four by four, Suzuki. Ɛnyɛ kaa ketewa. Ɛna ɔbaa no adi no fɛfɛɛfɛ. Yɛde ama no. Sɛ ɔbaa awɛmfoɔ bi o, n'ani nna. Awurade. Tikya bi sɛsiɛ yi, ɛyɛ star 281 hash, star 281 hash, all networks, star 281 hash, all network. Kyɛ bi sɛsiɛ yi, wotie radio deɛ a kaa no wonhunu, bɛ wokɔ Facebook so a, ɔho, yɛ programs manager, Okuku Seku, ɛɛ yɛwura ɛɛ Benjamin Okran, ɛna wahage lady no kama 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 kama. Obiara ani agye ama no. Wate aseɛ? Sika o sika o na ɛgu ho. Na ɛyɛ star 281 hash. Twa firi 5 cedi kɔ. Wokɔ section 2 no a, Nhyira FM wɔ hɔ na woakleke so. Ɛhɔ na wobɛtumi, wo kleke yɛ so ara no, wobɛtumi de atwa bi na kyerɛ sɛ wo ho atɔ wo. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Afei yɛkɔ yɛn nkɔmmɔ so. Ɛyɛ ɔbra dwumadie. Ae, ɛnnɛ yɛ Fiada. Nti ɛnnɛ yɛwɔ nkɔmmɔ ɛdi. Na yɛn nkɔmmɔ a ɛdi kan no, yɛn nkɔmmɔ a ɛdi kan no, mekae mo sɛ ɛnnɛ nso yɛwɔ DNA a yɛbɛkenkan. Ɛnnɛ, DNA bi apue dwa, na ɛnnɛ yɛbɛbue so. Abadwafoɔ no nyinaa ba. Mo kae school girl no a akwadaa ketewa 13 years a wo ma ɔmaame de no akɔto school mu na akwadaa yi kɔɔ sukuu yi kɔyɛɛ mmɛmasɛm junior high school o aha na ɔwɔ pra ayi koraa class 6 kɔyɛɛ mmɛmasɛm ara ne barima bi kɔfa afuro 13 years kɔwoeɛ. Ɔkɔwoeɛ wɔ maame si akwadaa ketewa ɛn deɛ na wopɛ maame yi tee ho mpentenkwaa na ɔte akwadaa no ne nanaa no ɛna ɔse ne ba no nkɔtoa junior high school so ɔde no kɔtoo junior high school mu a ɔkɔɛ na ɔse agya mebɛyɛ wasɔre awie nti mepɛ tikyani bi na mede mebɛyɛ ayɛ dɛn akɔhyɛ ne nsa Kofi anto ata. Ɔde tikyani koro a ne maame no de ne ba no kɔhyɛɛ ne nsa no, tikyani no na ɛsan kɔnyem akwadaa no biom, second one. Afei a onyinsɛn baeɛ, ahɛ den ahɛ mmerɛ, akwadaa no awo. Tikyani sɛ, nya me ba, me ne no daa baako pɛ. Abaayewa no nso se, he ne ha, me ne wo ne me daeɛ, me ne obi anna, nti akwadaa no wo dea. Tikyani no se, da nyɛ ne dea. Nti na sɛ ɛbɛpue afi dua mu no, ɛwɔ sɛ yɛyɛ DNA. Ɛnnɛ results no aba. Tikyani no ne wɔ papa wɔ ha, ɛna abaayewa no nso ne wɔ maame wɔ ha. Ɛnkyɛ blueprint foɔ bɛba na yɛakenkan DNA no results sɛ ampa akwadaa no ɔyɛ tikyani no dea anaasɛ abaayewa no sɛdeɛ wawo baako dada no nti wasoro ne soro dada nti ɔyɛ mmarima asɛm nti ɛyɛ barima foforɔ no. Ɛyɛ barima foforɔ nso a yɛbɛhunu. Na yɛnkɔ yɛ review no so ansa na yɛakɔ DNA no so. Ɛɛ mo kae Agya Tawia? Papa yi a ɔne ne mma dɔm bɛguu ha yi, case no mo kae? Ɛno na yɛreba soɔ na me mma abadwafoɔ akɔ aba na afei deɛ yɛse ladies first ae. Mama Esther me mu akɔ aba. Ya me deɛ. Mm. Papa, w'adeɛ nyinaa stylish Ofori, Mister Nyan, me mu akɔ aba. Wodi na ɛyɛ ɛnyan anaa ɛnyan? Ɛnyan. Ɛnyan. Kwame ɛnyan. Kwame ɛnyan. Ɛnyan no yɛ deɛ mi mi gya kɔkɔɔ no bi anaasɛ. Ɔne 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 de ɔfɛ no anyan. Gya kɔkɔɔ no de yɛ anyan. Anyan. Ah yoo. Ewura Nyan, me mo akwaaba biom. Mm. Na mame ɛmra ɛyɛ mama asi so. Eh, in fact, saa story wɔ ɛyɛ Yewura Kofi Tawia. Yɛ a wɔboro ne mma nyinaa nnua ɛne ne nananom da aseɛ no. Saa story no, ɛyɛ mama asi na adi story no akyi from day one. Kɔ wie akyire kɔ da ne nnua yi ɛho nsɛm nyinaa nti mɛkɔ no so na wabɔ yɛn mu. Ɛfiri story no ahyɛseɛ wɔn de baeɛ ne nea asi nyinaa na yɛhunu ɛsɛ mpɛnpɛnsoɔ a asɛm no akɔduru. Maame, ma mo akɔ aba biom na ma me mmra wo so. Yɛwura Kofi Tawia. Yoo, yɛnkɔ TV no so. Yɛnkɔ TV no so. Story no a meka no, ɛda Pemsan TV sesiei. Enti sɛ woretie me na ɛyɛ radio na woretie a, wowɔ phone a, kɔ Facebook so, Nhyira FM 104.5. Yɛyɛ live a wobɛhu asɛm no a meka no, papa no na ɛte hɔ no, yɛ a ne mma, ne mma nsia, ne yere nso na ɛte hɔ. Ne mma yi nyinaa se yɛ papa, wabɔ yɛn nyinaa yɛ nnua de yɛ na ne yɛ mma ada ase. Ɛnyɛ nea ɛdi kan, ɛnyɛ deɛ ɛtɔ so mmienu, nnua mmorɔ nko ara na papa yi wɔ borɔ. Enti na kyerɛ sɛ dwumadie no na ɛtwa gu wɔ soɔ no, me ara na metenaa mu yɛ a kyerɛ sɛ nkɔmmɔ no yɛdiiɛ a Mama Asi nso di akyire. Na ɛdeɛn na ɛmaa ɔboro nkwadaa no nnua? Ne yere nso koraa wasan abɔ no dua. Mama Asi bra mu. Yɛmmɔ video no kakra. Yɛmmɔ video no. Audio wɔ hɔ a yɛmmɔ kakra. Ah, audio wɔ hɔ a yɛmmɔ kakra na. Ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ. Ah, mete ne so a. M'adwo abra. Eh, wo kunu ɛne wo kunu, wo kunu de sɛe. Ɛne mete ne so a, mete ne so a. Michael, nyame bɔfoɔ. Michael de bɔfo panyin no no o. Ɛne wo kunu deɛ. Ah, ɔyɛ. Wɔne wei no nyinaa. Sika a wɔde ma wuo nti ana. Ɛnyɛ sika nko. M'adwo agyina ne sei ansa. Ebi ɔno ɔno atumi ba bɛsra me. Gyina kuya gye wankyɛ. Ɛda a wankɔ dwuma no, ɔtumi ba na ɔba abɛhwɛ. M'adwo ayɛ so kunu yɛ paa. Na nea woso paa papa. Sɛ ɔno koraa mpo wagya no. Ebi sɛ ɔso ntumi Na mmɛbɔ wagya dua. wagya me mɛ bɔ deɛ. Wontumi mmɛbɔ dua ɛmfa Wabɔ ne wo mma. kunu no nso dua. Wo mmɛbɔ yɛ yɛ ɛmfa ne mma ɛmma mmɛda Da ase. ase. Nti ɔno koraa mpo no ɔne ne nyɛ fine na me ara na meyɛ a mese ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee. Papa na wobɔ wo mma yi dua yi de wɔn nananom wo nananom da ase yi Ɔ wɔn ɔboa. nyinaa wu a wo Sɛbi deɛ na abɛyɛ. sɛbi meyɛ Ɔso ɔhye wɔn kwasiampani. nyinaa ase. Ah. Meyɛ kwaseampani. Wonyɛ kwaseampani na nnua no a woborɔ no. Agyebi wu a sɛ agyebi te ase. Wowɔ ba no nsɛm a woka kyerɛ me no, wo mɛ ɛbɛ bɛka kyerɛ me sɛ me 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 meyɛ kwaseampani, meyɛ aboa, medidi a mede m'ano twitwiri fam. Hwɛ, ade mo mo so mobɛka adi fɛ de ma wo maame. Ama wei ɛnyɛ ɛnyɛ bia sɛ nti sɛ si a wei koraa no mobɛtumi aka sɛ wamfa dadeɛ mpo ammɔ me. Sɛ ɔde dadeɛ bɔ wo a, wo na akɔkaa no. Wɔn nea waka soɔ, na mebɛbisa deɛ nti a ɔde dadeɛ no bɔɔ woɔ no. Ɛna Waka dada. ɛnyɛ sɛ ofitii wo ara nso na ɔde abɔ wo. Yaadoma, ɛyɛ nokorɛ sɛ wode dadeɛ abɔ wo papa ani? Wopɛ sɛ ɔsɛe n'ani anaa? Mpakyɛ ɔno na ɛtame ɔtame sɛ ɔde bɔ me Me. ɔtame sɛ ɔde bɔ me na me megye nti megye na Wawɔ me ɛgya me firi kɔ steps bɔɔ no paa bɛsi ɔna so. ɔsan faa Woanhyɛ da sɛ wode dadeɛ no rebɔ no? Ka nokorɛ o. Mepakyɛ daabi wasan Mogya faa no nyi Brɛ ne mu bra, brɛ, brɛ Meyɛ ne mu. mistake saa t-shirt no na ɔsɛ nka mede ba ha. Yaadoma, Meyɛ mistake Wobaeɛ a na mehuu sɛ w'ani yɛ den paa. Mo nyinaa mehu sɛ wo, me, wo n'ani yɛ den na afae. Wobaeɛ bɛtaa na mehu sɛ w'ani yɛ den paa. Panyinfoɔ yi koraa yɛkasa a wɔn nka bi, bɛ wo wo no. W'ano nenam nsɛm no mu saa, wotumi de dadeɛ a yɛde ka banku bɔ wo papa sɛdeɛ ɔna ɔde wo baa wiaseɛ. Ama sɛ n'ani no baako asɛe. Ma Yaa. anka me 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 gyina hɔ sɛ nka ɔmfa ade no ma nka me na ebia nka mehyɛ Me. kɔ bɔɔ me m'ani no. Ɛdeɛn na ɛmaa wofaa dadeɛ so ɔde rebɔ woɔ? Mepakyɛ ɔka kyerɛ me maame sɛ asomɔbɔ yi bi na ɔte efie ɔka kyerɛ me maame sɛ saa asomɔbɔ yi ne di na meka kyerɛ me maame sɛ me maame ntwa so. Wo papa na ɛkaa saa? Ae nti ɔkaa sɛ mekaa sɛ Sɛ me maame small boy ne adɛn? Ɔne wo maame da? Ae ɔse saa small boy no ne me maame da na me meka kyerɛ me maame sɛ adeɛ mpo aba na meka kyerɛ me maame sɛ me maame ntwa so na adeɛ asa ne yɛnkɔtɔ aduane mmɛdi ne yɛnda. Mekaa sɛ, Ɔse awo ka bi, wo a ayɛ ntaa pɛpɛ akora di, Hwɛ waa a lo. ayɛ antoa nya ma ano Hwɛ. afrɛ na ɔde abɔ me dua, mede wo ba ada ase. Hwɛ mo ntie ne kasa, Anam mo se, de hunu, anam se saa asɛm no na odi ɔka adeɛ kyerɛ a. me, mede me ba kɔto dɛm hɔ, mede me ba kɔto dɛm hɔ, nti ɔfaa banku, me me me, ɔkasa me so mekasa bi, mehyɛ dɛm Hwan hɔ na a dii kan mekasa. faa bankuta no? Mepaakyɛw ɔno a, Me. wɔfaɛ no, ɔfa, Wo ɔde maame kan ni. faa abɛ, abɛwɔ ayi, wɔma no yɛde wɔ fufuo no, ɔfaɛ sɛ ɔde bɛbɔ me no, Awurade ana mekaa Nyankopɔn. pono no tum na ɛkɔbɔɔ pono no mu. Nti me mepie sɛ nka me nso metam bi abɔ no no, me ne no mmienu kikirikiri na ɛbɔɔ ɔno ara n'ani. Wɔno amfa amma wo nti sedɛ wokɔ faa bi anka ade kɔbɔ no. Me ɔde bɔ me na ɔde bɔɔ me na me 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 hyɛ ara dɛm na hɔ na mede me bɔɔ me m'ani. pieeɛ no. Nti me pieeɛ na me meyɛɛ sɛ nka me nso mɛfa bi abɔ no nti me fae na me ne no mmienu kikirikiri na ɛbɔɔ ɔno ankasa n'ani. Wɔwɔ me firi steps so ama aba aba abɛhwe hɔ nti deɛ mɛte ara ne sɛ pow ɛna mesɛ na deɛ asɛm na Asɛm aka no siiɛ no hwan na na ɛwɔ hɔ? wɔ maame no ara na na ɛwɔ hɔ. Maame a wotwe wɔn afunu aba akwadaa Me no, me meka sɛ kɔtwe sɛ wɔn gyae, afunu. wotwe wɔn afunu sɛ Wɔn ɔde ba no, afunu. ɛna wowie Me obi a wogye wɔn ma no me firi me firi me wo ma nsam, ahoɔden wɔ ɛkɔtwe he? ne hɔ, Ɔsan ka kyerɛɛ me ɛna sɛ wɔn mesi afunu gyae. no koraa mpo a wɔde bɔ me no, wɔn afunu no wa nti wɔkɔ fie akɔfa abɛwɔ Berɛ me bi na ɛno ɛno berɛ bi Wokɔ na fie akɔfa wɔn ma a de wɔbɛtumi de abɛbɔ no, abɔ me kwan akyi yie. ɛna akɔtwe dadeɛ, nti wokɔtwe dadeɛ no, ɛna sɛ agya tɛ sɛ mekɔtwe akwadaa da ne dadeɛ nan so, me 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 ɛnti na akwadaa da ne me nan so a wode dadeɛ me kɔbɔ na ni, mbɛbɛtena na wopɛ ka sɛ ɛka wokum akwadaa ɛka no ɛka anaa? bankum anwene Meka akɔ akɔ akɔtwe. kikirikiki na wei na sɔre de ne ba no rebɛto dɛm. Ɛhɔ ara na ɔde Saa na dadeɛ ɔteɛ, no, ɔpɛ ɔnka sɛ ɔde nokorɛ dadeɛ o, no ɔnka wura dɛm nokorɛ, abɔbɔ mu nti saa efie na no. ne mma no Ɛna wɔn nso hwene nyinaa pono no. Nti teɛ. wɔhwene pono no ara na wɔne wɔn mmienu nyinaa ɛna dadeɛ no bɛbɔɔ wɔn ani. Nti bɛbɔɔ wɔn ani na ayɛ sɛ Dadeɛ no wɔakum me o, bɛbɔɔ me wɔakum me me o, me wɔakum me o. m'ani. Nti maame bi wɔ hɔnom, ɛna ɔse ei agya, na ɔno na ɔno nso apue firi ne dɛm, ɔbɛto nsuo agu. Ɔhu sɛ woda hɔ. Na ɔse ei agya Tawia, na adɛn? Agya Tawia, na adɛn? Momma agya Tawia so ma me. Papa bi aduru hɔ na ɔse agya, sɔ ne mu ma me. Na wɔse wapira, sɔ ne mu ma me. Me t-shirt a mamfa amma Oh, ha paa. obue n'ano aa. Emu nyinaa de mogya. Obue n'ano aa, wante mage, wante mage. Woyɛ nipa bɔne ni paa. Tumi ne wo papa pere paa de adeɛ bɔ no ma n'ani tu mogya so. Mama, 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 anse fi mu o. Mama, anse fi mu o. Sɛ wowɔ hɔ bi kɔ anka wobɛsu da bi ama me wɔ gyaakye abɔnten. Sɛnea Hwan papa wɔsi wode me nam saa na so? wɔn ti o. Papa wei. Metumi noa aduane na ɔbɛtena aduane no wahwie ato agu nwura mu ato tene ma ato ato. Na poison bɛn na ade kɔgu wɔn nkwan mu no? Me ana? Ae. Eno. Na wohwɛ agya paa na ɛte adwa mu saa no o. Yɛ a ne mma wei ba no abɛkasa no ɔkɔ, wei ba wɔ sɛ ɛda a woyɛɛ me sei. To the extent sɛ wɔne ne ba ne yam bɔ ɔno ara ne ho nsuo ba. Ɛpere ara ma banku dadeɛ, dadeɛ a yɛde sɔ dadesɛn mu. Ɛdane kɔbɔ n'ani ayɛ sei, papa n'ani baako nhunu adeɛ yie. Ɛyɛ a na ɛyɛ ɔhaw. Nsɛm bi sei na ɔmanfoɔ no yɛ a na wɔde ba o, na yɛatena so yɛaka ho asɛm. Ma menkɔ Mama Asi so, asɛm wei baeɛ, ɔno wadi akyire ara, wɔkɔɔ Gyaakye hɔ. Wadi akyire akɔ abusua no mu. Saa na yɛyɛ yɛn adwuma. Mama Asi, mo ne adwuma. Adwuma da ase. Brɛ mu. Case no, sɛ maame na ɛdii kan baa fie ha, sɛn na ɛhyɛ aseɛ ankasa? Yɛwɔ ha na ne yere no baeɛ. Nokwasɛm. Ne yere no baeɛ n'ani hu nisuo. Adɛn a ɔse ne kunu abɔ no dua de ɔno maame no wabɔ no dua ne ne mma nyinaa na ɔde ne mma no mma ɛyɛ ne nananom adaase. Ɛna ebisa no sɛ adɛn ɛyɛ dɛn? Ɔse okunu no taa ne no ko. Na ɛyɛ na ne kun okunu no tumi di n'atem ka kyerɛ no sɛ ɔbaa wunware afe koraa na wunware. Afei so otumi fa ɔbaa no pieto sɛ benamo anseɛ na wayi na ekuta no monhwɛ oo monhwɛ me yere drɔse monhwɛ me yere ba atete oo monhwɛ onsi ɛfa ha fa ha. Ɔbaa no nso no se ɔbɔ kube tɔn ɛna ma ɔyɛ ma ne nsa kɔ n'ano ne ne mma. Na ɔwɔ kube no ho koraa na papa no ada papa papa ntumi bɛka sɛ kube wɔ ma mo ntɔ o ɔkɔwiae yɛbɔ dua agu so na papa no yaree ɛma ɔno no kɔdaa ne ho ɔwɔ Wankyi hospital ɛna yɛyɛ papa no operation ɔtenaa ne ho hwɛ no ma ne ho tɔɔ no sɛ ɔno na woma nti na akyire yi ɔbaa yei ntɔkwa no deɛ wɔ hɔ na ɔno koraa no ɔsɛ papa no nkorɔ n'afofoɔ no mesi bi sɛ ne sika a ɛwɔ papa no phone so ɔtumi de kɔm da Ɔhwɛe ma ne ho tɔɔ no no, aseda papa no de bɛda no no ne saa atɛnnie ntoho animguaseɛ. Ɔwieeɛ na wabu no dua ne ne mma nson sɛ nsia. Nkwadaa no wɔ hɔ no nyinaa wabu wɔn dua ne maame no. Ɛna nkwadaa no nso no, abaayewa yi a ɔde dadeɛ bɔɔ ne papa yi, ɔno awo baako, ne ba ka ho. Ɛɛ wɔn a wɔawuwu nyinaa mma ɛka ho. Ɔde wɔn ada ase. Nti na ɔsɛ yɛto nsa frɛ papa no. Nti yɛto nsa frɛ papa no. Papa no kaka sɛ ɔntumi nti me ara na programs manager maa me sika na mede kɔfa papa no mede no baeɛ. Nti ɔmo baeɛ ne sɛ ɔmo bɛbɛtena ha no. Na ne deɛ ɔmu ne sɛ ne ba barima no a ɔgyina hɔ no, Bantama Kwasi Boakye no, Mm, Kwasi Boakye Boakye. no. Ɔno sɛ dua no na anya no. Ɔno deɛ na anya no na ɔno no, ɔde papa no sɛ ɔde praeɛ, praeɛ tia Ah. ɛbɔɔ no. Ɛna deɛ n'ano twɔmtwɔmtwɔm no nso, ɔno nso awo baako. Ɔno nso ɛna de dadeɛ no a yɛde sɔ daasɛn mu ka banku no ɛde bɔɔ papa no. Na kyerɛ sɛ Wɔn no, asetena a wɔteɛ no, asomdwoe biara nnim, ahotɔ biara nnim. Na papa no baeɛ no, papa nso n'asɛm ne sɛ, ɔbaa no, ne yere no, ɔwɔ nnamfofoɔ bi a ɔne wɔn twa nsa. Nti yɛbisaa no sɛ nsa bɛyɛ a, ɔbɔ nsa bi din. Ɔse ɛboase na Ɔse ɔnom. ɔboase na ɔnom. Papa no se daabi, ɛyɛ famu dɛ. Yɛbisa sɛ famu dɛ no ne deɛ, ɔse famu dɛ no deɛ, yɛde yɛakekaka nneɛma nneɛma abobɔbobɔ mu a ne na maame no wom. Ɛna maame no twa. Na maame no wɔ group bi wɔ hɔ a ɔne wɔn na etwa saa fam dɛ no. Ɔno nso mpɛ sɛ maame no ne saa nkurɔfoɔ no ɛbɛnante. Ɛno ara nso na maame yi nso ne wɔn nante. Fa maame no deɛ wobisa no sɛ na ɛyɛ wotwa bɔ so metwa didi. Me deɛ metwa ɛde didi na mmom nyɛ fam dɛ na papa no sɛ ɛyɛ fam dɛ. Fam dɛ ɛna anom. Ɛna wonom. Ɔso maame no koraa deɛ ɔso ɔnom bi da. Ɔnom bi da. Akyire na ɔse afei deɛ ɔyɛ a na watwa kakra tɔtɔt ne sɛ ɔde adidi. Papa no se dabi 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 ɔntwa mfa nnidi o. Ɔwɔ nnamfofoɔ group bi wɔ hɔ a fam dɛ no ɛwɔ wɔn fam dɛ ma anɔpa, awia wɔn fam dɛ, awia wɔn fam dɛ, anadwo nso wɔn afa mu dɛ. Wɔn afa mu dɛ. Hey! Ɛno nti no Baako nso baako kasa baako se ae wɔyɛ saa ma me kunu koraa no wadwa ɔse wadwa ma meyɛ bɔɔdeɛ na wadwane meyɛ bɔɔdeɛ ɛna wadwane ne sɛ duabɔ no yɛbɛkum bɛkum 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 ne sɛ duabɔ no ɛyɛ nokorɛ na wei na wɔn ankasa pere yɛ duabɔ no ɔbaa no kɔ kɔnfoɔ bi hɔ sɛ kɔnfoɔ no nna no dua no Kɔmfoɔ no se ɔnnane wɔn dua da. Ɛsiane sɛ wadane wɔn dua saa wabrɛ nti dua no nkum wɔn. Dua no nkum wɔn. Ɛna ɛbaa sɛ saa papa wabɔ dua ɔse aa mebɔɔ dua. Deɛ nti mebɔɔ dua ne sɛ sɛ me mase no mu ba ɛtumi de praeɛ ɛboro me. Ɛyɛ Bantama ɛyɛ Bantama Kwasi Boakye no. Ɔno nso ne bɛrima baako ɔda Yeah. mu. Ɛna abaayewa twɔmtwɔm no nso no, Adoma no, ɔno nso na ɔne ne pɛ ɔde banku dadeɛ no de bɔɔ no no. N'ani no. Nti ɔno ne pa kyerɛ sɛ ne mma no adi ne mpaborɔ. Nti sɛ ne mma no di ne mpaborɔ deɛ a, ɛnneɛ yɛsɛ nsuo ɔfrɛ ɔfrɛ nsuo mako mako 40. 40 na ɔde ɔde boro wɔn mu nnua. Ɔfrɛ nsuo mako mako 40 40 na bɛrima sima Ɔde bɔɔ ne yere no, ne yere na edi kan, ne ba, deɛ ɔdi hɔ na ɔde ama no, deɛ ɔdi hɔ na ɔde ama no. Ɔkenkan wɔn de wɔn nyinaa nti, nkwadaa egu hɔ nyinaa, yɛabɔ wɔn dua o. Wɔn nyinaa nso awowo, ɛna papa yi de wɔn mma no ɛda ase. Wɔn baa ha nyinaa koraa na wɔn nkasa, ha na yɛbɛmaa wɔn paa papa no akyɛw. Sɛ ɔmo mpa ɔbɔ papa no kyɛw. Sɛ ɛyɛ akora nkabɔ mu bae. Nkabɔ mu bae. Na deɛ na ɛwɔ mu ɛsan taa akyire ne sɛ, nkabom baa wɔ ha no, yɛsan sii fam ɛne wɔn kɔkasaeɛ. Nti ɛne wɔn kɔkasaeɛ no, na ɔsɛ ɛɛ ɔbra ɛsoma me na metu anammɔn kɔkɔpa kyɛw ɛwɔ duabɔ no ho. Duabɔ no ho. Nti mekɔe. Wɔn, maame no ne papa no, di m'anim de me kɔ kɔmfoɔ no hɔ. Ɛna mekɔ kɔpa kyɛw. Deɛ kɔmfoɔ no ɔkɔda ne dua no. Ɔkɔ akɔda ne dua no. Na kɔmfoɔ no nsɛm a ɔkaeɛ deɛ, kɔmfoɔ no nsɛm a. Woduu hɔ no, na wose kɔmfoɔ no se wabrɛ wɔn dua dane. Ɔse wabrɛ wɔn dua dane. Nti dua no nkum wɔn. Ɛnyɛ baako na wadane, ɛna ɛnyɛ mmienu na wadane, ɛna ɛnyɛ mmiɛnsa na wadane. Adɛn? Kyerɛ sɛ, na kuro no a wɔte mu deɛ, wɔbɛka wɔn ho a na efie agya adum. Wei de hei, wei de kei, wei de koi, wei de hai, wei de hei. Na wei twe ma ne wei, na wei atwe ama ne wei. Nti kɔnfoɔ no sɛ wabrɛ wɔn mo, ɛne wɔn dua dane. Nti dua no nkum wɔn. Nkum wɔn mo. Ɛna nso mekaa sɛ, Nana wadaworoma, yɛsomaa me. Ɛɛ nipa wu a na hwee mmae. Ɛna ɔse memmisa papa no sɛ dua no ɔbɛbɔ bi ma nso ɔmmɔ dua. Ne papa no kaa sɛ ɔmmɔ dua no bi. Nti deɛ ɛbaeɛ ne sɛ maame no nso no me ne no kasaa sɛ ɔne ne mma no nso nkasa. Nti mebisa akɔmfoɔ no sɛ nti ada a Yɛbɛdane wɔn dua no because nnipa no dɔɔso. Hwɛ nnipa nson o sɛ sɛn. Wei awo two, wei awo one, wei awo sei, wei awo sei. Sɛ ɛba sɛ dua no rekum wɔn a, ɛbɛdi kum akum maame no. Ɛbɛkum mma no nyinaa ansa na wɔn mma no nso, nananom no, dua no de wɔn ayɛ dɛn? Adeda ase. Na sɛ ɛno no saa na sɛ yɛato abusua no pono, efie hɔ pono yɛato mu. Papa no dua no, saa na ɔbɔɔ no. Nti mepaakyɛw, mepaakyɛw, me kotodwe gu fam. Me pa kɔnfo ne kyɛw pa. Akyɛw aa na sɛ wo wankɔ hɔ deɛ anka kɔnfo no wamfii wɔn koraa. Ɔsɛ ɔnane wɔn dua biem. Ah wabrɛ. Wabrɛ wɔn mo. Oh. Ɔnane nti me kae ara na ɔse daabi sɛ aba sa na nhyira de dwaatoa aba sɛ ɔnane a ɔntumi ntwi nhyira ɛne ɔbra ano wɔ fam. Nti maka a, wate. Na mmom no, ɔbɛpɛ sɛ ade a ɛbɛda no dua no, kye sɛ maame ne papa de wɔn mma no nyinaa ne wɔn nananom no nyinaa yɛ dɛn? Ɛba. Ansa na dua no, ɔbɛdane a, wadane dua no. Ɛna meda nkɔmfoɔ no ase. Ɛna mebaeɛ na mede amaneɛ ɛbɛbɔɔ yɛ. Nti no, yɛhyɛɛ da ma no aduru sɛ da sei yɛbɛkɔ ne akɔ akɔda. Na na deɛ ɛni ka wɔn mu ne sɛ yɛwɔ interns foɔ wɔ ha. Interns foɔ no baako yɛ religion and moral anaa religious studies nti ɔno deɛ ɔyɛ osua akɔnfosɛm ne asɔfosɛm ɛsom ɛne nkramosom ɛsom bi a wɔm obiara wɔm bi osua no wɔ KNUST nti ɔka kyerɛ me sɛ mama me ne wo bɛkɔ na yɛkɔ ne yɛakɔhwɛ akɔhwɛ adeɛ because ɔno no ɛyɛ ne fault nti ɔkɔ akɔhwɛ at the same time na wasan yɛsua adeɛ a yɛdɛ afiri nti wɔn yɛ mmienu wɔn bae na yɛyɛ mmiɛnsa na yɛkɔɛ yɛkɔdu hɔ bɛɛ na wɔtwe ɛneɛ kɔnfoɔ no san frɛ yɛ biem ebisa kwan so. Mayɛ middle woman, metwa ha na metwa ha ɛna mebɔ amaneɛ. Nti mebɔ amaneɛ wieɛ no, ɔna ɔse ɛyɛ nokorɛ. Na mmom no, sɛ me me se nhyirafoɔ na asoma me a, me misa papa no sɛ dua no ɔmmɔ biom anaa? Papa no se, meka ntam sɛ memmɔ dua no biom. Na wonim, mmaa no nso, mmarima no a wɔne mmaa no awoɔ no, wɔn nso, wɔn nso ka ho baabi. Wɔn nso baabi. Wɔn nso baabi. Wɔn nso baabi. Ɛno nti no, deɛ ɛbaeɛ ara ne sɛ papa no se ɔnyɛ biem. Sɛ ɔyɛ bi ma deɛ na ɛbɛyɛ, ɔse ɛno deɛ ɔka ntam sɛ sɛ ɔbɔ dua bue mu a. Ɛna kasa no ngyae mu no, maame no tena ha kaa sɛ ɔno papa no ɔnware no biem. Ɛhɔ na asɛm wɔ no. Ɔsɛ ɔne papa no deɛ ɔne sɛ, ei papa, maame na hɛ, wo na ɔde w'asɛm baeɛ, yɛ deɛ ntumi nka sɛ gyaa wo kunu. Ɔse menware no biem. Nti no, ɛno nso kɔpue hɔ. Nti kurɔfoɔ no kaa sɛ, Ɛnyɛ duabɔ yi ɔbɛdane no ho na wobɛfa so sɛ wobɛgyaa wo kunu. Nti ɔtwe ne mu tane bɛte no yɛ pɛ, papa no ɔbɛwaa no. Ɛsiane sɛ ɔne no wɔ mma. Sɛ kekekeke gyae a, kekekeka so ɛbɛgyae. Nti no yɛtu papa no fo. Papa no deɛ ɔgyinaa hɔ. Yɛtu papa no fo, ɛna yɛtuu maame no nso fo. Na ne ba no a yɛde no asi aduro na ɔde dadeɛ bɔɔ papa no, ɔno deɛ ɛhɔ no na ɔpɛ sɛ ɔsan toto boɔ bɔ park so. Ɛwɔ baabi a mo asɔre wɔ so hɔ no. Ae. Na na ne ti a ɛyɛeɛ ne sɛ, me mamfii no. Ne kɔmfoɔ nso, na ne sumaa no aba nti ɔno nso no, wante. Wante. Ɛna onuanom no twee no kɔɔ abɔnten. Na Nyame anim ni, wɔdane dua no, papa yi, n'ano butu. Ɛfam sei, na ne butu hɔ, nsa na yɛde gu yɛn papa yi ano dam, ɛna yɛso ɔmbutu, na ne nsa butu hɔ sɛ n'ano no nso butu hɔ. Nti na Nyankopɔn adom, yɛdane dua no, yɛkɔɔ 8, yɛfiri dɔm ko na yɛdane dua no wieɛ. Awia 1. Awia 1 ansa na dua no. Kɔmfo no dane ne nyinaa ma no ayɛ dɛn afiri hɔ. Yɛ yɛnyaa kwan baeɛ seesei ara no, papa no anya ne yere. Maame nso anya ne kunu. Ɔbra daworo ma. Ɛma ɛnyɛ papa. Na kyerɛ sɛ deɛ ada no yɛtumi yɛeɛ no. Ɔbra daworo Ebi no no. ma. Mr. Ofori. Ofori brɛm, brɛm, brɛm. Adwoa, deɛ ɛteɛ ne sɛ, wohu sɛ ewiase a yɛwɔ no, nneɛma bebree wɔ hɔ a, yɛ a yɛnhyɛ no nso. Na sɛ wonya dade tie a, woyɛ Awareɛ ne abusuayɛ ankasa no, sɛ wonyɛ w'adwene, wonyɛ prepared a, ɛni kwan sɛ wode wo ho yɛ dɛn ɛkɔhyɛ mu. Nti wokɔ baabi, advanced countries, aburokyi ne adaade no a, wowo na sɛ woyɛ akwadaa basaba, yɛtumi bɛte akwadaa no yɛ dɛn, ɛfiri wo nsam. But ɛha no, saa nhyehyɛɛ no ebi nyɛ dɛn, ebi nni ha sei. So, na sɛ eh, Genesis ɛti mmiɛnsa nkyekyɛmu aduonu sɛ, ɔse, asɛm no siiɛ no na Adam frɛɛ Eve, ɔfrɛ no Eve, n'asekyerɛ ne sɛ ɔno na ɛyɛ eh, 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 ewiase nyinaa ɛna. Nfa aborɔfo no sɛ he's the giver of life. Woyi Nyankopɔn nkwa a ɔde ma nnipa no a, mmaa na ɛtete nnipa. Aha, nti sɛ ɔbaa, ɛkɔba so sɛ ɔbaa wɔ fie no n'ani anna hɔ, n'ani anna hɔ anyɛ n'adwene sɛ obetumi atena ase ahwɛ ne mma a, ɛde amanneɛ bebree bɛyɛ dɛ ɛbɛba. Maame no, nokorɛ ne Nyame anim, sɛ wonya dade tie paa na wohwɛ no nnɛ yi paa a, wohwɛ a, prima yɛ ne dɛ. Ɛyɛ maame yi. Me deɛ saa na preman. Nkwadaa no nyinaa maame no. Preman ankasa. Ɛyɛ ne dɛ. Ɛyɛ ne dɛ. Oh, sɛ saa nneɛma no sɛ de di wo tirim a, bohu sɛ kyɛ sɛ ɛnyɛ awɔ no a wowo no nyɛ no na w'ani wɔ ho. Dabi. Ɛne nkwadaa no a bɛhwɛ wɔn no na w'ani wɔ ho. Sɛbi sɛbi sɛ wobɛwo aa. Ne sɛ wowoɔ. Ɛne wowo aa. Nti sɛ hwɛ, wode hwɛ tirim sɛ nkwadaa na ɛsam ne ho. Ɛsam ne ho yi. Sɛ nkwadaa ɛsam no sɛbi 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 sɛ wɔn nyinaa wɔn abrabɔ akɔsi wɔn sɛn. Nti sɛ kɔ sɛ obi obi yɛ baatan na sɛ Kyerɛ sɛ awoɔ no ara na ɛyɛ ne dɛ na so ɔwo saa a, wode wode amaneɛ kɛseɛ na ɛbɛbrɛ nkwadaa no. Bɛyɛ nkwadaa kama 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 Nkwadaa kama kama kama, wɔn kama nyinaa kama. da wɔn bɛgyina ha paa, ɛnyɛ asɛm ketewa. Seesei a memfa no sɛ papa no, sɛ papa no koraa no sɛ ɔyɛ kɔwensani, n'abrabɔ yɛ basabasa. Wo ɔbaa no na mfa no sɛ ebia anka w'ani bɛda hɔ, na ebia anka wode no nkakra Kakra nkakra saa nkakra. ama papa no koraa n'ani a a To wohu aba sɛ no ɔbaa so. no wanyina sɛ baatan. Wanyina sɛ baatan, ɛna wayɛ nneɛma basabasa Ah. basabasa. Ɛna sɛbi sɛbi na na ɛɛ hwɛ deɛ n'abusua yɛ. Ɛyɛ ayɛ. That day no ne ba no ne ba bɛrima no bɛrima no mmom a ɔwɔ mu no mm. sɛ nka wohu sɛ deɛ wayɛ sɛ wɔbɛtena wohu. Ah oh sɛ na dua no nya no. Ɛna dua no ɔno mmom a ɔyɛ bɛrima ɔbɛtumi akɔ aba ne ayɛ nneɛma basaa. Fori deɛ woka no ama ma madwene ho ahunu sɛ ampa issue no nyinaa gyina maame no so. Gyina maame no so. Mm. Me deɛ da biara no. Wɔantete ne fie no yie. Me deɛ nokorɛ ni menyiiɛ. Menyiiɛ but da biara meka sɛ when we talk about families it is women that keep a family. Ɛyɛ nokorɛ paa. Me deɛ mehu ne sɛ because sɛ sɛ nipa bebree a wɔn wɔn akɔ so akɔ so bebree mekan John Wesley John Wesley. Me me nana John Wesley. Ah John Wesley yes ah, say. Ne maame Susanna Wesley. Ɔmaame. Susanna Wesley. Susanna Wesley. Yeah. Yam sɛ ɔwɔ 15. Ah. Na wɔ nsɛm no nyinaa mu Charles Wesley John Wesley mu nsɛm nyinaa. Evangelism. Baabiara ni mu a wɔbɛte Ɔm papa edin. Daabi. Na ɔmo ɔmo na ɔmo books ahodoɔ a makan God's Generals ɔmo books a makan bebie no abɛte sɛ yɛse ɛɛ na John Wesley ɔpapa ni anaasɛ ɛɛ maame na gyinaeɛ. Maame na. Nti no sɛ abaatan mma anya ahwɛ yie wɔ ɔmo mma ho na sɛ ɔmo to ɔmo agyegye mu a edu baabi a sei na ebedu. Maame no haw a na ɔnam mu nti na ɛma no bepia ha o. Saa. Ɛhaw a na ɔnam mu no, ɔbae nso wotumi so wanya aboterɛ asra kakra. Wei di koo, wei di kaa. Wasra ankasa ma wohwɛ n'anim dua a, mogya, n'anim nyinaa deda mogya. Premae bɔ, premae bɔ, ma ɛ ɛ adwoa ma menfa fidie so, premae bɔ, ɛnfa nnipa nkosi Dabi da, baabiaa, wobɔ premae gye w'ani na. Premae no nso wobɛbɔ ayɛ wɔ n'akadeɛ o, wo nso wonni bi. Wonni bi, so wahu, nti no sɛ woanyɛ no saa na sɛ wodi akyire a, wobɛdi premae akyi saa, wobɛka sɛ na wawo nkwadaa bebree, wawo saa, hwɛ nkwadaa fɛfɛɛfɛ a na wɔn wɔ ha sei, obi obiara koraa ni wakɔ secondary school na ka mpɛ sɛ sɛ bio sɛ training college o sɛ nursing o anaa university koraa mpo a, woyɛ no saa a ɛyɛ ɛyɛ amaneɛ kɛseɛ paa. Ebiem nso so, sɛ woyɛ agya a ɔn, adeɛ a ɛwɔ hɔ ne sɛ wiase nnipa mmiɛnsa na ɛhyira. Woyi Nyankopɔn a ɔhyira a, ɔde tumi ama sɔfo, sɔfo hyira. Ɛna deɛ ɛtwa toɔ yɛ abaatan, titiriw ne agya. So nti sɛ ɛkɔba sɛ sɛ agya bi wɔ hɔ na sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔno deɛ da biara no ne mma na ɔbɛbɔ wɔn dua ɔbɛbɔ wɔn dua a, just look at it. Wo deɛ sɛ mama ɛsi deɛ ɔdi akyire ɔkɔhu yɛ. Wobɛhu sɛ papa ne nsɛm a ɔreka no ɛnyɛ nsunsuanso bɔne paa ɛwɔ nkwadaa no so. Nti wo wo sɛ woyɛ agya a ɛwɔ sɛ woyɛ ahwɛyie ɛwɔ wo nsɛm ho. Ebiem, Yɛn Akanfoɔ, ɛnam sɛdeɛ amammerɛ teɛ no, wɔka kyerɛ yɛn sɛ wo papa nyɛ wo busuani. Saa deɛ no, ɛwɔ sɛ yɛahwɛ yie pa ara. Nti sɛ sɛ obi yɛ Akanni a, ɔhu ɔpapa sɛ, ɔnhu ne papa sɛ, ɔhu ne sɛ ɔyɛ hɔhoɔ. That's very bad. Saa yɛ amammerɛ no, ɛnyɛ papa. Me deɛ da biara I contest it sɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛboa yɛn. No, nti no hu papa, wo papa na Nti ɔde nkwadaa no wo aba nyinaa wiase. hu ne sɛ woyɛ papa no, how dare you? How, who, nti Because no, yɛmfiri nti wo no, fa. nti no yɛn da biara no yɛde nidie ma yɛ ɔfa mo, which is very bad. Nti nkwadaa no mmu wɔn papa. Nti Ebuo papa, nni mu. nti papa no nso hu ne sɛ ah, na me paa nkwadaa a me mede mo aba wiase, ɛnneɛ deɛ mɛyɛ ara ne sɛ Mɛbɔ mɛbɔ mo mo dua, dua. mɛbɔ mo dua, ɛne ɛho nsunsuansoɔ. Ɛbɛdeɛ nkwadaa Ɛna no ɛne Ofori, nam hɔ. ɛyɛ nnome paa, nnome kɛseɛ. Ebia na wotie dwumadie yi, sɛ ɛba Wobɛyi wo nsa de abɔ wo papa anaa wo maame. Wo deɛ wo nsa koraa mpo. W'ankasa koraa ɛyɛ nnome kɛseɛ. Sɛbi wo kasa tia papa koraa no ei ɛna ɛnyɛ ade ketewa o na ka mpɛ sɛ sɛ wo kɔ bɔ no atam atam ɛɛ deɛ Dadeɛ ɛɛ dadeɛ de hwɛ dadesɛn mu. Dua no deɛ yɛadane o nanso ɛɛ. Na wonim papa no ka kyerɛ me sɛ ɛɛ kɔnfoɔ no ka kyerɛ no sɛ adɛn na wama maame no abrɛ saa. Ɛsiane sɛ meka kɔ ha na masan akɔ akɔ ha nti papa no kaa sɛ ɔka me nan sɛ ɛne nhyira ɛfa me nan sɛ dua deɛ ɔmfrɛ bio na mmom no saa ne ba na ɔde dadeɛ de bɔɔ no no nso n'asɛm deɛ ɔmfa n'ano ɛnka na ɔde biribi abɛyɛ dɛn abɛbɔ no. Agya mepakyɛ o, nnipa o, nnipa yɛ ɔkra, nnipa yɛ sunsum, ɛna wo ɔkra, ɛna wote nipa, wote nipadua mu, na sunsum no, Nyankopɔn na but agya sunsum na ɛkata nipa ɛkata ɛba so o, saa de no a yɛnhyɛ da nte ase a, sɛ kɔba sɛ sɛ bi a sɛ. Ɛsi bi a yɛakyekyere yɛ society no ɛne yɛ gyidie bi ne yɛ clans no a yɛfiri mu no. Nti da biara yɛsusu, nti sɛ wo papa sɛ kɔba sɛ sɛ papa bi Ɛɛ n'abrabɔ yɛ basaa a, ɛyɛ sɛ yɛahwɛ yie. Be careful how a wo ne wo papa bɛyɛ dɛ ɛbɛkasa because saa ade no bebree, wonim sɛ mmaa bebree, me ma mehu saa adeɛ mmaa bebree wɔ hɔ a, ɛnam sɛ papa no wanyɛ n'asɛdeɛ sɛ agya nti, ɛdu baabi, ɛdu baabi na sɛ ɛɛ ɔbaa, na ɔbaa no bɛware a, Maame no tumi kɔfa ne wɔfa ne n'abusuafo na wɔakɔyɛ akwadaa no ho adeɛ. Ɛberɛ a agya no nya dɛn? Ɔnnim ho hwee. Ɛsi daa. Na woyɛ no saa, agya no ɔwɔ ne ba no a ne sunsum kata ne ba so no, ɛdɛn na wopɛ sɛ ɛnto akwadaa no? Enti no Adoa, ɛɛ, ma me, ma memfa wo dwumadie so na yɛnka nkyerɛ nnipa a ɛretie nyinaa sɛ, Mfa agya nni agorɔ. Agya yɛ agya o. Ɛwɔ mu sɛ ɛtɔ da bi a nnipa bebree sɛbe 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 ɛɛ bra bɔne ne adade obi tumi wo na wagya ne ba hɔ ɔnhwehwɛ n'akyiri akwan but that notwithstanding saa atemmuo no ɛnni nnipa nsam. Wo deɛ sɛ obi wu na sɛ wanhwɛ ne ba wo na abrɛ hwɛɛ no a me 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 afutuo ne sɛ wo deɛ sɛ yɛyɛ ne ho adeɛ a ma ɔpapa no ma no mfa n'aniwuo mɛyɛ dɛ ɛmɛtena hɔ. Ɛmu atemmuo ne ho asotwee no ɛnni wo nsam Nyame nsam na ɛyɛ dɛ ɛwɔ. Ɛkwan a yɛfa so a yɛma agya ɛne ɛne mma ntɛm no ɛyɛ ahometesɛm. Mama ɛsi brɛ mu afutuo tɛw na. Afutuo a mɛka ne sɛ ɛɛ akanfoɔ se deɛ yɛ mmono no yɛn sum no deɛ yɛ mmono no yɛn sum no ɛna bible nso aka sɛ di wagya ne wo nani na wɔn nkwa nna aware ɛwɔ twerɛ no mu ɛwɔ asase so ɛnyɛ sɛ sɛbe wo maame a ɔwoo wo nko ɛnyɛ sɛ sɛbe wo papa a ɔwoo wo nko obi a ɔkyɛn wo biara no mmoa no ntia no. Me da bia meka mese me mempɛ panyimu ɔka asɛm a yɛyi n'ano mm, me mɛyɛ dinn but mm. asɛm no yɛ meya koraa no a ne ma yɛ dinn me me deɛ no no ne ma ah ne ma yɛ dinn ne de m'ani na meyɛ dɛ me de hwɛ sɛ wobɛnyina bɛto wobɛdu hɔ bi na nti sɛ mm. papa o sɛ bɔne o mɛmene nti meka ɛmɛ nɛ mmaayewa ne mmaamuwa ahu ne sɛ Ebuo deɛ, Bible se deɛ ne deɛ sɛ no no, yɛmfa mma no. Ɛma yɛmfa yɛn ano ntoto mpanyinfoɔ anum. Ɛma obi mfa yaw mmɛka asɛm bi a ɛbɛyɛ nnome ayɛ dɛn ato yɛ so. Ɔka nso ɛbɛdi w'akyi. Yeah. Ɛka, na da no wonim, kɔmfoɔ no ka asɛm bi, ɔse obi boo ne papa. Kɔmfoɔ no, ɔse nipa korɔ no bɔɔ no no, papa no asɛ ɔkɔ fifiri fifiri no ɔse wo, wo, mmarima no bɛdeda saa ma bɔdamfoɔ koraa ne wada. Ne wada. Abam. Abam. Kɔmfoɔ na ɛkaeɛ o. Ɛno nti no, mma yɛmfa yɛn ano ntoto mpanyimfoɔ anim, mmubu mpanyimfoɔ animtia, na yɛn ankasa deɛ papa no bɛyɛ yi o, sɛ deɛ maame no bɛyɛ yi o, panyinmu bi kɔ ɔkyɛn a wobɛyɛ obiara no, wo deɛ mfa ano ntu, nka bi, na gya na pere wo ti. Pere wo ti. Hey abusuafoɔ eh, first story maka akyerɛ mo sɛ eh, this week nyinaa no ɛyɛ review san sɛ 2023 yɛdi nkɔmmɔ paa ɛmu DNA ahodoɔ a yɛayɛ wɔ fie ha afe yi mu nyinaa ɛna afei nso so ɛyɛ papa yi ɛyɛ tawia wɔne ne yere Wɔn nso soaa wɔn ho de baa ha. Ne nyinaa ne sɛ nkwadaa no mmu agya no. Ɛna agya nso ɔnni aboterɛ, waboro nkwadaa no nyinaa nnua, na ne werɛ fi sɛ sɛbe nkwadaa na bɛnya bi ama no bi adi. Ne nyinaa yɛ yaw o. Wei de yaw na ayɛ na wei nso de yaw. Enti sɛ ɛnyɛ sɛ wɔbɛpue afi dua yi mu na ɔbra Adaworoma ne Mama Efe, Nhyira FM Adaworoma, yɛtuu Mama Esi dii akyire kɔhwɛɛ me ɛda ne nnua no a, kwadaa no abrabɔ koraa asɛe awie, ka ɛnneɛ nka ɛbɛyɛ pasaa, wɔn nananom nso bɛtoa so, ɛyɛ duabɔ, ɛbɛyɛ generational curse, ɛbɛdi wɔn akyi wɔn nkwa nna nyinaa. So ɛbɛpue ha no, Yɛagyina me adane nnua no ama ɛnnɛ ɔbaa no ɔso ɔnware wɔ kunu biom no afɛdeɛ awadeɛ no asɔ ama ɛsɛ nkwadaa no anya wɔn papa wɔn papa nso anya ne mma. Maame no nso anya ne kunu. Maame no nso anya ne kunu. Ne papa no nso anya ne yere. Ne papa nso anya ne yere. Ah, na kɔ no. Adwuma wei ne yɛyɛ o, ɛno ara nti ne yɛte ha. Yɛnte ha sɛ sɛbe obi wɔ hɔ a ɔbɛba na ɔbɛhyɛ wo abufuo ne ade. Ɛduru deɛ ɛden a, yɛn ani yɛ den kakra wɔ wɔn so. Nanso ne nyinaa mu no, yɛbɛwie no ne yɛresiesie. Yɛhwɛ sɛ asomdwoeɛ reba. Nti ebi wɔ hɔ a wohu no ha sɛ asɛ ha ayere tawee, nanso ɛbɛwie akyire no na yɛresiesie. Nti na kyerɛ sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ wɔ ha. Mehyɛɛ aseɛ meka kyerɛɛ wɔn sɛ nnɛ Blueprint foɔ yɛne wɔn bɛdi nkɔmmɔ. Dɔkta aba, na ɛnkyɛ mɛkɔ ano so makɔma no afehyia pa kɛseɛ paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na afei nso so no, yɛredi DNA tikyani yɛ a wɔne ne sukuu akwadaa kɔdaeɛ, nyinsɛn baeɛ, tikyani sɛ nyɛ ɔno a, tikyani deɛ nka wofiri hen ne w'akwadaa akɔda. Ewiase mu nsɛm no ɛyɛ a na ɛdɔɔso o, na nea asi no ɛyɛ a na yɛnte aseɛ. Na ɛsiane sɛ na ɔse ɛnyɛ ɔne akwadaa na ɛwoo ba no nti no, na ɛtwa sɛ yɛyɛ DNA. Yɛayɛ DNA no results no aba. Tikyani no wɔ papa wɔ ha, ɛna baayewa no nso ne ɔmaame wɔ ha. Sɛ ɛnkyɛ wɔbɛba abɛtena ase na maba dɔkta so, maba dɔkta so na afei yɛadi nkɔmmɔ. Joshua Bote, Joshua Bote ɛyɛ yɛ second story review, ɔbra review na yɛ fi ada. Mo kae Joshua? Aw. Monkae Joshua ofori brem kae ɔmo Joshua Joshua bote mm. ebi ana obi bɔ ne ti bɔ ne ti na yɛhwɛ ɔne akua firi yie akua firi yie bɔankra bɔankra na ofiri baeɛ nokwasɛm na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wawo mmienu mhm. wawo mmiɛnsa mm. ɛna Joshua bote soso awo mmienu mm. ɛna ɔmo ɔmo bɛhyiaeɛ nti ɔmo hyiaeɛ no Ɛɛ, mpratwerɛ saa ara na ɛbɛyɛ deɛ Akanfoɔ frɛ no mpena awareɛ. Saa. Ahaa, wei tia, wei tia, baa akyire deɛ wɔn nyinaa bɛtenaeɛ deɛ, ɛbɔ mu. Na ɔbaa no pɛ adwuma, pɛ adwuma paa, afu, afuom dwuma. Best farmer. Best farmer. Nti no, wɔ, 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 wɔyɛ adwuma ankasa. Eei. Ha, nti deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɔyɛeɛ ara ɛm, na ne, ne, ne fuom dwuma no, nyaa best farmer. Saa. Ɛwɔ Ɛdwo so Dwabe municipal. Mprenu nyinaa. Mprenu, ahaa. Nti no, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, wɔyɛ adwuma no ara no, nneɛma no ba a, nneɛma no ba a, na wɔde kɔ Nkran, wɔde kɔ Nkran dwa saa, ma sika baeɛ na wɔkɔgye asase sii dan. Nti wɔsii dan no, ɛna ɔbaa no, Akua Afriyie ne ne mma, papa no hyɛɛ aseɛ sɛ ɔrehwɛ wɔn, ɔrehwɛ wɔn saa ara de wei kɔto sukuu mu, kɔto adwuma mu, sua ma no kɔ, na sɛdeɛ ɔdɔ ahyɛ aseɛ no, yɛ a na ɛntumi nsan, ɛnyɛ saa na ɛde kɔ wie, nti ɛkɔdu baabi a sɛ twitwiritwi kakra yɛ dɛ, ɛbaa mu. Nti na sɛ wɔsi wei fa ne kwan na wei so fa ne kwan. Mm. Ɛna ɔbaa no sɛ no, sɛ yɛn mu ate a, me ne wayɛ adwuma. Mm. One, yɛsi dan. Wɔn asi five bedrooms a wɔn nwie deɛ. Mm. But ɔnfa ne kyɛfa nyɛ dɛ. Ɛma no. Ɛna wɔn akasa, wɔn de akɔ ahemfie, wɔn de akɔ asɔfo hɔ, wɔn akasa yɛntwa. Ɛna ɔde baa ha sei. Papa no sɛ ɛɛ ɛdan no ɔba no ne ɔno a na ɛbrɛ nyaa nti nya adeɛ sɛ ɔbɛma ɔbaa. Ɛna ɔbaa no sɛ ne kyɛfa wɔ mu. Nti sɛ ɛbɛyɛ a ɔncompensate no 450 million, million mm. which is 45,000 Ghana Saa. cedis. Ɛna ɛne no abɔ saa. Papa no sɛ ɔbɛnya 30,000 mm. ɛna ɔde ama no. Maame no so wɔnye. Maame no so ɔnye. Nti ne tenten ne tiatia me ne no kaeɛ a na ɛbɛsii 40,000 which is 400 million. Nti 400 million na eh, gya wo brada Roma ɛhɔ ara na papa no de 10,000 aba a me ne wo ka sɛ 10,000 no ɛwɔ yɛ ha sei. Na 10,000 no ɛwɔ ha sei ɛna papa no se maame no se sɛ ɔgye 10,000 a papa no mfa bie mu ɛmmɛka ho. Nti ɔtwɛn sɛ papa no mfa sika no nyinaa mmra. Na ɛboa ano a na ɔba abɛgye. Nti seesei sika no deɛ ɛwɔ yɛ ha sei. Na papa no nso kyerɛ sɛ wɔn kɔyɛ afuo bi na wɔn yɛ afuo no pa maame no de afuo no akyɛ obi. Nti saa afuo no a ɔde kyɛeɛ no yɛfrɛ papa no so no emi agya sɛɛ no me ne no akasa na me ne kasa no ɔse ɛɛ maame no akoko bɔne ɛna na wɔn kyɛ ade no ɔse mempɛ biom ɛna asɛ ɛde no kɔdi ne hɔ. Nti adwa deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ papa no kyerɛ sɛ saa saa afuo no sɛ ɔnya ne kyɛfa a ɔde Ɛdan no so kyɛfa yɛ dɛ? Ɛbɛma no. Nti wotumi sɛ asɛm no yɛkaa no asɛ abɛsi asan abɛsi akyire. Mama Esti brɛ mu yɛnhwɛ ne mma ne mma baamu ɛyɛ papa ne mma baamu sane sɛ na wadi kan awo mpanyinfoɔ mmiɛnsa ɛwɔ Nkran a Nkranni baa na ɔne no ɛnti mo story no ɛna ɛtwa gu ɛwɔ TV no so no sɛ first day no a wɔnom ɛbaayɛ no ɛno no Ɛna sɛ wohwɛ ɛyɛ Pemsan TV sesie yi a, asɛm koro a yɛreka yi, wobɛhunu sɛ ɛretwa gu wɔ so. Ɛna afei nso so no, Nhyira 104.5, ɛno yɛ radio no, ɛno nso wobɛhunu sɛ dwumadie no ɛretwa gu wɔ so saa. Mama Esti, yɛnhwɛ ɛberɛ a ne mma no, papa no de ne mma no baa mu sɛ adansefoɔ wɔ asɛm no mu no, sɛn na ɛyɛeɛ? Wohu sɛ medii kan kaa sɛ Bible se kyerɛ akwadaa kwan pa ɔmfa so na onyini a wamfiri ho. Yɛyɛ abaatan mom yɛntete yɛn mma. Ah, ka no bio. Sɛ yɛyɛ abaatan, sɛ yɛyɛ mmaa anaasɛ yɛyɛ mmarima no, momma yɛntete yɛn mma ɛkwan a yɛfa so a yɛne nnipa kasa, yɛn kasayɛ mu, yɛn adebuo mu, yɛn nanteɛ mu, deɛ yɛyɛ biara no, momma yɛnkyerɛ sɛ yɛfiri fie na yɛatete yɛn. Yɛwo a, nipa, ɔnyɛ aboa na yɛanyɛn no. Nipa nda cage mu na yɛde aduane ama no wɔ cage mu. Mm. Nipa yɛ nipa. Nipa te sɛ bɔɔdodwo. Sɛ woankusa no a, ɔbɛhye. Papa ne ma no baa ha bɛdii yɛatɛm. Mm. Paa. Papa ne ma no baa ha bɛbɛdii yɛatɛm bɔ fam hɔ sɛ ayarefoɔ asefoɔ te sɛ mo. Ɔmo yɛɛ paa. Ɔmo yɛɛyɛ. Ɛno nti a meka sɛ, momma yɛnkasa nkyerɛ yɛn mma ne yɛn mu mpanyinifoɔ mm. na yɛnhyɛ mepaakyɛw meda ase ɛne I'm sorry ka. Mm. Mepaakyɛw ka. So wahu? Na yɛwɔ kasa bi wɔ yɛn anum a ɛbɔ kwan bi de to hɔ de ma yɛn. Ɛna yɛwɔ kasa bi nso a ɛno nso ɛsoa nnome de ma yɛn. Papa no ma no, wɔn firi Nkran hɔ baeɛ no, asɛ wɔn yɛ nnwan. Ɛna yɛtwa mmoa aduane, yɛma wɔn bankye ho no, anaasɛ wɔn yɛ nkokɔ, ɛna yɛtu aburo de gu hɔ de ma wɔn. Wɔn nneyɛe a wɔde fi Nkran hɔ baa ha no nkyerɛ sɛ sɛbe wɔdaa nnipa yafunu. Dabi. Na yɛkusaa wɔn. Ɛno nti na meka sɛ, sɛ yɛyɛ abaatan yi, ɛmma yɛnsuro yɛn mma. Ɛsiane sɛ wobɛkuta suban bɔne a ɔde kɔ abɔnten. Sɛ ɔwɔ suban bɔne a, ɔde tena ne fie a, abɔnten ɔde bɛkɔ. Na ɔwɔ suban pa so a, baabi a ɔbɛkɔ biara, ɔde nteteeɛ su no de bɛkɔ hɔ. Papa ne ma no, wɔn baa ha bɛdii yɛn atɛm. Wɔn bɛyɛɛ yɛn, na yɛn deɛ yɛka kyerɛɛ wɔn sɛ wɔn ne Nyame nkɔ. Yɛn deɛ wɔn abɛyɛ yɛn, anyɛ wɔn hwee o. Na mmom no, ebi wɔn akɔyɛ wɔ bi. Wɔn ntoto wɔn pa nkɔ. Obi obi deɛ ɔmfa nkyɛ wɔn sɛdeɛ yɛn yɛde akyɛ wɔn no o. Yɛn deɛ wɔn abɛyɛ yɛn, yɛgye tom, wɔn nkɔ. Na esu no, wɔn de bɛkɔ baabi saa. Ɔbadwoa, deɛ mpɛ sɛ meka Wei yɛ afotuo o, ɛna afiri saa asɛm wei mu. Nyɛ ne nyinaa na yɛka deɛ yɛayɛ ne adeɛ. Ebi wɔ hɔ a ɛyɛ afotuo na yɛde taatoɔ. Wate aseɛ? Mo papa ayɛ adeɛ a ɛte sɛ yie na moredi akyire aba a, ka mo ba a nka mo ano wɔ fam. Mo nso moyɛ mmaa no bi o. Me meka kyerɛ mo sɛ moyɛ mmaa o. Sɛ barima bɛfa wo na ɔyɛ wo sɛ yɛbɛyɛ wo dɛ, wo papa akɔfa ɔbaa na ɔpɛ sɛ ɔbu ɔbaa no kwasea na mo mo mmaa no a mowɔ mo no ne mma no mmaayaa no mo mo gyina mo papa akyi, mo nso moyɛ mmaa mo ba. Yɛde bɛyɛ wɔn. Wate aseɛ? Meka kyerɛ wɔn mo. Ofori brɛ mu. Ɔbadwo, adeɛ a baako a mepɛ sɛ meka twa to wɔ asɛm mu ne sɛ, ewiase, wowɔ hɔ a, hwɛ yie ne kwaseabuo. Asisie. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Wo ne obi te wiase a, So na da biara yɛ w'adwene sɛ wobɛbu no kwasea? Hwɛ. Woyɛ nitefoɔ, wo na Hwɛ. woɔden, Yoo. wo na wobɛ wobɛkame nneɛma. Saa na woyɛ. Ɔfam nneɛma saa. Mede nsa mmienu. Ah! Awurade. Na sɛ ɛkɔm de wo ne emu aduane deɛ ne nkyɛ sɛ sɛ wode wo nsa benkum nifa nyinaa di o. Nyinaa didie. Adɛn? Ɛnyɛ. Ɛnyɛ asisie. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ adepa. Papa yi. Wobɛ wobɛware maame yi. Wobaa maame abrabɔ mu. Wo koraa nso woyɛ sɛbi o woyɛ nkrani na aban na wobɛ wobɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Ɛna ohuu maame yi. no. Ɛna ohuu sɛ maame no ɔbɔ ne ho mmɔden. Ɛna ade wo ho yɛ dɛn? Ɛbɛbataa no o. Ɛna mo mo ayɛ afuo no ara wo koraa no sɛbi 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 o. Wonim adɔ. Wonim adɔ wonim kwaeɛ mu Wonim adɔ wonsɔɔ sekan mu koraa da. Ɔno na akyerɛ wo ne yɛnkɔ papa yi hɔ yɛakɔgye asaase na wɔn akɔyɛ bankyefuo na wɔn ayɛ bɔɔdefuo na wɔn ayɛ sei wɔn ayɛ ama nneɛma aba motu kɔ nkran. Na nka ɔbɛnya best farmer. Ɛgye so municipal. Anka ɔbɛnya best farmer. Wotumi sɛ ɔba a ɔbɔ ne ho mmɔden. Ah! Agye asase asi dan 5 bedrooms. Ɛmaa saa no nso ɔho hwɛ wo wode wo ho bata no ayɛ biribi a ɛkɔ so. Yoo. Wode wo ho bata no ayɛ biribi a ɛkɔ so. Ɛna papa no de ne ho abɛbata no. Ɛna nneɛma kɔ so. Ɛna wofiri nka watumi abɛtɔ Kumasi asase. Asi. Na sɛ sɛbio nnɛ bi mente me ho ase aba mo ntam na sɛ mo ntam ate a, afei deɛ wo wo asɛm a woka ne sɛ ɔbaa no ne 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 hwee nim. At least kora nneɛma a asɛm a what the woman is demanding no kora mpo no ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ soro bia. Kyerɛ sɛ. 40,000 na woyɛ ma 5 bedrooms. Wɔse sɛ maame no sɛ ɔbɛgye 40,000 ɛneɛ ɔmfa ɔmfa dan no nyinaa. What is Ɔne this? ne ma no. Ah ɔso ɔmfa wɔde wahyɛ wɔn. Wosisi obi a deɛ wobɛyɛ biara no ɛda Ɛde w'anim w'anim twɛn wo. Ɛda w'anim papa no ɔnyɛ Hwɛ. yie paa da bia ɔbaa no Na frɛ bia wo ɔde me su se ɔde su. me se woyɛ panyimu ebia na wo mpɛmpɛnso a waduro no wobu obi kwasea a na yɛ obi nipa no de yaw ka biribi a ɛnni w'akyi na wo mma So na ebi wɔ hɔ a ayɛ wo deɛ ayɛ wohu ayɛ sɛ me deɛ obiara ntumi nyɛ me hwee ayo. ɛne adeade but wo mma wo nanaanom wo generation they will face it. Absolutely. Enti na kyerɛ sɛ ɛno no abusuafoɔ nkɔmmɔ no ɛno no wei yɛ afotuo nti yɛn nyinaa yɛafa yɛte ha yi yɛn nyinaa yɛmpaa ho ebi a wotu anamɔn bi wo ne obi na etu anamɔn sɛbi sɛbi nnipa no koraa nka ho a wo anamɔn no nka ntumi ntu wɔboaboa nkakra nkakra so wonya adeɛ bi a na wafa ne nyina deɛ ɛbɛba bia na wafa Ebia wo deɛ nipa no wɔntimi wo, wo mpɛnpɛnso a waduro nti, bɛ wo mma ne wo nananom de wo hwɛ papa yi mma yi adeɛ ɔmo bɛyɛɛyɛ ɔmo wura fie so ɔmo nso ɔmo nwoɔ. Ɛda wɔn anim. Obi maame na wayɛ ne saa no na wonim sɛ wo nso bɛ obi wo ɔbaa o. Ofori. Wo papa na ɛyɛ ɔbaa saa na wo nso bɛrima bi wonim sɛ obi nso bɛyɛ ɔsaa. Bɛyɛ ne saa. You need to be very They careful. don't know. They don't know. Abusuafoɔ tap tap send ɛna awia yi mekamfo na mede ama mo. Ebia na wopɛ sɛ ɔsɛnde sika Ghana baabiara, bɔ mmɔden a sɛ tap tap send wode ɛbɛfa soɔ. Wowɔ aburokyire na wotie yɛn, tap tap send no wode sika no fa so a ɛbɛboa ma nipa no nsa aka. Bonuses a wobɛdie deɛ ɛyɛ bebree. Na kyɛ country bɛn na wowɔ? Country bɛn na wɔ USA, Canada, UK, Ireland, Germany, Italy, France, baabi a wobɛtumi de sika no afa so. Nhyira FM ne yɛn promo code no a wobɛbɔ ahyɛ soɔ no. Pemsan TV Job Training Pemsan TV Job Training nso bɔ mmɔden a sɛ wobɛkɔ no akɔgye nsaano adwuma nteteyɛ. Ae, eh, samina na apɛ sɛ wosua yɛ, anaasɛ wo deɛ ne fascinators, bridal fans, wigs na apɛ sɛ wosua yɛ. Ɛyɛ Pemsan TV job training, 50 cedis ɛna ɛyɛ for registration no, ɛna training fees no ɛyɛ 600 cedis. Enti kae na hyɛ no nso. Wobɛtumi afrɛ number yi 0241 604 702. Ɛba so January yi ara, 26th and 27th January. Eti kae date no na hyɛ no nso. Top Choco, deɛ wohia ara yɛ paanoo a ɛyɛ motoo. Top Choco deɛ mo ara mo ani tua. Sɛ ɛyɛ chocolate a, yɛayɛ no kama special. Tafo nhyiae so. Mema wo akwaaba ba Amuzu Herbal Clinic a yɛ head office wɔ Kumasi Tafo nhyiae so, Amuzu Junction near Moru Market. Sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ worehwɛ me na nsuo basabasa a ɛregu wo, odepuwa reku wo, na sɛ ɛba sɛ ama w'ahemfie no ayɛ kɛse kakra anaasɛ ama w'ahemfie abue, ɛde nsaa basabasa a sɛ mmarima yɛ mpɛ anaasɛ wɔahu a wɔn ani nnye ho wɔ ahemfie hɔ. Sɛ ɛba sɛ w'atenka nni hɔ, w'atenka nyinaa yɛrɛ sɛ wɔ akyire, yɛbɛgoro ho sɛn, wonnya feelings biara. Ɔba a ɔwɔ saa haw mmiɛnsa wei nyinaa no ɛna ɔbɛhia nnuro mmaako mmaako mmiɛnsa yi. Yɛato ne din Amuzu. Ɔdɔ nsɔ. Amuzu ɔdɔ nsɔ. Yɛyɛ door to door delivery. Wobɛtumi aba yɛasoɛ no a ɛwɔ Kumasi Tafo nhyiae so na woatɔ bi. Amuzu Herbal Clinic, Maudji Hiochalor. Meda ahwɛfo ase. Mema wo akwaaba ba Amuzu Herbal Clinic a yɛ head office ɛwɔ Kumasi Tafo nhyiae so, Amuzu Junction near Moru Market. Sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ worehwɛ me na nsuo basabasa a ɛregu wo, ode pua ɛreku, na sɛ ɛba sɛ ama w'ahemfie no ayɛ kɛse kakra anaasɛ ama w'ahemfie abue, ɛde nsaa basabasa a sɛ mmarima yɛ mpɛ anaasɛ wahu a w'ani nnye ho Ɛbɔ ahemfie hɔ. Sɛ ɛba sɛ w'atenka nni hɔ, w'atenka nyinaa yera sɛ wɔ akyire, yɛbɛgoro ho sɛn wonnya feelings biara. Ɔba a ɔwɔ saa haw mmiɛnsa wei nyinaa no na ɔbɛhia nnuro mmaako mmaako mmiɛnsa yi. Teɛ, ɛyɛɛ tikyani no, ae, tikyani yi a ɔne abaayaa bi anyem, abaayaa no awo akwadaa no koraa nyini. Akora no ye meboa? Oni. Ɔse nyɛ ɔnoa fisɛ abaayewa no wasoro dada wadi kan awo baako nti wanyini nni ɔno ɔne no daa baako pɛ menim sɛ yɛne obi da half ansa na nyinsɛn aba deɛ a ɛnɛ results no aba blueprint doctor atena dwa mu dada enti no mepakyɛw Maame, gye wo deɛ, sɛ wode bɛma wo maame o, sɛ wo ara nso wobɛhwɛ mu o, Paapa, wo nso gye wo deɛ, ae, Mo, wo nso gye wo deɛ fɛfɛɛfɛ, ei, woahyɛ aseɛ a wote ano, nya aboterɛ ansa, ɔbaa no mpɛ no ntɛm o, ahyɛ aseɛ yɛ a wɔte ano, Doctor, Afehyia pa ah blueprint foɔ ɔbra kyerɛ sɛ yɛhu mo sei a ne ani agye sane sɛ moaboa ma ɛnnɛ nneɛma ɛhyehyɛ sumi ase ɛpie ɛnɛ obi pɛ sɛ obu obi kwase a moadaworo ma nti na nokorɛ no abɛda ha wei sɛ nyɛ mo a wei nokorɛ yɛnhunu ebi a na ampa ɔbaa no ɛnyɛ tikyani ne ba ebi nso ampa tikyani na ɛyɛ ne ba. Doctor nyame nhyira mo na yagye yɛn nkrataa wo nso wabie wo deɛ yɛbɛtumi abie yɛ deɛ no ano a yoo pakyɛw maame bie wo paapa wo nso bie wo deɛ na yɛnte ano kama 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 mm. te ano kama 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 maame wo din no Hanatiwa Hanatiwa Anatiwaa ɛna eh, papa wo nso wo ba no ɔde sɛe? Bismarck Afrawua ah, Bismarck Afrawua ɔpapa na baeɛ Bismarck ankasa wama ah, nti no na kyerɛ sɛ ɛno no ah, yi wa, wa, yi krataa no mm. Yi krataa no. Haa, dɔkta yɛyi awie. Paapa, bɔ mpaeɛ gu so na yɛnhyɛ aseɛ. Ede ma fɔre abankɛse Nyankopɔn ɛnɛ awiei wo nkoa ne wo mfena yɛda wo ase sɛ woabɔ yɛn ho ban ama afe yi akɔ apra abɛto sesei bere Nyankopɔn yɛabehyia mu o yɛabedwendwene yɛn nsɛm ho yɛsrɛ na nkoa bɛtena ɛpono ti yɛhia ɛnokorɛ yɛde biribi akɔ wie asomdwie mu a ɛna ase ayɛyie ayɛ Onyankopɔn dea Yɛda wo ase sɛ woatie yɛn, yɛn ntam gyinafo ne abankɛseɛ, Yesu Kristo din mu, amen. Amen. Na ansa na no, deɛ nti na wo ba no wamma? Watu kwan. Nti bia. Watu kwan. Mm, next week na. Next week na ɔbɛba. Mm, First one yɛdi ka frɛ no no wamma. Woyɛ na wo sɛ ne phone ayera. Still koraa, phone koraa, ne number koraa mefrɛ nkɔ. Teacher ni a wɔnyi so phone. Number ne de ɛkasa kyerɛ mu. Nyɛ sure sɛ ɔba no ɔtetɛ yɛ. Maame, adeɛ wo na anim akenkan anaa wo maame na anim akenkan? Wo kan wie, yɛnyɛ nkan, wo nso wo se makan awie, wo kan wie da bɛn? Pakyɛ nya abotrɛ wate. Doctor, maame mmra wo so na yɛnhyɛ aseɛ na yɛnhwɛ mu. Yo, Awia yi, yɛde nkyia kɛseɛ afiri Blueprint DNA Organization de brɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ne adwumayɛfoɔ a wɔwɔ ha nyinaa. Yɛma mo afehyia pa kɛseɛ sɛ moanya adagye ne abotrɛ ne yɛ ɛreyɛ adwuma ama Ghana nkɔsoɔ. Yɛda mo ase bebree. Afei yɛnkɔ page 3. Okay. Last page. Kɔ last page. Na yɛnkɔyɛ identification no wɔ hɔ. Na yɛnhwɛ sɛ da no a yɛpeke samples no, nkurɔfoɔ a ɛwɔ sɛ yɛpeke wɔn sample na yɛde yɛ test no, wɔn ara na yɛpeke yɛn a. Deɛ ɛdi kan yɛ Bismarck Afrawua. Mpakyɛw ɛyɛ ɔno a, agya. Ah, eh, eh, picture no papa. Ɛyɛ ɔba na ɔ. Deɛ ɛtɔ so yɛ Ebenezer Edu Gyamfi a ɔyɛ abɔfra no. Mm. Ɛyɛ ɔno a. Ɛna Catherine Dankwa ɛyɛ maame no. Ɛyɛ wa. Alright, ɛndeɛ yɛnkɔ second page hɔ nom na yɛnkɔhwɛ chart no mu. Yɛnhwɛ sɛ deɛn na chart no ɛreka akyerɛ yɛn. Mm. Yo. Edin a edi kan yɛ Bismarck Afrawua, mhm. Ebenezer Edu Gyamfi, mm. ɛna Catherine Dankwa. Saa. Na chart no numbers no yɛka sɛ yɛkɔ ne nyinaa mu a adeɛ bɛkye asan wɔ ha. Nti yɛnhwɛ baabi a PI no wɔ no. Saa. Far right. Wahu baabi a PI no wɔ no ɛni ɛni wahu mo. Mm. Numbers a ɛwɔ hɔ no ɛno so na yɛbɛgyina adraw conclusion sɛ abɔfra no ɔyɛ asemasi ba anaasɛ ɔyɛ ɔbenten ba. Nokorɛ. Mm. Good. Na first number a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ 1.44. 1.44 wahu 1.44 no paapa wahu 1.44 no okay. Deɛ ɛdi hɔ yɛ 0.00. 0.00, 0.00, 2.99. Okay. Ɛna dash mmienu bi baeɛ. Ɛna 0.00, 2.05, Saa. 0.00, 1, 2, 3, 4 ɛdi akyire. Ɛdi akyire. Ansa na 1.22, Saa. 3.76, 5.93, 2.10, 0.71, 1.10, ɛna 0.00 mmiɛnsa ɛdi hɔ. Saa. Ɛna dash baako bi ɛbaeɛ. Ɛwɔ hɔ. Ɛna 0.00 mmienu. Ɛtoa so nokorɛ. Na yɛka sɛ yɛkan 00 no a, wokan firi soro hɔ nom ɛba fam no a, wobɛnya 0 mmaako mmaako 13. 13 ɛyɛ nokorɛ. 13. Na yɛbɛgyina so akɔ first page hɔ nom na akɔhwɛ deɛ asɛm mu chart no ɛkyerɛ. Deɛ chart no kyerɛ ne sɛ ne tenten ne ne tietie nyinaa ne sɛ sɛ yɛyɛ test na sɛ abɔfra no ne maame no anaasɛ abɔfra no ne papa no nsonsonoeɛ mmienu mmiɛnsa nnan ɛrekɔ ɛba wɔn ntam a na ɛyɛ sɛ wɔn nni abusuabɔ biara anaasɛ wɔn nni biological relationship biara. Okay. Mm. Yes. Nti ɛsan sɛ relationship a yɛanya wɔ table no mu no kyerɛ sɛ mismatches anaasɛ differences mmaako mmaako 13 ɛna ɛwɔ abɔfra no ne ɔpapa papa no ntam no nti no, abɔfra a ne din de Ebenezer Edu Gyamfi, ɔnyɛ Bismarck Afrewua ba. What? Anaasɛ Bismarck Afrewua ɛnyɛ Ebenezer Edu Gyamfi papa. Doctor, are you sure? Very sure. Oh. Sɛ ya DNA yi akwadaa no nyɛ tikyani no ba. Aye. Really? Aye. Blueprint DNA. Yɛ yɛ yɛnyɛ mistake. Mm-hmm. Uh, because yɛ mistake pɛ dɛ sɛ we are we are changing someone's future. Korɛ. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ saa mistake no. Mm. Ha nti no deɛ yɛka no wode kɔ baabi a na wo repeat no baabi a wiase baabi a we are ɛna wobɛnya. Hey! Wo sɛ wo din ne de sɛn? Efia, Mefia Catherine Dankwa. Mefia Catherine Dankwa. Ɔno o ma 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 me wo din akae me kakra. Hannah Tiwa. Hannah Tiwa. Hannah. Ni abɛtɔ hɔ no no o. Mefia. Yɛsɛ wo ba no wɔnyɛ tikyani ne ba. Hmm? Wo ba no nyɛ tikyani ne ba. Are you aware of that? Mama me aware. Hey! Papa. Madam. Wo ba no amma. Ti na mbisa wo sɛ akwadaa no ɔbɔe no wɔwɔ he? Mede na menim sɛ gya ɔno ara na gya. Edi kan na akwadaa no. Ada na yɛbaa ha first day no. To be frank, me ba no n'ani annye deɛ ɔteɛ. Nti me no ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛtu kwan. Phone so ɔnkuta bi. Nɔmba a yɛne no de ɛkasa, mɛtumi de akyerɛ mo. Ɛyɛ wo de fa fa hyɛ obo. Mm, mm, mm. Na nhyira nka Nyame sɛ asɛm no nokorɛ ada adi. Na me de asɛm baako pɛ na meka kyerɛ maame tiwa. Mm. Me, wakasa tia me. Kane ka ma question mmienu pɛ ɛna me ne no bɛka. Ebere bi wɔfrɛ me sɛ nɔmba a me ne me ba no de kasa no memfɛ ma no ɛna me sɛ oh ɔno koraa mefrɛ no menya no mede ka yɛ korɔ so bɔ da te sɛ mekɔba a mɛkɔ hɔ na makɔhwɛ akwadaa no. Ebere bi ɔfrɛ me ɔkasa ne tɛmpa no ɛwɔ soro eduru bere bi a n'anum kasa ɛnyɛ nti mekɔɛ menya one month. Almost 2 weeks na mekɔ Abidjan. Mesan baeɛ, mesan bɛsene kɔɔ Nigeria. Nti da bɛduru Ghana 3 days ɛna maame yi frɛ me. Ɔbobɔɔ n'adwene ma me paa. Na asɛm a ɔka twa toɔ ne sɛ me ɔmfrɛ me bio na mentwɛn na mehunu. Ada no ɔba no kaa sɛ sɛ DNA results no ba na ɛba no nyɛ ne ba a, sika a ɔde ama maame nyinaa wɔgye. Me. Seesei no nya aboterɛ ma me mmra maame yi so. Ah, maame. Sɛdeɛ no w'ani abere a daa wote ha, wokɔɛ koraa wo ne ɔba no saa kokoe. W'ani abere a na wote ha. Ɛsɛ results wei no ɛntwa ntorɔ, ɛyɛ 99.99999 accurate. Hmm? Nsuo a wɔtwetwe yɛ no aburokyire o, nyɛ Ghana ha baabiara na ɛyɛ no. Ti abɛda adi sɛ akwadaa no wanya how many years? 4 years ɔkɔ 5. Ɛyɛ Bismarck na ahyɛ akwadaa no a a na ano de ba asafo de wagya ne hwɛ. Wahwɛ no asɛ bi obi ba na wahwɛ no o. Wahwɛ obi ba from day one abɛsi 4 years. Woka ho asɛm sɛn? Meba wo so ansa na twɛn papa no nkyɛn na ɔbɛhunu no nso woabɛyi ano. Brɛ mu. Mepakyɛw, ɛte saa a, ɔno na wayɛ ama no aba saa. Hwan na ayɛ ama no aba saa? Bismarck na ayɛ ama no aba saa. Kyerɛ mu. Nkyerɛmu ne sɛ, me akwadaa yi, me ba na ɛno no. Sukuu no a ɔkɔeɛ no, mede no begyaa wo sɛ kyerɛ no adeɛ. By mannwene, manna annwene koraa sɛ wobɛtumi ne no ada. Na ɛberɛ a nyinsɛn no baeɛ na yɛfrɛɛ Bismarck no, Nyame ani so nokorɛ ni, sɛ Bismarck deny sɛ ebia nyinsɛn no koraa ɛnyɛ ne deɛ a, ka manhyɛ no amfa amma no. Mefrɛ, na me sista panyin wɔ hɔ, na mefrɛ man baako, ɛna yɛde too Bismarck anim sɛ akwadaa no se nyinsɛn no ɔne wo na nyem, ɔnyem, nyinsɛn ɔne ɔne wo na nyem. Wɔamia no, wɔse yɛ nokorɛ, wɔbɛfrɛ ne papa ama no aba. Madam, me deɛ mɛyɛ dɛn na mahu sɛ ɛnyɛ nokorɛ anaa ɛyɛ nokorɛ? Deɛ ɔgye too mu no, n'asɛdeɛ biara nso ɔyɛe, yɛanhyɛ no. Meka sɛ yɛhyɛɛ no a, na ɛyɛ ntorɔ. Sɛ ɔdinae sɛ nyinsɛn no ɛnyɛ mea ɛne yɛhyɛɛ no sɛ ɛnyɛ wo a wo ne no ada deɛ a, kyenkyen a sei deɛ a, ka bi a mɛtumi aka sɛ mayɛ bɔne wɔ hɔ. But wanninae. Enti me deɛ, yɛfrɛ no sɛ, mennim ɛkwan a wɔfaa so a ɔne no kɔdaeɛ, ɛna mennim kwan a ɔfi so faa so a ɔne, bi a ɔne obi kɔtwee mpena. Mennim ho hwee. Me deɛ menim ara ne sɛ, mede no kɔgyaa no sɛ ɔrekɔ sukuu na wei no bɛpue mu, ɛna ɔno nso wanninae. Sɛ wɔse ɛneɛ ɛyɛ nokorɛ. Ma me mmra wo ba no. Mafia, pagya tene hwɛ me. Nsi wo tiri ase. Nhu. Wo na wotu wo fɛre adeɛ. Ti pagya wo ti paa na me ne wo nkasa. Akoraa no ɔpapa ne hwan? Yɛ no ntɛmntɛm mmere sua. Akoraa no ɔpapa ne hwan? Hmm? Mafia, akoraa no ɔpapa ne hwan? Barima no a wodii kan ne no nyem deɛ odi kan no, sɛ ɔno ara na ada so ne no wɔ hɔ yi. It means sɛ Bismarck, wo ne Bismarck daeɛ nyinaa na ne barima no da so wɔ hɔ o. Anaa meboa? Saa time no na watu kwan. Na barima no atu kwan. Woyɛ sure? Nti barima foforɔ bɛn na na wo saa ne no hyia? Ɛnwoso wo ti o. Na ɛnyɛ Bismarck ba. Ah, ɛnyɛ Bismarck ba o. Enti ɛnwoso wo ti. Na yɛ mɔɔ ne ehu akwaraa no papa. Yɛayɛ deɛ na deɛ di kan nyɛ Bismarck ba. Enti no, me deɛ nka me se nka deɛ wo ne ne wɔ wo ne di kan wo baako no. Bɛn wo se saa berɛ no watu kwan deɛ a, tumi sɛ bɛrima foforɔ wɔ hɔ. Ke wo ba no wanya papa o. Wopene so? Because ɛnyɛ Bismarck ba. Sɛ barima bi kura nka obɛgyina wo so wɔgye ne sika ɔde a 4 years woatwa ntorɔ ato ne so. Obi wɔ hɔ a wɔmpa asɛm nti ɔbɛgye atom sɛdeɛ maame yi ka yi. Kɔ ada ɔbaa a ɔbɛtena wobisa no asɛm koraa wɔntumi nyi ano. Enti sɛdeɛ maame yi takukukɔ ebi a pressure ade bɛma no no ɔbɛgye atom na wahwɛ akwadaa no 4 years bɛhwɛ akwadaa 4 years. Yɛka sɛ yɛkyɛke sika no, ɛnyɛ sika ketewa. Enti maame bisa wo ba no na yɛnhunu akwadaa no ɔpapa bisa no, bisa wo ba no. Ma Maadwoa, me me deɛ ewiase no ɔho, deɛ menim ne sɛ ɛɛ ɔbaa nyem a na ebisa ne kunu. Me ba no watwa ntorɔ akyerɛ amansan no, watwa ntorɔ nso akyerɛ me. Ɛfiri sɛ me mentiatia ɛɛ mentiatia asɛm so. Nokorɛ wɔ hɔ a meka. Na waka. Wote hɔ na wanka nokorɛ a, Nyankopɔn bɛbu wo atɛn. Me deɛ, me me tiwa yi a mewɔ ha yi, me nokorɛ no, mede bɛkɔ akɔdu, na deɛ ɔmpɛ nokorɛ no, ɔbɛhu sɛ menyɛ. Me ba no, ne nyinsɛn berɛ na yɛbisaa no na ɔbɔɔ tikyani no din. Sɛ sɛbe ɔkaa sɛ asom asi a, kanyɛ force sɛ yɛde kɔ akɔma obi papa. Sɛ nipa korɔ koraa yɛde kɔmaa no na wannye a, yɛde kɔmaa Mese no. bisa wo ba no, bisa. Ɛna meka no, sɛ yɛde kɔmaa no na Bisa no, wannye a, bisa no. ɛnti sɛ ɔnye mo no. Mafia pagya wo ti. Obi, Akwadaa no, ɔbaa papa no nyem a, wan? ɔbaa nyem a deɛ bisa ne kunu. Ɛ, nipa a yɛbɔɔ ne din, wɔse nyɛ nokorɛ. Sesei deɛ ɔbɛbɔ ne din na ɛbɛyɛ nokorɛ anaa? Nipa a wɔbɔɔ ne Sɛ din deɛ no. ɔbɔ obi din a, na nea nipa no ba nea ɔdie no, ebi koraa na nea ɔkɔbɔ ne din ɔno nso nyɛ ɔno a. Sesei a, hwan na, ɛnam sɛ hwan na ɛbɛba? First one, wabɔ din, aberɛ a wɔnyem. Mese akwadaa yi wɔnnya papa. Wɔse, wɔse nyɛ nokorɛ. Ɛsɛ wɔn ara na wɔte hɔ no. Wɔn ara na ɛte hɔ yi, ɛma adwoa. Nti na mese bisa wo na wo ba no no. Ɛna meka sɛ yɛbisa no, wɔse ne, ɛ, ɛnyɛ ɔne obi na ɛnyem. Me na mabisa no, wo mmisaa no, bisa no, Mafia, bisa no. Mafia, wo ne hwan na ɛnyem? Wo ne hwan na ɛwɔ akwadaa no? Ɛnnɛ, yɛreba no koraa, mesan bisaa no. Mafia. Ɔse ɔnim obiara. Akwadaa no, ɛho apapa no no, ho aba no no, bɛrima bɛn a, kaakae wo tirim. Kaakae wo tirim. Asɛe tikyani no saa berɛ no, hwan biom na saa ne wo daeɛ? Kaakae. Kaekae. Na kɔpɛ nipa no bra na yɛnyɛ DNA no na akora no wɔnya papa. Ne saa wɔbɛyɛ wɔni papa o. Wɔni papa. Panyin no deɛ ɔwɔ papa. Bɛyɛ wei no Wonnya papa da. Osua no nti, onim nyansa. Bɛ obenyin aduru baabi no, ɔba abebisa wo sɛ, 'Maa, me papa wɔ he? Barima biara nso nni hɔ a ɔbɛgye atom sɛ ne ba no no, na ne no bɛyɛ saa lie no. Ntumi mfa obi mogya nkɔma obi da. Ɛnnɛ woyɛ akwadaa nti, deɛ yɛka wonte ase. Wobenyin aduru baabi no, ɛna wobɛte deɛ yɛreka yi ase. Woto sɛ wonim wo papa? Wonim wo papa? Wonim wo papa a ɔwoo woɔ? Na adɛn na wo ba no deɛ, ɔno deɛ wompɛ ɔpapa mma no? Ah? Papa. Madam. Asɛ wo baa yɛ a adeɛ no nyɛ wo ba no nti asɛ w'ani agye bi saa. Madam, me ɛnyɛ saa. Me mempɛ nkontompo wɔ m'akwan mu. Ɛberɛ a me ba no frɛɛ me sɛ abaayewa yi abɔ ne din sɛ ɔne no nyem na ɔresu. Nti medii Bismarck atɛm paa. Wonkum nnipa nti gyae. Mebaeɛ a me ba no ka nsɛm no nyinaa kyerɛɛ me no, ko ɔdi no a wɔyɛ m'anim sɛ nyinsɛn no ɛnyɛ ɔno a, mete bɛsi ma aboterɛ. Akwadaa no wosɛ ne maame da bɛhyɛ wo nsa. Asɛm wɔ yɛ abana sɛ wosɛ wo na da baako pɛ koraa ɛnyɛ hwee. Yɛnye nyinsɛn no. Deɛ bɛduru berɛ bi yɛbɛkɔyɛ DNA. Me ba no me ne ka saa asɛm no. Nti me na mehyɛɛ me ba no. Sɛ mempɛ manso mempɛ manso mentwa nkontompo me ba no medi ne dwuma papa na ɛnnɛ sɛ DNA no aba so me deɛ nka yɛnyɛ yɛadwene sɛ nka yɛbɛ yɛbɛyɛ maame na apɛ ne mogya dodoɔ because wɔse akwadaa no wɔnhwɛ no wa wodi danseɛ sɛ month na ɔma no 300 eh, month nti afe yɛ sɛ 3600 2 years ɛyɛ sɛ 7200 anaa meboa ɛna ɔsan kaa sɛ ɔsan maa no 400 nti sɛ 400 koraa sɛ ɔmaa no one year a ɛyɛ 4800 woka bɔ ma yɛ 12000 ne sika ketewa ɛna from January to October ɔmaa wo 2000 Ɛna wode ka ho a ɛyɛ 14,000. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna wode akora no ba ha sɛ ɔnhwɛ ne ba. Sɛ ɛnnɛ nokorɛ ada adi a, me, me ne me ba no ɛbɛkasa. Na asɛm a mebɛka kyerɛ me ba no, ɔntumi ntwe fa me so da. Sika no nyinaa mede bɛkyɛ no. Nanso 400 Nyame a nhyira month wo. no deɛ, 4,800 no deɛ, by hook or crook. Wɔbɛgye wo sika. Wobɛtua. Ɛwɔ hwan hɔ? Ɔba ɔsɛ wɔ hwan hɔ bisa bisa papa no. Ɛnyɛ wo nso ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ wo nso a kebi akakora no kebi obenya papa efisɛ sɛ ɛ wotu a mi bɔyɛ na anyi antum sɛ ɔnka na ano ntum na sɛ hɔ oprotect sɛ bi a yɛ ba no nyɛ ne ba a keehu deɛ ɛyɛ wei keehu deɛ ɛte akwadaa no. Nti wɔ blame no wode ma wo ba no anaa wode ma bɛrima no. Mede ma me ba no de ma bɛrima no wɔn mmienu nyinaa mede ma wɔn mu. Me deɛ me mankɔ bi o mankɔ bi menim deɛ kɔsi yɛ. Pressure ɔde ma me ba no wɔ sika sɛ. Ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ Pressure ɔde ma me ba no wɔ nokorɛ da sika. Ɛnyɛ nokorɛ da Otumi kɔ sukuu mu. Ɛnyɛ nokorɛ Otumi kɔ papa sukuu mu. ɛnyɛ nokorɛ da. Mese maame yi Ɛnyɛ nokorɛ da ɔde temper. Ɛnyɛ nokorɛ da. Ɛkasa. Wo pa afrɛ obi wɔ sukuu mu hɔ ɛnyɛ nokorɛ da. Kwan a mede bɛkɔ sukuu kwan a mede bɛkɔ sukuu mu hɔ nyinaa yɛ abere a mede asɛm de bɛba ha ɛnyɛ nokorɛ menkɔɔ sukuu mu hɔ da. Mɛteɛ no ɛna ɔde me ɛbaa ha. Chop money kora ɔde brɛ no no. Maame nya aboterɛ deɛ nti na wose 4008 no ɛno wontua. Ɛnyɛ sika no nyinaa na mentua ɛnyɛ 4008 no nkoa na mentua. Efisɛ Wontua biribiara mma wɔn. Menni biribi a mɛtua ama no. Me, ɛnyɛ me ba na metaa n'akyi o. Ɛnyɛ me ba na metaa n'akyi. Na mmom no, sɛ wo nso wohwɛ akwadaa wei ho sɛ mede pɛ, mede pɛ m'adwuma a, obi ne Menka sɛ wode pɛ w'adwuma. Dabi, wo asɛm no a woka sɛ wɔka kyerɛ wo ba no sɛ ɔnka n'ano, ɔnka n'ano nyɛ dɛ, ɛntom, ɔnyɛ ntom saa. Na sɛ even Mese from nyɛ January nokorɛ, to menkɔ, October, ɔbrɛ wo 2000. mese menkɔ ɔbaa Fine. sukuu hɔ da, kwan a mekɔ yɛ Sɛ from sukuu na mede asɛm yi November baa ha. to December, deɛ Ɛnyɛ ɔde bɛba. nokorɛ. Ɛna ɔma yɛ Mese so a, ɔkra me menni ɔde bɛba adagyeɛ a no. mede mede Enti na kɔ baabi. ɔka kyerɛ me sɛ mentwɛn na mehunu na mɛte me nka. Menkae, menkae. Hwɛ, oloko deɛ me, ɛyi, kasa me ne wo kasa Me yi, me ɔ me phone me so, me mo paa phone mo wei, kɔ na mo ntie. me phone wei, Menkae. ɛnyɛ recording phone. Mese, kasa me ne wo kasa yi, ɛwɔ me phone yi so. But yɛ a na me sɛ Mo mede ma na hwɛ mo adwuma ntie, sɛ na meboa a, asɛe. menkae. Kasa a wo ne wo ne Me maka ne wo wei, kasa so ɛwɔ me, many, ɛwɔ me phone so. bebree. Woboa. Papa woboa. Meyɛ na me me Papa me woboa. control nnipa no mu o. Woboa. Maame, na deɛ asie no, menim sɛ nka wo ba no koraa na w'ani bɛbere no so o. Dabi sɛ Nka w'ani ɔne me bɛbere ko akwadaa no papa. Me Na ba, sɛdeɛ ɛsɛ me no, ba, wo sɛ ne papa wɔ yi. Na asɛm na wɔka ɛsɛ meyi n'ano. Ɛhɔ ne ɛsane no. Na asɛm na wɔka no, ɛyɛ sɛ meyi n'ano. Ɛsɛ bɛkye sɛ sika no. Ɛyɛ sɛ meyi n'ano. Ɛne ɔboa. Ɛno deɛ ɔboa. Mate aseɛ. Mepɛ sɛ Adeɛ na kura wo hwɛ, ɔma bɔ yɛn nso yɛ ka. Yɛn ara na yɛtua DNA no, DNA no Ɛno deɛ ɔboa ne gya aka. Yɛn ara na yɛtua ka. Wote ase nti mafia ne ɔmaame wɔn abɔ yɛ ka yɛn nso yɛbɛka sɛ yɛbɛgye yɛ sika because akwadaa no wonim sɛ ɛnyɛ bɛrima na ana akɔbɔɔ ne din saa berɛ bɛrima foforɔ ne wo dae ada ne wammɔ mmarima mmienu ne yɛanyɛ DNA ne prɛko yɛanhu no na wɔbɛyɛ ayɛ baako atua ka esei no ka deɛ wo saa ne ne dae kɔ a wo saa te hɔ Yɛnyaa wo saa, maame. Ame. Anaa mokɔ akɔpɛ akwadaa no papa aba ne yɛahu no. Me deɛ, ma, me di bɛ. Asɛm no mo ara na mode aba. Ma. Nti yɛbɛhwɛ ne yɛahu akwadaa no papa. Ma, Moboa yɛn a. ma, ma Adwoa. Nokorɛ de, Nyame anim nokorɛ nim. Sɛ meka sɛ meresan akɔhwehwɛ obi de no abɛtena a, na ɛyɛ ntorɔ na meretwa. Nti sɛ yɛbɛyɛ no dɛn? Nokorɛ a meka ne sɛ, deɛ wɔbɛkɔ akɔbɔ ne din no, ɛnsa nyɛ nokorɛ. Woasɛe nnipa no nso adagyeɛ. Enti mafia no wɔnwene ho yie. Wo na Ɛnyɛ wo deɛ first me ne ɔne no kasa. ɛha sɛ deɛ ɔbɛdwene ho yɛ deɛ menni ho problem but ɔsi yɛ sɛ ɔsan bɛka akyerɛ me sɛ asom asi anaa wabɛnten deɛ a madware meka sɛ mɛdi akyi na meboa meto adagyeɛ koraa me menni bi menni n'akyi Ɛno enti sɛ ɛno deɛ abaatan wontumi nka saa. Na menka ne sɛn? Akwadaa no ɔsua yi wɔnyini a ɔba abɛbi so papa. Wɔnaa n'asɛm me deɛ papa no menim papa korɔ a wɔne no woyɛ o. So ɔyɛ hwan? So ɔyɛ hwan? Me ti wa Efra no akwadaa gyina hɔ nyinaa onim sɛ ɔba ne Bismarck o. Ɛna me sɛ menim papa korɔ ɔne ne woyɛ. So ɔyɛ ɛnti na ma meka kyerɛ papa meka kyerɛ papa yi sɛ papa no aha akwadaa no. Sɛ woamma wo ba no anyɛ adwuma ka ɛni baabi a yɛde wo ba no kɔ. Obi Dɛbɛ papa ɔ obi nwura maame. obi nwura Papa no nso ɔntumi nka sɛ ɔne wo ba no. Obi nwura wo ba no. Obi nwura yɛka sɛ woka sɛ obi nwura wo ba no a na aboa. Obi nwura wo ba no. Obi obi nwura no. Obi nwura papa wontumi nyɛ hwee. Wontumi nyɛ hwee. Sɛ wo nso sɛ wodwene wodwene akwadaa no ho a ka nso wontumi nyɛ saa. Wontumi nyɛ hwee. Kyerɛ maanwene. Meyɛ dɛ sɛ wodwene akwadaa no ho a. Na akwadaa no dwene ho. Akwadaa no dwene no ho. Menwene akwadaa no ɔbɛba no dwene no ho. Nti na ɔka yɛ sɛ mentwɛn na mehunu. Menkae. Mese nokwa de na da hɔ no menkae. Menkae. Sika no wobɛtua. Ntwa ntorɔ na menkae. Sika no wobɛtua. Mentua. Akwadaa no ɔpapa no hwan? Kasa ntɛmntɛm na yɛ yɛ tam na Mentua. na yɛ ma mo nkɔ. Why? Mo kɔ dwene ho na Wobɛtua na wosere. wo bɛrima na. Mese wobɛtua na wosere. Ɔpapa no hwan? Mafia, akwadaa no ɔpapa no hwan? Ɛnyɛ Bismarck. Yɛpa yɛbɛyɛ DNA bɛyɛ thousand. Mo pa mo nkɔ baabi foforɔ. Mo nsan nkɔ. Results wɔ ɛno ara na ɛde bɛma mo. Wɔyɛ international results. Enti na akwadaa no ɔpapa ne hwan? Kaakaa wo tirim. Hmm? Mafia, kasa ntɛntɛm. Ɛyɛ bɛrima bɛn? Wakae no? Wakae bɛrima no? Saa berɛ no kaakae bɛrima bɛ kɔ school time deɛ. Teacher ni no koraa according to da a ɔbaeɛ no, wɔsɛ m sɛ gyama party bi ase. Ɔsɛ na sɛ yɛ ɛsɛ ɔsɛ nyɛ party ɛm sɛ program bi ase a na mo nyinaa mo wɔ hɔ. Ɛna ɛm sɛ gyama saa deɛ no ɛsi yɛ. So ate aseɛ? Ɛna ɔno n'ani afi, enti adeɛ a ɛbɛtumi de nyinsɛ sɛ ɔno bɛnyem wo no, ɔbɛhu. Ɔnyɛ akwadaa. Ebia wo nana wusa. Ɔho, ahaa, na mennim deɛ nti a ɛma ɔgye too mu sa ba. Ɛno ne Ɛna ɛno deɛ ne wohwɛ, haw no o. wɔne no ada, enti ɛno nso deɛ ɔbɛgye atom. Madam, na Bɛyɛ dɛn na bɛrima no ahunu sɛ ɛnyɛ ɔne ɛ ɔne na nyem wo? Ɛno ne me haw ɔne no. na da na sɛ Nti wobɔ din maame, sɛ woka ɔne saa no wo nya aboterɛ. anyem a, Mafia, wotumi deny. Bɛɛma bɛɛ biom kaakae wo tirim saa school time no saa time no kaekae nsa me bra so me ma makɔ o ah yɛ ne ntɛm. Sika oo sika, sika oo sika. Mehyɛ aseɛ meka kyerɛ mo sɛ ɛɛ sɛ obi atwa mewie no maba dɔkta so mabɛma dɔkta berɛ kakra bi na dɔkta ɛdɛ dɔkta fakyɛ me n'agya twa wotwa a na wo ti ayɛ yie obi twae 5 cedi pɛ wadi kaa Suzuki Awurade Nyankopɔn wompɛ wei na apɛ deɛn? Ɛyɛ star 281 hash all networks wo phone no so star 281 hash na anwummerɛ Kofi Dwuma Nkoana bɛtena dwam 7 pm na wɔde draw no wɔde aba twitwa no sɛsiɛ yi woanni car bɛtumi adi sika woatwa 5 cedi ne yɛ ma 1000 Ghana wompɛ wei na apɛ deɛn? Star 281 hash all networks star 281 hash all networks ɛwɔ wo phone no so ɛyɛ sika oo sika sika oo sika na me me kae mo no na me wie aba ma afia so ebi a na saa bere wakae bɛrima korɔ no doctor awɔ bɛɛ wobisa no hwee a onyia no hmm Wokyɛ sɛ wɔnim sɛ case no ɛyɛ ɔno maame no ɔmo nya nhunu sɛ de asɛm na ɛkɔ o ɛbɛyɛ kakra na ɔmo bɛte asɛ de sɛ yɛboa wɔn na ɔmo de bɛyɛ biem a ebi a ne yɛn yɛnya brɛ biem wei ne brɛ no sɛ ɔmo amhwɛ amea amoa wɔn ne yɛn hu akwadaa ne papa a yɛbisa na wɔasi ne tiri ase yi. Ha, Dɔkta brɛ mu na ɛda agya. Eh, kae atiefoɔ baabi a mowɔ mo akyira kwan mo namba obi pɛ mo a ɛhene. Yo, yɛda ase. Eh, Blueprint DNA Organization, mm. yɛdin ne yɛ honam ɛsɛ. Yɛyɛ DNA test. DNA test biara, DNA test ahoroɔ biara wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo biara no, yɛboa wo ma no yɛ simple ma wo. Na eh, ɛnyɛ Ghana ha nko ara na yɛwɔ. Yɛ head office wɔ Nkran, yɛwɔ UK, yɛwɔ US, yɛwɔ Germany, Europe baabiara yɛwɔ. Na wowɔ aburokyire na wopɛ sɛ woyɛ DNA test na nipa no a wo ne no bɛyɛ test no baako wɔ Ghana ha a, mm. ɛho nhia sɛ wobɛtu kwan afiri aburokyire aba Ghana mm. ansa na yɛayɛ test no ama wo. Baabi a wowɔ no wodeɛ tena hɔ a na frɛ yɛn. Yɛbɛboa wo na yɛapeke wo sample wɔ hɔ na yɛapeke sample no wɔ ha na yɛakɔhyia wɔ lab na yɛayɛ kama kama kama. Wopɛ result no hard copy sei a yɛtumi de ma wo. Wode wo email nso ma a yɛbɛpushi report no ato mu ama wo. Na yɛ number ɛyɛ 0547 0547 11 11 39 39 57 57 0547 0547 11 11 39 39 57 57 Wowɔ aburokyire na wopɛ sɛ wo contact yɛ a yɛ email yɛ blueprintdna dot org at gmail dot com blueprintdna dot org at gmail dot com Yɛsan wɔ home service wɔ hɔ. Wowɔ fie wompɛ sɛ wobɛpie abɛyɛ DNA test no wɔ abɔnten ama obi ahu wodeɛ frɛ yɛn. Yɛbɛba wo fie abɛpeke wo sample kama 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 obiara nhu. Ebia wopɛ sɛ woyɛ DNA test no secret, wompɛ sɛ wo yere anaasɛ wo kunu bɛhu sɛ woyɛ DNA test. Frɛ yɛn, yɛnim kwan a yɛbɛfa so aboa wo ɛyɛ ama no ayɛ kama kama. Afei wopɛ sɛ woyɛ DNA test no na wode kɔ court ɛkɔ twe manso pɛ ɛyi compensations ne nneɛma a yɛfrɛ biribi legal DNA testing. Wofrɛ yɛn a yɛbɛboa wo ayɛ na yɛde legal certificate aka ho ama wo. Wobɛtumi de akɔ high court, wobɛtumi de akɔ supreme court, appeals court, baabiara akɔyɛ wo case afa wo ho adi. Nti na blueprint DNA yɛaba no na deɛ yɛwɔ no no yɛda ase. Doctor yɛn nso yɛda ase. Abusuafoɔ Blueprint DNA Organization ɛna yɛte Doctor ne mpɔn ankasa yɛ a kyerɛ sɛ dwumadie no bere biara results no ba pɛ na Doctor aduru ha wɔbɛkenkan na wɔde ama yɛn na yɛahunu nea ɛrekɔ. Nokwasɛm, 2023 me maame nni ha, ɛyɛ ma mefiri nni ha nnɛ, nanso metena n'ananmu na yɛada mo ase bebree. Mo adwuma yi asɔ yɛn ani sane sɛ moaboa ma ɔbrɛ dwumadie yi atu mpɔn the whole of 2023. Ɛnnɛ wo na ɛnnɛ mama efiri so ɔnam baabi a zidie ne maame no na ɛkɔ no o, na kyerɛ sɛ yɛde sa no. Ɔduru baabi koraa ɛtumi bu fuel na yɛde akyɛ no. Ah! Nokwasɛm doctor nyame nhyira mo nyame nhyira mo adwuma no this year yɛbɛyɛ no more oh yɛyɛɛ no 2023 no ɛsɛ sua this year ampa yɛbɛdwa wɔ fie ha mm, yɛde ahyɛ aseɛ mafia ne wɔ maame wɔn ani so ɔte sɛ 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 nwan sɛ nwan na maame asi wɔ ha ɛkyɛ wɔn abɛtena adwam Paapa, ka w'asɛm a ɛtwa toɔ na yɛnsɔre so. Me deɛ m'asɛm a ɛtwa toɔ a mɛka ne sɛ, nhyira abusuafoɔ, yɛda obi biara ase sɛ moama nokorɛ ada adi. Na mmom maame no, sika no deɛ hia me, wɔbɛtua. Ka kyerɛ no, na me a woka kyerɛ me yɛ. Maame Tiwa sika no, 4,800 wobɛtua. Mentua. Deɛ ɛma mentua no, ɛnyɛ me, deɛ ɛsoma me ka Nkyerɛ no, mu me, nkyerɛ me. mentaa me Mese ba no akyi. nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ me. Deɛ Mese me ba, wobɛtua. mese mentua, deɛ me ba no ayɛ no, mentaa n'akyi. Akwadaa kura duru mmerɛ bi, na akwadaa anya one year nine months. Mahu kwan a wɔfaa so de akwadaa no brɛ wo, nti wogye akwadaa no sɛ ka akɔyɛ ne deɛn? Wahu? Wo ba no na ɛde no brɛ ne Wogye papa, akwadaa no ɛna sɛ ɔde no akɔyɛ brɛ ne me. deɛ? Wonim sɛ, Obi no wonim na papa no, wonim sɛ akwadaa Madam, no nyɛ ne moka wo sɛ ba no ebire ba o. mo mo mofrɛ me Ɛbɛyɛ no. dɛ woahu sɛ ɛnyɛ ne ba maame Ɛnyɛ asɛm na a woka woka yi yi. deɛ Madam, nteaseɛ nni mu oo. moka sɛ ebire Ɛnyɛ bi na mofrɛ woka no yi. wɔse Ɛbɛyɛ papa dɛn? no Ɛnyɛ na ɛsɛ adeɛ ɔpɛ no no na ɔpɛ ɔka yi. no Hey. ɔpɛ no firi fie. Ɛnyɛ na ɔka yi. Maame, na menim sɛ berɛ wei w'ano bɛba fam. Me, mete hɔ nyinaa, wo sɛ mehwɛ wo din ɛne abotire. Ada a wofrɛ akwadaa yi, Maame, wo ne wɔn wɔn na wo sɛ ne kasa ayɛ. Yare die na akwadaa no nyɛ wɔn mo ba. Wɔn ahyɛ akwadaa no four years ni. Obi afa nkɔhyɛ no. Sɛ wɔn bɛ sɛ wɔn mo challenge. Menya dɛ maa Sɛ wɔn bɛ nkɔ ɔba no so. Maa dwa menya dɛ. Wo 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 na wo na Meka kyerɛ sɛ wo bisa na ɔba no wote hɔ dinn. Wo na Bisa ɔba ɔba no no teɛ. nyɛ akwadaa no papa. Deɛ ɛmi ya no no me asɛm deɛ ɛmi ya no sɛ papa no ɔhu sɛ akwadaa no ɔbɔ ne din nanso kɔm nyɛ bibi mi yɛ hu sɛ akwadaa no nyɛ Bibi bɛ na ɔnyɛ. yɛfrɛ Bibi bɛ no na sɛ ɔnyɛ. Bibi bɛ na wɔde ɔnyɛ. akwadaa no brɛ wɔn yɛ ayi na wɔtumi agye akwadaa no. Sɛ no sika a wode baa sɛ yɛnye ma wo ɔmo nhyɛ akwadaa sɛ ɛsinzi ama biem cause akwadaa no nyɛ wɔn ba gye sɛ na akwadaa no bɛda ahyɛ akwadaa no. Yɛ me bra so abusuafoɔ yɛntwa yɛn ho tɛw na yɛmmra yɛba a me ne abadwafoɔ ɛbɛtena ase na nkɔmmɔ no yɛadɔ mu sukɔ ɛnkɔ baabiara. Joint Pizza J Wings na mekamfo de ama wo awia yi. Ah, Akua Donkor. Na aha nso ɛ? Aha nso ɛ de, aha nso ɛ. Mesii soɔ sɛ wo a wonim, adwumaden, mefa ha, meyɛ adwuma wei, meyɛ adwuma wei, mebɛyɛ yie sei tam. Sɛ na ɛnyɛ sika nko ara na ɛyɛ anigyeɛ. Me ho nsɔle no, metumi ne ɔbaa koraa yɛ biribi. Obi domfoɔ bi na kyerɛɛ me sɛ memmra Dawood Herbal Hospital. Seesei, Nyame adom, matumi awale awo mmamu mmienu. Nti ɛha deɛ me fie o. Meyere me ho a mehim mehim nyɛ biribiara o. Paapa bɛyaree, ɔbɛnyaa stroke, ɔbɛnyaa prostate cancer, mede no bɛduru ha a, prostate o, stroke o, ne nyinaa vanishe. Me stroke no kɔ. Vanishe. Mese menya prostate no bi. Prostate nyɛ police station. Medwonsɔ a mɛbrɛ saa. Ɛnɛ ne nyinaa kɔ. Doctor Dawood anaa? Dawood Herbal Hospital, mmarima nyinaa se apagya. Wobɛhu Dawood Herbal Hospital wɔ Kumasi Ejisu Krapa, Old Metro FM building no ara mu anaa nso sɛ Sehwi Asanwe so. Ah, Akua Donkor. Na aha nso ɛ? Aha nso ɛ de, aha nso ɛ. Mesii soɔ sɛ wo a wonim, adwumaden, mefa ha, meyɛ adwuma wei, meyɛ adwuma wei, mebɛyɛ yie sei tam. Sɛ na ɛnyɛ sika nko ara na ɛyɛ anigyeɛ. Me ho nsɔle no, metumi ne ɔbaa koraa yɛ biribi. Obi domfoɔ bi na kyerɛɛ me sɛ memmra Dawood Herbal Hospital. Seesei, Nyame adom, matumi awale awo mmamu mmienu. Nti ɛha deɛ me fie o. Meyere me ho a mehim mehim nyɛ biribiara o. Paapa bɛyaree, ɔbɛnyaa stroke, ɔbɛnyaa prostate cancer, mede no bɛduru ha a, prostate o, stroke o, ne nyinaa vanishe. Me stroke no kɔ. Vanishe. Mese menya prostate no bi. Prostate nyɛ police station. Medwonsɔ a mɛbrɛ saa. Ɛnɛ ne nyinaa kɔ. Doctor Dawood anaa? Dawood Herbal Hospital, mmarima nyinaa se apagya. Wobɛhu Dawood Herbal Hospital wɔ Kumasi Ejisu Krapa, Old Metro FM building no ara mu anaa nso sɛ Sehwi Asanwe so. My name is Richard Obiansmi. I'm the CEO of Astalins International, a company that started as an amalgamated club on campus 16 years ago. Today has its presence in Kumasi, Accra, Takoradi, and United Kingdom. And what we basically do is that we provide advice on overseas education. If you want to study in any part of the world, Astolins can support you, being in Australia, Canada, UK, New Zealand, Ireland, USA, or any part of the world. We do not just place our student. What we do is we first get to know who you are, looking at your profile, your age, your qualification, work experience, your English language ability, your finances. And based on this, what we do as a company is that we then match you to a country or a school that will suit your profile. If you're eligible for scholarship and other funding opportunities too, we can do this. If you're an international student looking forward to study in any country, please contact Astolinks International. We also provide advice on skilled migration. Are you a teacher, a banker, a pharmacist, engineer, doctor? a plumber, a mason, a carpenter, whatever profession you've got yourself into, there are job opportunities in Australia, Canada, New Zealand, Ireland, UK, USA, and many parts of the world. Consult Astolinks and we should be able to advise you. If you also listen to me, you have been refused a visa before and you have been banned. You have applied for visa through somebody, you cannot get the data from the person to know what document was used. I want you to know that Astolins provide a general advice on general travel and immigration issues. If you have been deported or had a refuse, anything concerning immigration, please you can contact Astolins. The last but not the least is that we provide general advice on travel, whether you want to travel for business purpose, employment purpose, tourism purpose, medical reasons, or any other thing. You can fall on Astolinks, and with our advice and experience in the field, we should be able to help you to make a decision on which destination to go. My friends, we are located in Accra, 4A Popol Street, Kumasi, at the basement of the Kumasi City Mall, and first floor Ifua Crense Legacy Building in Takoradi on Liberation Road and in the UK. You can contact us on all our social media platforms, Astolinks International and www.astolinks.net or any of the telephone numbers below. I'm happy that our fantastic team will be able to support. Look at this. We do not just do this, we do this with integrity, honesty, faithfulness, and we are a hardworking agency. See you soon. Cheers. Join the Gynovas Balanced Woman Vaginal Care family today. Be a balanced woman, build the balance, and share your testimony. FDA agye dwodie nkratoɔ yi atom. Cindy, ɛnɛ Sandra ka sɛ ɔbɛba ha o. Sɛ waa w'ani tua. By now deɛ ɔne ne kunu ko. Ɔna ɛba no. Sandra Sandra. Babe, a minute please. Ei, seesei adeɛ, wo ne wo kunu moayɛ tight paa o. Sei deɛ, meyɛ balanced woman o. Gynovas Daily Protection and Balance, ɛyɛ all natural feminine intimate foam cleanser. Ɛyɛ everyday use, aberɛ a wonhia nsuo biara. Ɛyɛ that simple koraa. Ɛno ara ne pow, you pump, you apply and you wipe with a tissue. Hmm, na wei nso deɛ, wohu sɛ wodi m'akyi aba saloon. Wei ne me secret. Gynovas Passionate Moment. It lubricates, cleanses, and moisturizes the vagina before and after sex for pleasant and healthy sex life. Sei ɛna ɛno nso teɛ. Gye, kɔsɔhwɛ, wobɛdi ho adanseɛ. Ha, product wei, medɔ nyame taa bonsam. Gynovas Passionate Moment. Da biara yɛ honeymoon ma yɛn. Join the Gynovas Balanced Woman Vaginal Care family today. Be a balanced woman, build the balance, and share your testimony. FDA agye dwodie nkratoɔ yi atom. Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Adu Safoa, na mebɛdi Family Drilling Company ho adanseɛ akyerɛ wo. Wɔn adwuma nyina wɔn yɛ danso. Wɔn bɛyɛ yo flashe a na ahye. Wɔn bɛtu biogas maa me no, manu me ho. Wɔn biribiara yɛ perfect. Na neɛ ɛda nso ne sɛ, wɔn yɛ adwuma no koraa na biribi tɔ sin a me nua, wɔn bɛba w'aboboa ano san abɛyɛ biribi a ɔmmɔ ka nkɔto wo sika ngu. Enti me nua a wohwɛ me wɔ fie, ɔdɔfoɔ, abusua, nkɔto wo sika ngu, nkɔsɛe wo sika wɔ baabiara. Family Drilling Company nso deɛ woba a, wɔgye wo biribi kakraa bi na wɔayɛ adwuma a ɛda nso ama wo. Enti sɛdeɛ madi nkɔmmɔ no ama no asie no, nto wo sika ngu. Bra fie na efie ara ne Family Drilling Company Limited. Yɛwɔ Nkran, Ofankor, Beria, yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Oduom. Yɛn nɔma nie, 0244 144 822. Family Drilling. Cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Yeah, Ojo. What's on this channel? Okay, ɛnna ma me nkyɛkɛ me nsa mfrɛ wo. Kai! Eish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo ama wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu Tap Tap Send. Sɛ ɔdownloadu Tap Tap Send a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! Tap Tap Send. Yeah, Tap Tap Send. Na wɔ kwan he? Tap Tap Send deɛ, ewiase afa no baabi a wɔ biara, sɛ wowɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ wokura Android oo, sɛ wokuta iPhone oo, ɛno ara ne sɛ woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no no. Wohu sɛ ɛno na meka sɛ mmarima bɛyɛ ɔha hundred. Ɛno na wokae. Mmaa bɛyɛ num bɛtumi ama saa mmarima ɔha yi nyinaa ayɛ mmerɛ. Ɛno na wokae. Na deɛ a na ɛyɛ me hu ne sɛ, nka wɔn anyini koraa sɛ yɛyɛ som koraa na yɛyɛ saa nneɛma no a. Ɛnɛ, ɛnɛ wiase no asesa o. Kane no, kane no na mmaayewa ne mmaamua no suro adeɛ. Ɛnɛ nso deɛ ɔmo asi adua sɛ kokokoko didi birthday hantan mu ɛɛ. Mɛma no nso asa ne yɛ tadua mu. Saa na ɛteɛ. So deɛ nam. Saa na ɛteɛ. Na tokuro bi ɔmo bɛwura mu. Ae. Ee awurade. Asɛm na me bɛka bi. Akwadaa yi ɔyɛ akwadaa bɔne. Nyɛ ɔno na ɔda nsuo mu no. Ɔno a ɔno na ɔda ɔsi ɔsi yɛ foto deɛ yi. Ɔmo nka mi nka mpo. Photoshop. Ɔsi dɛ. Photoshop. Photo lab photoshop. Ayo ɔno a. Mi wu bi da. Ɔno a ɔyɛ akwa ɔyɛ wɔn sɛ sɛsi a na ɔne ne ba panyin ne papa ɛna ɔne ne teɛ maame no nso baa ha na ɔso ɔntɛ ne ba no nka yɛ ne ɛyɛ ya na onye obi namba yɛde fɛ na ɔsi mi wɔ central region wɔn ne wɔn na ɛwɔ hɔ ɔsi mi ne me ba panyin ne papa ɛna ɛwɔ hɔ yɛ deɛ ne rekɔ da. Ebetumi aba sɛ akwadaa no, tam a ɔwo wiei na ne maame no kaa sɛ ɔmma no nware bɔe no nti ɔbɛsan de no akɔ sukuu no, bɔe no san bɔ aseɛ. Ɔbɔ aseɛ. Ɔbɔ aseɛ. Wohu sɛ obi wɔ hɔ a ɔwɔ experience deɛ, ɔno no ɔtumi yiri ne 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 kɔn mu sɛ na wasoa ne nneɛma yie. Nokorɛ. Nti tam a maame no de no kɔɔ sukuu ɔkɔhyɛ tikya ne tikyani ne nsa no, na ɔno no maame yi kura akwadaa yi na ne ho na ne ho yɛ ne sere. Wokae? Mfigyaase nnansa di, wohu sɛ yɛyɛ DNA bi. Mmarima no mmienu nyinaa nyɛ obiara. Baako deɛ, ɔsɛ ɔno deɛ ɔhunu sɛ girl no, na ne girl no no, ɔhunu sɛ ɔkadafoɔ bi bɛba. Ɛna deɛ na ɔteɛ no deɛ, ɔsɛ ɔne deɛ, ɔno na ɔdi ka de hyɛɛ hɔ no. Michelle Afa no. Michelle Afa no, ɔsɛ ɔne deɛ, ɔne no anɔ o. Na mmom no, girl no ba na girl no femfam no. Ɔhu deɛ Saa ɔhu story yɛ no, ne sɛ. yɛnyɛ interview no a, ɛbɛba so. Ɛbɛba so nnɛ. Deɛ ɔhu yɛ ne sɛ, ne ho ayɛ dɛn? Asane no. Ɛno bi ɛna ma wei yɛfrɛ sɛ mafia. Mafia. Mafia kɔ yɛ teacher no. Onim sɛ ɔkɔ no wɔde kan ne ne ex husband no sɛ ne ex boyfriend ne n'awɔ no abɔ aseɛ nti ɔde kɔ twitwiri wei na ahohyɛso a teacher ni no ntumi anhyɛ ne ho so no akwadaa yi ɔte hɔ yi ɔnyɛ akwadaa o ɛna ɔde kɔ maa no na ne maame no gye medi ne ho yaw ne se medi ne ho yaw. Medi ne ho yaw papapapa woyɛ ɔbaa sɛsɛ a wo ba yi akwadaa wei ɔnenam wo nana yi ɔni papa ɔni papa ɔni papa ɛna boy no nso no deɛ ɔda ɔda ho ne no hyehyɛ hɔ no mm. it could be sɛ akwadaa yi bɛka akyerɛ ne sɛ saa akwadaa no kɔyɛ ɔba o mm. ɛna kyekyɛ ne ne kɔfɛ bi na mede ahyɛ no nti abaatan asɛm de bia meka no sɛ meme ne maame yi a mm. me ne sister yi a ɔte na ha yi a Akwadaa no, yɛse ɔnkɔ sum no a, so wakɔ hɔ? Aboa akaka no, mɛyɛ no aduro. Ɛno nti no, mɛdane me ho na nka mapa papa yi kyɛw sɛ mesrɛ wo. But ne twi kasa na ɔka sɛ, wonim sɛ nyɛ wo ba no, adɛn na womaa no gyeeɛ? Adɛn nti a wo so woammisa wo ba no sɛ wonim sɛ nyɛ kyikyɛni no na woma yɛde rekɔ akɔma no? Ɔwɔ sɛ ɔbisa ne ba no. Ne ba sɛ me ɔnti bi koraa nkasa akwadaa no. Ɛna meka sɛ ɔwɔ sɛ ɔbisa ne ba no me a nka na akwadaa ne ba me na me ba me ba koraa ash. Mm. God forbid. Kada me woboa. Ɛnyɛ adwuma. Ayɔ. Ayɔ me se woboa da. Woboa da. Nka ɔbɛdua wia na wakɔ. Dead body. Mama bɛ sɛ over my living body because me nyɛ dead. Me se sɛ me me ba na abayɛ abayɛ a nka na ɔbɛwia wia wɔ ha na akɔ. Because sɛdeɛ maame no si kasa Ɛkasa na na. n'ani yɛ den na wayɛ kanka bi no, Ah. na wo ba kɔfa animguaseɛ wei sɛ aba abɛsoa wo. Wɔbɛ wagye obi ba sika. Wo nso wonim sɛ nyinsɛn no, ɛnyɛ kyikyɛni na mmom wɔma obi lay foundation. Ɛna wo wode kɔmaa no no sɛ. Ɛyɛ koraa sɛ ayɛ no ntɛm ka akwadaa no nka ɔbɛnyini Nka ɔbɛnyini aduru aa. akyiri. Oh, nka ɔbɛhwɛ no. Enti sister no, sɛ me me ne no a, nka me ba wei, ma mafie me na me ba no no a, nka animguaseɛ a ɔde aso me wiase nyina obi ahu sɛdeɛ m'ano si teɛ yi, wiase nyina obi ahu yi, nka mɛma no aweawea ha ma obi ahu sɛ me, meyɛ baatan. Wohu sɛ mese yɛnkyerɛ akwadaa no kwan pa a ɔmfa so na ɔnyini wamfiri ho. Mom yɛnsuro yɛn mma, mom yɛnka nokorɛ nkyerɛ wɔn. Wode wo ba no akɔto sukuu, wasan anyem, ɔsɛ wobisa no, seesei a ɔteɛ no, bisa no sɛ, ɛnyɛ Bismarck na ɛyɛ hwan a? Ɔntumi mmisa no. Bi, bisa no, ɛyɛ hwan a? Mafia m'adwoa, ɛyɛ hwan a? Ɛnyɛ Bismarck no. Hyɛ me bɛrima korɔ. Me mmom deɛ, menim sɛ saa ne ba baako ne papa na ɔne no hyɛ Central Region no, ɛyɛ ɔno a. Nanso ɔde nkwadaa no mmienu nyinaa bae, difference wɔ mu. Ae, ɛyɛ ɔno a. Ɛbɛyɛ ɔno a, kyerɛ sɛ nkwadaa no bɔ so, na panyin no, wɔyɛ kɔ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 . Ɛyɛ ɔno a. Ɛna wei no yɛ tuntum. Nti ɛyɛ bɛɛma no a ɔdii kan ne no woeɛ na ne maame no sɛ ɔma no nware no no, wo nso ɔkae sɛ problems bebree yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. So wahunu? Na ada na meka sɛ maame yi adwuma wɔ ne ho. Wo ba no ɔkɔfa nyinsɛn baako aba wagye no, ɔsan kɔfa mmienu, adɛn nti na akwadaa no adwane? Na ɔda ɔda nsuo mu ɔda nsuo mu swimming pool ɔda mu na ɔda Wɔda mu ne ho. a yɛn abra wo sɛ Na sɛ ebi sɛ wo so broni. nim baabi a wo ba no wɔ. Onim. Onim. Onim baabi a ne ba no wɔ nti animguase wɔ Maame ɔsua. wama me ho adwiri me paa o. Ae, Ei. ae, ɔyɛ baatan bɔne. Adako, me se yɛn kan yɛ koraa wo kaa saa asɛm wei. Because Ah. sɛdeɛ ɔba yɛ n'ani wɔ sika so no. Me, me ka wo dan, me se kye wo ba no tena ase. Ma wo ba no tena ase, ɛmma wo ba no, barima ne no nkɔda. Na woyɛ w'adwene sɛ wobɛtwitwa mmarima no aba gyegye sika na wo ba ne ne nam na wo na wogye nkwadaa no. Ɛna wei wamfa sika amma hei, wamfa sika amma hei. Wohu sɛ me kaa yɛ, ɛna aba abɛda hɔ no. Ɛna abɛda hɔ no o. Ɛna aba abɛda hɔ no. Ae. Ah Ofori brɛm asɛm no ɛbɛsi wo so. Ɔbadwoa, deɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, eh, wopɛ sɛ wokɔ w'anim a, there are some character traits bi a ɛwɔ sɛ wowɔ mu. Nneɛma bi wɔ hɔ a, baako yɛ ahohyɛsoɔ. Nokorɛ. Sɛ wowɔ wiase na sɛ wonni ahohyɛsoɔ a, Ahwɛ yi a, wokɔ hɔ kɔ a, ɛbɛ, ɛde wo bɛba fam. Nnipa, nnipa atitire atitire, mpanimfoɔ mpanimfoɔ, ɛnam hyɛ a wɔantumi anhyɛ wɔn akɔnnɔ so nti, ɛde animguaseɛ ne nneɛma bebree ayɛ dɛ, ɛde abrɛ wɔn. Because tikyani no, ɛɛ, oh, ohun ne sɛ, ohun ne sɛ akwaraa ne akwaraa bɔne. Me, m'adwene, ohun ne sɛ akwaraa ne akwaraa bɔne, ɛna fa ne sɛ bi a ɔyɛ petere petere, ɔne mmarima bebree da. So because of that, let me take an advantage. Saa. Ɛna wohwɛ a bia sɛ sɛdeɛ ɔɔka no though mentumi nhu mu nokorɛ sɛ ɔyɛɛ baako pɛ, obi ntumi nhu nokorɛ wɔ mu. Oh ada akwadaa no gye tom sɛ ɛyɛ nokorɛ ɔne no daa baako pɛ. Nti ne baako pɛ no yɛ no ɛna abɛwie ne sin o. Ɛna more so no sɛ nka ɛyɛ adeɛ paa sɛ sɛ wɔn ka sɛ wɔn wɔn pushi pushi a nka by now nka sɛ no nka ɔwɔ jail because ɛyɛ defilement. Ɛyɛ nokorɛ. Aha asa that time no so adeɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo ɔmo but. Na ne wawo dada wo werɛ fi sɛ ne wawo baako. Na wo wawo dada no. No experience o. Ne wawo dada no. Ɔyɛ experience mother. Does not invalidate sɛ ɔnyɛ minor. Ɔyɛ minor. Ah that time no she still a minor. Ɔyɛ minor. Ɔno 15 years yeah. Nti no saa time no. Sɛ ɛna kura do ɔmo ahwehwɛ ahwehwɛ wɔ kura bebree. Nti saa time no nyinaa no ɔyɛ minor nti sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛkɔ ɔ ɔ Ɔyɛ sɛ mente me ho ase. Ɔpusu no anka teacher no ɔbɛda mu. Ɔy ka yɛ ka ɔbɛda mu. Yeah. Nti na megye di sɛ sɛ kaa no saa no animguasɛ ne fɛreɛ ne deɛ Ɛna ma ɔgye too ɛne mu. nsunsuansoɔ no na ɔsɛ okay mea but ɔno ankasa deɛ but adeɛ baako a yɛ yɛreka biom ne sɛ ɔbrɛ dwumadie a yɛredie yɛnni ne sɛ yɛde gu obi anim N'anim ase ase oo. anaasɛ yɛde yɛ obi bi bɔne bi. Tikyani ne ɔpapa, ɛnyɛ wɔn na wɔbaa ha sei. Ɛyɛ maame yi ne ne ba na ɛbaeɛ. Nso so ɛkɔ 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 tikyani no ɛfrɛ no a Na ne na akɔyɛ ne sei ne na papa yi akɔyɛ sei. nso ɔfrɛ ne papa yi last 2 weeks ɔsɛ last week me kotodwe sɛ gu fam. Ɛna na wokae ɛna mepɛ papa yi kyɛw sɛ Fa wo ba no bra. Fa wo ba no bra. Fa wo ba no bra. Mɛmɛtie Fa wo ba no bra. nsunsuanso a ɛwɔ mu. Fa wo ba no bra. Wɔn sɛ me me mepɛ kyɛw no hwɛ deɛ ɛkɔsie. Na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba mpo. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛba. Wode wo ba no Ɛkyɛw pa. retetɛ. Ɛde wo ba no resie. Wode wo ba no resie. Ne ba no Wode wo ntu ba no kwan resie. Ɔyɛ biara. papa nka n'anim So rente. ebia nka ɛnnɛ yi sɛ nka sɛ nka Bismarck wɔ ha nka Bismarck bɛtumi ama yɛn a series of events. Na no kɔ nim wobisa no biribi akɔ nkasa wayɛ din. Oh, but like sɛ ne de Atɔ no so. because as at that time na atɔ no so naturally na ɔsan yɛ nipa din din ɛna saa asɛm no asan yɛ den aba no nti na ayamhyehyɛ kakra wɔ but ɛnɛ deɛ bi anka ɔbɛyɛ relief anka ɔbɛtumi ayɛ relief ɔbɛtumi akyerɛ mu but I mean ɛwɔ sɛ woyɛ teacher ɛwɔ sɛ ɔyɛ careful. Obi a wakyerɛ adeɛ wɔ classroom biara no a mmaayewa. Nkurɔfoɔ maame no attitude no hu no sɛn? Maame no maame no attitude no deɛ one way or the other no ɛɛ sɛ yɛte ha yi paa deɛ ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛsɔre atia ne ba no. Me deɛ saa na mehu no. Oh anokora me ti adwoa me mmom me paa deɛ sɛ yɛte wɔn te ha yi paa deɛ sɛ paa sɛ ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛsɔre atia ne ba no sɛ Ɔbɛkasa ne ɛbɛyɛ ɛho sɛ ne den. bo afu ne ba no. Ɛnyɛ nipa Ɔnyɛ. nyinaa na ɛbɛyɛ saa because ɔbɛ he will she will put up a defence. Saa. Why not? Ɔbɛ puti defence sɛ atoro okay me ba na me ba ne akwadaa bɔne me a megye di sɛ me ba ne akwadaa bɔne but mede no bɛhyɛ wo nsa no mede no bɛhyɛ manka sɛ bɛ saa na ɔbɛyɛ aha ne deɛ ebi ɔkɔ fie a so ɔkɔ fie a na ɛbɛba but ɔkɔ fie a ɔnya no hwee maame deɛ bi ma me sa ka ho ne sɛ sɛ nka adeɛ paa sɛ sɛ girl ne papa yɛfrɛ no a yɛ sɛ sɛ Ɔno nso wotie wɔ nsɛm. ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔno ne nsɛm mpo deɛ ɛkyɛn kuro yi. Majo ɔbaajoa ade problem paa yɛhyia wɔ yɛn yɛn yɛ pɛn yi so ɛne Ghana ne wiase is about broken homes. Korɔ paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa o because pa ma maame ne papa no sɛbi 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 ɔmo nkɔ adwen kuro mu bɛnkuro mu na ɔmo atumi afa adwen afa akwadaa no ho. Nkwadaa no. Wei ka ne wei wei ɛwɔ ha ɛna wei so ase nti akwadaa no hu ne sɛ sɛbi sɛbi o ɔni hwɛfoɔ biara. Ɔni hwɛfoɔ. Ɛna ɛna ɔnam na ɔbɔ ne bra saa ɔbɔ ne bra saa akwadaa ɔnuyɛ nsi otutu akɔtena bɛrima so. Ɛwɔ central. Ɛwɔ bɛrima na ɔte hɔ no ɔpapa ɔpapa nim ho hwee ɔmaame nim ho hwee. Ɔmaame no deɛ ɔnim. Fine eko like meka sɛ ɔnim ho hwee a sɛ sɛbi o ɛɛ mpanyinfoɔ se ɛfɛn sɛ ɛɛ panyin due mate mante. Anaa anyɛ saa na ɛka no? Ɛɛ because bi a wo ne me ba na ɛte but ɛɛ wo na bɔɔ no amaneɛ mm. wo mmɔ no amaneɛ ma no hu sɛ sei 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 anaa ɛwɔ mu nti na ɔno akwadaa no na ɔde ne pɛ mm. akɔtena bɛrima so nti ɛnɛ wote hɔ sɛ biribi si a hwan na wofrɛ no anaasɛ hwan na wobɔ no amaneɛ ɛyɛ onua ketewa na deɛ ɛkɔ yɛfa sɛ ɛnyaa no no ɛyɛ gɛɛ ne nua ketewa Mmom na ɔne no di nkɔmmɔ. Nti no onua ketewa na ɛkyerɛ sɛ number wei na yɛ a na ɔne me yɛ dɛn ɛkasa. Wɔ so. So but ebiem no yɛka sɛ sɛ wo wowɔ ha na sɛ obi frɛ wo sɛ yɛka sɛ bi oh nkyerɛ fɛmfo anaa ɔbrafo sɛ ɔmpɛ sɛ ɔne wo kasa a sɛbe ebi kora mpo a na Ne yie yie mu a. ne yie mu a baabi sɛ ne baabi yɛ yie o because maame yi ne ne ba yi tii wɔ abaa sɛ sɛ ɔba bɛgu Bismarck anim ase but ɛnnɛ Abɛboa Bismarck no ankasa. Sika bebrebe a papa no nso so ne ne mass ka. Ah, yɛ adwuma. Ɔbɛyɛ deɛ. Ah, Hwɛ. ɔba no paper biara nkura no but wayɛ calculation no. Ɔse ne ba no first 3 months, first year no ɛyɛ month biara yɛ 300, 3 times 12 ɛyɛ 36, another 12 months nti 72. 72 but ɔsɛ first year no soso no ɛnam sɛ n'akora n'awo foforɔ nti ɔmo yɛ no 400 400 times 12 48 ɔmo yɛ no ɛkɔ akyire no time of blɛ gye ewu nsuo ɛna ɔsɛ la afe atwa mu ɛyɛ 2023 no koraa na na sɛ Bismarck ne yɛ sɛ no mabɔ ka kyɛ ade no ankasa no menim paa sɛ ade no yɛ mea ɛnyɛ me dea nti sika no a ɔde ma no no ogyaeɛ ɛno kora ogyaeɛ koraa no ɔde 2000 yɛ dɛn ɛbaeɛ ɛbaeɛ Ee, maame no ɔmo adidi paa o. Ayi nti ma ma maame no maame no adwuma wɔ ne ho. Adwuma ɔsɛ ade na mi kasa adwuma ɛnɛ so mɛsen aka bie. Ɔsɛ ati wa ne ɔkasa adwuma adwuma wɔ ne ho adwuma wɔ ne ho adwuma nso ɔyɛ saa na mi mɛtumi aka sɛ ɔna ma ne ma no kɔ wo no agyegye mɛɛma ne sika. Sika. Ei abusuafoɔ. Ɔbra hotline. Ɔbra hotline oo ɔbra hotline. Mesrɛ wo fa yɛn number no frɛ yɛn. Wei wo frɛ a ɛbɛsi yɛn ankasa so na yɛne wo akasa. Ae number no nie ɔbra hotline ɛnie 0532 0532 974 078 0532 974 078 Ɔbra yɛn hotline no ɛno no 0532 974 078 Na mekaa mo sɛ ɛsɛ Lali Makeup GH wɔn na ɔtwi m'anim wɔyɛɛ me makeup nnɛ. Hwɛ me makeup yi ɛnyɛ asɛm ketewa ɛyɛ Ethel Lali. Ɔsan nso yɛ salads, salado ɛwɔ Amɛkom round about no ara so twan. Enti no wopɛ salad na apɛ deliveries ne adeade wopɛ makeup frɛ Ethel Lali ɛyɛ 0247 990760 0247 990760. Me bridal bulb yi ne nwi yi ɛyɛ Sugar Beauty Bar. Sugar Beauty Bar, frɛ wɔnom 0553 118 834, 0553 118 834, Judea Clothing. Ɔpam adeɛ ankasa. Fabric bɛn na wowɔ? Nea wopɛ sɛ ɔpam biara, ɔbɛpam de ama wo. Ɔwɔ Anwoma so, Archies Junction. Number no yɛ 0544 772 775. 0544 772 775. Ɛyɛ Judiac Clothing. Sika oo sika, sika oo sika, kyɛ bi, wate aseɛ? Na di kɛkɛ. Kyɛ bi na di bi. Na di kɛkɛ. Ah, gɛ yɛ odi kaa yi na mete onya mɛdwene kaa no ho. Ah. Awurade Nyankopɔn. Deɛ obedi bi obedi deɛ Menka ɛso sɛ kyɛn 5 sɛ cedi anaa 10 cedi bi na otwaa yi o. Wadi kaa. Mo a monya akwanya a mohwɛ TV no, mohunu sɛdeɛ Suzuki munu dwan, brand new. Yɛ programs manager ɛna ɛhyia no Uncle Kuz. Kukuseku yee ɛnya sɛ ɔnso deɛ duru biribi sɛ yɛ ɔyɛ ma no yɛ fɛ. Wɔyɛ ma no yɛ akɔnɔ. Kukuseku. Nyame nhyira bɛrima nna. Na si twa bi ɛyɛ star 28 star. Star 28 star 281 na wabɔ hash. Star 281 na wabɔ hash ɛno ano no. Wa wa select session 2. Bohu sɛ ɛyi no nyinaa options no nyinaa aba select session 2 bohu sɛ Nhyira FM koraa wobɔɔ yɛ bohu sɛ Nhyira FM. Na ano me me yɛ me sɛ me ne mu yɛ yɛ bɔɔ me bɔɔ star 28 star star 281 hash. Mehwɛ sɛ Nhyira FM adom ho ahoan toatoa so me click Nhyira. Na dɛm kunkurom. Kunkurom. Na awokɔ sɛ mpɛ sɛ metwa sɛn. Sɛ metra metwa 5 cedis pɛ. Na mahwɛ adeɛ bi a na meti ayɛ ye. Wate aseɛ? Kwasi Boafo said the more you twas. The more you the more you dis. The more you twas. Sika o sika. Sika o sika o no adeɛ bi wɔ saa nneɛma a yɛtwa yi. Wonim sɛ nkurɔfo bi wɔ hɔ a lack wɔ wɔn ho. Lack paa awurade. Wo ne no bɛtwa obɛdi agya wo. Nti wote saa a mo saa na mo ntwa. Obi nso koraa wɔ hɔ a lack wɔ ne ho bɛɛ ɔnim. Enti bɔ star 281 hash star 281 hash o phone no so all networks na wa select session 2 no watwa fi 5 cedis kosi 100 cedis. Bɛ wotwa no kɛseɛ nso a wodi ne bafuu. Wodua no bafuu na watwa no bafuu. Saa na ɛteɛ na atumi aboa. Yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛne wɔnom akasa tɛw. Obi aba so a yɛnkɔ so. Hello. Hello. Mepakyɛ wo din ne baabi a akasa firi? Ah obiara bɛdidi sɛ hwe bɛnie kurom. Yɛda ase. Yoo mama yɛda ase awia yi ɛne dwuma pa a mo die. Maame sɛ me wɔfa Japan ɔwɔ baanko me tea no. Mama me nua baa no wagu ne ho anim ase yie papapapapa. Dabi ɔfrɛfoɔ bi ka ɔse yɛhwɛ nkorɔfoɔ ma ɛna ebi nso hwɛ yɛn mma. Wowɔ ba bɛɛma no akɔ akɔda baako wose ɛyɛ ɔnoa. Hwɛ a wahwɛ no bebrebe yi, ne nyinaa moanka mo ano anto mu o. Wei nka woka w'ano to mu a, sɛ ogu so a nka wɔhwɛ no o. So wahu? But me maame no, sika no otua a, ɛnyɛ yie. Papa no, baabi a ade no bɛkɔ biara, maame no tua sika no ɛnyɛ yie. Because ɔde too ɔba no anim no, ɛna aba no gyeeɛ. Ɛyɛ a wɔhwɛ no, wamfɔɔso o. Woa na agye akwadaa no sɛ ɔbɛhwɛ no. Ɛna wahwɛ no, wahwɛ no awie na akyire, wakɔda adwene ho sɛ akwadaa no nyɛ ɔba, na wakɔyɛ DNA. Na sɛ anyɛ wo a, sika no, wogye a ɛnyɛ yie nti maame, ntua. Yɛnkɔ ɔfoforɔ so. Sister Hello. Nkwa ne ba Sister Joa, Kwadwo ni. Ah papa, mpacho odi ne baabi akasa firi. Kwadwo ni ana? Kwadwo space a fumem. Kwadwo mi entie o. Otua yɛ yie paa ma ma Sister Joa. Eh memefe na wɔde gye ya na ɔhwɛ akwadaa saa memefe na na maame so sɛ otua. Papa na ɔka sɛ sisi a na masa ade mabɛ wo dɛm hɔ wosi mabɛ mabɛfa wo pɛn mama Sister Joa me nso memfa pɛn no. Deɛ nhwɛ nsɛ sɛ mɛtwa mo tete sɛ mɛkɔ kɔtɔ pɛn no abrɛ wo. But me nso mafa akyire bi a sɛ bi mafa akyire na ɛnyɛ me deɛ a na wasotwe no aba wɔ hɔ. Saa na bɔɔ no yɛe no o. Wo maame yi, wodi fɔ, wo so w'ano kyɛn kyɛn ɛɛ afɔtoprɛ. Nti anoɔden kwan no papa no gye sika no a ɛyɛ yie. Daze. So yɛda ase yɛnkɔ foforɔ so. Hello. Ah, mepakyɛw, w'apom te sɛn? Yɛ ho yɛ na wo nso ɛ? Ɔbɔadeɛ adaworoma, me ho ɔden. Obibini takyini, ɛserɛ so nam busa akɔkora ne kasa yi. Nyame nhyira wo paa na menkyia ɔbɔakyɛw ba Kofurom. Ɛ kakra a meka ne sɛ, papa no, sika no, maame no tua a ɛnyɛ yie. Sei nti ne sɛ, Tikyani a wokyerɛ adeɛ na mede me ba abɛr sɛ kyerɛ no adeɛ na wobu no ayaase gu mu. Wo ne no anna a, nyinsɛn no nka wonyie o. Seesei woaha akoraa no, woama no sukuu abɔ no. Wo koraa wosɛ nka ɛtwe wo tom. Saa tikyafoɔ no a mokyerɛ nkwadaa adeɛ a mote sukuu dan mu a Mo sɛ nkurɔfoɔ mma no, ɔsɛ nka ɛkyekye mo tum. Ɔsɛ ka mo kyiri tum a ɛna ne ni a ɔkyerɛ sɛ maame no ntua sika ma no. Maame no ba no a wo ne no kɔ daeɛ no, ɛyɛ dɛn na tikya ni mo mmara kyerɛ sɛ wokyerɛ akwadaa adeɛ a wonni ho kwan sɛ wo ne ne da. Wo ne akwadaa no akɔda. Wo lucky koraa ne sɛ nyinsɛn no anyɛ wo dea. Anka abɛto kakanka. Mesi akyerɛ ateasefoɔ nyinaa. Maame yi deɛ kɔ deɛ ɔbɛyɛ deɛ. Yɛnkɔ foforɔ so. Hello. Mema kura papa bi. Nka wo so sɛ bram. Ah, mmra ne ɛna adwuma pa nti mea me kuro hene anaasɛ adeɛ obi ɔsɛ ɛne fie adadeɛ fɔn a fakotwi bɛgye ɔkɔta pɔt ate ne nkyɛm sɛ ne odiifoɔ adwo dɛm ayɛ nkyɛm ba ne akɔ ne nkyɛn abɛdwafoɔ na ne pasɛ ne sɛ ɛde no ɛsɛ sɛ hɔ a wɔde hyɛ nkwanta so na ma na ɔmana akoma ntɔ nneɛma yi ase mpanimfoɔ mu bi sɛ wo a wobɔ nyinaa to baabi nti ɔn sɛ sɛ de mprɛ deɛ wadi nka wɔ baako a abɔfra yi anyɛ hwɛ sɛ nketewa de maame no atumi ahu sɛ deɛ nya ahyehyɛ deɛ sɛ nsɛ nkyɛ sɛ ɔsa tɔ no ɛsɛ akɔ ama tikya ne tikya yi na ayɛ adeɛ bɛkɔ mu na meka mekyerɛ sɛ dɔ nwummerɛ ho wokɔ mmaa yɛ mpoma akyi a ho ebi ne gye ho twɔn kra mea ho ɔn wobɛkɔ yɛ nipa na ɛhyɛ hɔ nti maame mɛsɛ sɛ ɔsɛ ɔde no ayɛ kɔ fie a ɔmpusu ne yie ɛda ase boa onim bɛrima sɛ ɔne no anyɛ ne maame nya nti mɛmɛkyerɛ papafoɔ no ɛdɔm no sɛdeɛ ɛnya saa noma no Yɛda ase pii. Yɛn nso yɛda ase. Ah, yɛnkɔ foforɔ so. Hello. Hello, Ɔbaadwoa. Papa, wo din ne baabi a akasa firi? Bahyɛ, yɛfrɛ me Rasugo, mekasa firi Kwada so. Yɛntie o. Mmom adwuma deɛ wobɔ bi papa. Da ase. Nyame nka mo ho. Da ase. Na me megyina soro a meyɛ adwuma but mentumi daba biara mɛtie o. Da ase. Cause w'asɛm deɛ ɛhu. Nyame nka mo ho. Dase paa. Na asɛm wei a aba yi deɛ ehu o. Nokwasɛm. Na mɛsrɛ sɛ wo deɛ ɛɛ maame no maame no sika no a ɔka sɛ ma ɔntua ɔntua no a ɔsɛ ɔntua no tikya no ne papa no wo deɛ ɔmfa nkyɛ no because asɛm na aba wɔn koraa nea aka no na wɔn wɔn wɔbɛbɔ ho ka papapapa ka deɛ wɔbɛbɔ bi ankasa because afei na koraa no bɛkɔ sukuu. Mɛsrɛ. Fɛ no kakora ɛba. Yɛda ase. Hello. Hello. Salaam alaikum. Alaikum salam. Ọba àjọ àmì wà ha o ama òkìkí apa. Papa. Ɛnyɛ nwanwa. Nwanwa. Awini Mohammed ni Buntuma pɔ ni abofra mi ti mpɛɛ. Ama yɛ tie o. Atɔ fɛ ya mekyia no paa ɛna ku yɛ dɔbɛrɛ ba bie ni. Ɛɛ ɔbaa adwoa. Papa. Yɛ na nsɛm ha o. Nokwasɛm. Ɛne sɛn? Mede me ba brɛ wo sɛ hwɛ no sukuu ma me. Enti papa no anyɛ asɛm bi anka sɛ ɔbɛpa papa maame no akyɛw. Wonim sɛ akwadaa no nyɛ wo dea. Woatena ase ama akwadaa no adi mfeɛ nnan. Wobɛtwa mmara sɛ wogye sika firi maame no hɔ. Ah, ɛno nti na yɛn na Ghana yɛde mmara sie no saa. Teacher no kura yɛsɛ nka ɛkyiri tum. Because ɔhu sɛ wamma. Ɔhu sɛ wanoa ntumi amba. Ɔbaeɛ nka yɛ paa. Ɛbɛtumi nam so koraa ma yɛyi no adi afiri adwuma mu. Ɔbɛba obi ba deɛ berɛ ɔsɛ tete akwadaa no yie nni kwan sɛ ɔtumi kɔfa akwadaa no. Adɛn? Ne yɛbɛka wei papa yi wɔntumi wode mmara hyɛ wo nsɛm sɛ wɔntua sika mma wo. Mesrɛ no ɔmpɛ asɛm bi nka. Maame no sɛ ɔnhwɛ ne ba no yie na ne ba no ɔdidi ne ho dodo. Mesrɛ no. Mesrɛ no paa. Na ɔbaatan deɛ woyɛ nkwadaa saa no a ɛbɛdu mmerɛ bi no wobɛkɔ agya no hɔ na akwadaa no ahunu ɔma no baabi. Mesrɛ wɔn ara ɔbaatanfoɔ mesrɛ mo Onyankopɔn ka mo ho a yɛ meyɛ adwuma. Ase Nyame nka wo nso wo ho. Abusua yɛntumi mfa ɔfrɛfoɔ biara biom yɛ brɛ no ayɛ be yɛde ɛnɛ dwumadie no nyinaa yɛde ɛbɛsi ha ɛyɛ afutuo o ɛno nti yɛ a yɛmfa afutusɛm no a ɛwɔ nkɔmmɔ no a yɛdie no mu Bere biara wɔn a wɔtaa hwɛ no deɛ, eh, naano obi frɛeɛ before Christmas no, obi frɛeɛ na ɔsɛ mama, matie wo program a na before sɛ mɛba abɛtie Nhyira FM ɔbrɛ dwumadie no, na kyerɛ sɛ bɛrima biara no ma, ma, medi n'akyi na wanye me. Mabrabɔ, mama mawo a obiara ne wɔ papa. Nkwadaa no nyinaa ni ɛ, kyerɛ sɛ wɔn abrabɔ ayɛ basaa. Nso mehyɛ sɛ sɛ metie mu program yi, m'ani ada hɔ. Te sɛ woyɛ ɔbaa, woyɛ barima, dwumadie bi sɛ woretie a na wama w'ani ada hɔ. Ebia equally wo nso woyɛ tikyani. Hwɛ wo ho yie, hyɛ w'akɔnnɔ so. Ɛno na Ofori kaeɛ no o. Hyɛ w'akɔnnɔ no so, firi sɛ woanni ahohyɛsoɔ no so a, ɛno na ɛbɛma woakɔbɔ nkwaseaka. Te sɛ tikyani, woahwɛ obi ba free, afei na papa w'ani abere sɛ wokɔgye sika. Woankɔto wo paa. Nka ɛkɔfaa wei bae. So wahu? Ɛna ama maame no anya kwan a ɔka bi kyerɛ tikyani no. Nti no, mmarima, momma yɛnhyɛ yɛn ho so. Na ɛbɛboa yɛn kwan bebree so. Ɛbɛma ɛka nketenkete nketenkete bi a anka ɛbɛba no, ne nyinaa no, ɛbɛfiri hɔ. Me din de Ɔbaa Dwoa. Ae, mekae mo sɛ Dwoa da yɛbɛsan ne mo ahyia dwumadie no so. Crew no nyinaa, yɛda mo nyinaa mo ase. Crew no, yɛ a na ɛhyɛ aseɛ firi soro, soro paa. Yɛ General Manager, Yɛwura Jimmy Kwasi Agla. Ae, Jimmy Vibes, nyɛ asɛm ketewa. Ɔtwerɛ asɛm baako to hɔ a, na ɛhome. Yɛ yɛka sɛ obi adwene mu dɔ a, yɛwura Jimmy, Nyame ɔnhyira papaapa. Na Okuku Seku, ae, Mister Benjamin Okran, yɛ yɛn programs manager, ɔno no, ɛnyɛ agorɔ. Dwumadie nyinaa, kyerɛ sɛ ɔtɛ yɛkyerɛ dendendendenden ansa na aba production team so. Yɛda MCR foɔ no nyinaa ase, mo din no dɔɔso. MCR, ɛnyɛ asɛm ketewa. Jeff, eh, Jeff wɔ ha, Jeff Boadu wɔ ha, Collins Colleague wɔ ha, Ei, ndin no dɔɔso, mahu sɛ obi so koraa te mu. Wɔn dɔɔso. Ansa na aba ei, Kwakye Godfred nso wɔ ha. Ɔtena afidie no afidie no akyi kama kama kama. Yɛba production team a, Stylish Ofori, ɛnyɛ asɛm ketewa. Asɛm biara ba a, ɛbɛsi no so na afei wato asɛm no. Wei nsɔ ha, wei nsɔ ha, wei nsɔ ha. Mama Esti nso na wasɔ fa, na wasɔ bankum. Yɛn nyinaa na yɛde kɔ. Na wokɔ aseɛ hɔ a, Ankɔbeahene wɔ hɔ. Ae, Nkɔbea Hene, Owura, Awurade Nyankopɔn. Ɛyɛ Nana Kwaku Dua. Edin no mebɔ a na emu odu. San sɛ yɛ hene, ne din kyerɛ sɛ nti mebɔ a Nana ti na yɛama Nana Nkɔbea Hene no. Ɔno nso taa akyire a kyerɛ sɛ nsɛm nyinaa ɔkurukyire, nkrataa gu nyinaa ɔno na type. Yɛda mo nyinaa mo ase, moka ho na adwuma no ɛso. Me din de Ɔbaa Dwadwoada, yɛbɛsan ne mo ahyia. Mekae mo sɛ sika o sika o no, code no ɛyɛ star 281 hash, star 281 hash. Wotwa a, ebia na wote ayɛ, woanni kaa no koro a, wobɛdi sika, 5 cedi ɛkɔsi 100 cedis. Section 2 wokɔ hɔ a, na woatwa no kama kama kama. Wowɔ asɛm bi na wopɛ sɛ wode ba a, yɛn hotline, ɔbra yɛn hotline no na mede ɛma wo kyɛw. Yɛn hotline no ɛyɛ 0 mm mm mm. Hotline no 0542 0542 ɔbra hotline no. 0532 0532 0532 97 97 40 40 78 78 0532 97 40 78 ɔbra yɛn hotline no ɛno no yɛda mo ase. Driver papa ne dwumadie, wo number one Akan radio station Nhyira 104.5 ɛna de brɛ wo. Agumi Kwawu Ɔmo Ase Asen no bi nie. Ghana ha.